Sɛ Akoma FM. Na meka kyerɛ mo sɛ budget no mu ɛwɔ mu sɛ yɛpɛ sika sika na yɛpɛ ɛde ahyɛkyerɛ ɔman no anaasɛ ɛde Akoma ama ɔman no 87.9. akɔ nkan, yɛde develop ɔman no. E-levy no sika no, yɛacalculate aka ho. Aka budget no biribiaa. Minister ɔde budget ba a, budget no ɛyɛ motion a ɔbɛmove wɔ parliament sɛ me move motion wei sɛ mede budget wei na ɛba na mo nso ma me wie na ɛdi mu mpɛnsɛmpɛnsɛmu a Akoma FM. Sɛ woto aba na wɔka sɛ woapene so a, na kyerɛ sɛ the in principle no wagye. Biribi a ɛwɔ mu biara na wagye atom. Budget no ankasa no, the budget statement and economic policy no a minister no bɛyɛ move motion no, yɛgye tom mu na kyerɛ sɛ yɛagye e-levy no in principle, yɛagye atom. Ɛna budget no yɛwieɛ no, sector sector, sɛ bi a asoɛyɛ wei, Ministry of Communication, Ministry of Finance, Ministry of Lands and Forestry, Energy, Education, Health, Akoma yɛsɛ FM. yɛ ma ɔmo sika. Appropriation bi sa. Sika no a yɛde ma wɔn, sector allocations no, so ho MMD, MMDAs no, ministries, department, agency no nyinaa, sɛ budget yɛ ma obiara sika Sika. sɛ afe no wei nafa kɔyɛ adwuma. Sika yɛde ma wɔn mo no, e-levy no sika no bi ɛka ho bi. Wow. A ɛno sectors no nyinaa no allocations na yɛsɛ e-levy sika ka ho, yɛto aba 87.9. wɔ sector biara, health, parliamentary affairs, parliament nankasa, judiciary ne nyinaa, yɛsɛ e-levy no sika ka ho, yɛatoto aba agye ne nyinaa. Akoma FM. Obi anka ho hwee. Yɛwieɛ no, ɛna sectors no ɛde yɛde kɔ baabi a de yɛde kɔ no, ɛne yɛsan bɛka bɔ mu a yɛfrɛ no appropriation no. Na appropriation no, woyɛ mmara de ta akyire, mmara no de yɛfrɛ no Appropriations Bill. Bill. Woyɛ mmara no de ta akyire sɛ aban sika wei ne yɛde ma wo sɛ afe mu no nyinaa kɔ spend, yɛama wo bi a up to yɛama wo 100 billion. Billion. You can spend up to 100 billion, wontumi spend 100 billion and 1. And Akoma Sɛ FM. 1 cedi no ɛbɛtɔ so a, ɔsɛ ɔba parliament na wabɛgye. Wobɛgye deɛ ɛda The so. sika a yɛde ma aban no, yɛma ceiling. This year it was about 120 billion. E-levy no sika ka ho. Yɛwie ne asan yɛ mmara de ata akyiri, ɛkɔɔ finance committee ansa na ɔmoyɛ ho nhyehyɛeɛ na ɔmode abrɛ parliament no nyinaa. Finance committee ɔmo kɔɛ no, ɔmo nyinaa gye tom. Aba parliament, ɔmo report no aba parliament. In fact, report no ba parliament a yɛbɛ debate koraa mpo no, Kwaku Kwarteng a ɔyɛ chairman of finance committee move motion sɛ yɛn accept appropriations no. Ato Forson na Forson. ɔyɛ opposition Akoma spokesperson on FM. finance, ɔsupport motion no. Ɔka kyerɛ yɛn sɛ appropriations no, biribiara nim, yɛbɔ ne biara nim, nti wɔn nyinaa gye atom. Nti sɛnea ɛbɛyɛ yɛbɛsave mmerɛ no, speaker ma obiara ɛnkasa ho, yɛnyi ntom. Oh, okay. Nti ne mesɔreɛ no, ɛnam sɛ deɛ finance committee naka no, wɔn sɛ yɛnyi ntom na biribiara ni ho deɛ a Ɛne yɛnyi sɛ ntom. speaker yɛnyi ntom, nti obiara nkasa ne yɛgye ade ne tom mu. E-levy ne sika wɔ mu, ɛna nti meka kyerɛ wɔn sɛ afei e-levy no a yɛde akɔhyɛ mu no, nam sɛ yɛ kɔtɔ foforɔ a waba nkwan mu nti no ɔho. Akoma Favorite station. Stay tuned. Watena se o, watena se aduana ba Kofi Asante anim. Bɛrima a wonsi nsuo mu ansa na waham kotopumpuni a woda yaya ma aboa dɛnkyɛm de wo ho santena kɔ po bunu mu popokyikyi a wofiri nsuo ase bɛka so ɔdɛnkyɛm awu a yɛnyi w'akyinnyie kankanka ntamanto kodua ba kankam a yɛnkari ne yɛhu mu duro. Wonyɛ bɛrima a wote tatatata na wode mmirika ɛkɔtɔ tata ne tete wo a wosi afiri tete bɛkoe a woagye wo din wɔ akɔnɔ. Kofi, sɛ wokɔ baabi a maade nkyi w'anim o, na bia no ɔnankane no bi da kwan mu anɔpa bosua gugu ne so ama. ama ne Akoma tirim ayɛ no FM. nyaa. Aduan adehyeɛ a woto gya, eti ketewa a ɛso daeɛ kɛseɛ, ɔdɔtɔ kɛseɛ a w'ase wɔ nwunu, abɔdwesɛ nana a yɛmfa mfimfim nhunahuna woɔ. Deɛ ɔmanfoɔ kukuruiɛ a woantumi no, wotumi kukuruiɛ. Nanso ɛbaa sɛ yɛrekukuru wo ankasa no, yɛantumi. Yɛno nti yɛde kuro yi mu nsɛm hyɛɛ w'ano sɛ ka kyerɛ yɛn. Ɛnnɛ, woaka ama akoma atɔ yam, na yɛse, deɛ ɔnim toɔ no, ɔno na yɛde no gyina tonono ano o. Yɛno nti ɛnnɛ, yɛde Ghana akoma nyinaa hyɛ wo nsa, Kofi. Kora no sɛ kosua, daadaa no sɛ abofra kumaa, na kusa no sɛ bɔɔdeɛ a yɛde ato gya so. Sɛ Ghana akoma bɔ a, wo nti yɛbɛte. Woatena ase adi a me yɛnte deɛ ɛrekɔ so wɔ Ghana akoma mu. Kofi, kasa, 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 Akoma kasa. FM. Freedom is coming tomorrow anɔpa yi ama mo nyinaa kyɛ mo akɔ aba ha yɛ akoma 87.9 FM Ghana nyinaa ho te sɛn nyame adom obiara ho yɛ meme ho yɛ megyere sɛ wo nso ho yɛ wei ɛyɛ number one Akan radio station in the Asante region and beyond wei ɛyɛ weekend political show a yɛdwendwen ɛfiri adwuada bɛsi ɛnɛ memeda yɛsom na yɛahwɛ ɔman Ghana baabi a yɛde ɔman yi ɛrekɔ. Ɛna anɔpɛ bɔ mmɔden na afo afidie no ɛto a yɛnya adagye na yɛni nkɔmmɔ, yɛbɛnya mmerɛ na afei yɛahwɛ all the issues. Ɛnɛ in the studio will be Abbas Nuruddin, the NDC Regional Communications Director. Ɔno ofia Kwasi uh, Adɛ Odike, ɔno ankasa nso bɛfia UPP founder and leader. And of course, me ankasa me nua ɛyɛ the municipal chief executive ɛde ma soa me abatoɔ mfasua so eh, Maxwell Fosu Boakye ɛna ɔpɛ mpanimfoɔ yi ɛne ɛne wɔn ɛbɛdi nkɔmmɔ na na wɔtwe all issues asi a lot of issues asi ɔno wɔn nso dwumadie yɛbɛto ɛbo ase ne yɛ interrogate na yɛbisa the most relevant questions na some of them na yɛ mystery some of them na yɛ painful some of them na ɛnwanwa yɛbɛto ɛbo ase ne yɛahwɛ na yɛbisa sɛ ɛdeɛ pɔtee ɛna yɛbɛtumi ayɛ a ɔman Ghana ɛbɛfa ne ntoma pɛ afira. One of the major issues yɛne Owura Kyei Mensah Bio nso ɛdi nkɔmmɔ exclusively ɛwɔ fie a wɔde nsɛm ahodoɔ ɛto dwa. In fact, Suame interchange wɔde to dwa sɛ ɛyɛ adeɛ a the starting date a ne yɛhwɛ anim March, yɛhwɛ anim last year, yɛhwɛ anim no For now possibly ɛyɛ adeɛ a wɔn deɛ wɔredwen somewhere the month of September ansa na Suame interchange ɛtumi nso akɔ so. Other interchanges na ɛwɔ Asante mantam a yɛhwɛ anim no the likelihood sɛ ɛbɛba so no ɛnyɛ adeɛ a ɛyɛ possible but mmom the focus ɛyɛ Suame interchange. Ɛna anɔpɛ yɛbɛnya mmerɛ na yɛbisa ho asɛm saa nso ɛne yɛbɛkɔ akɔ akɔhwɛ the e-levy has kick-started for the first time in the history of the republic since 18 years now. Inflation are clocking over 23%, the biggest ever since 18 years, more than a decade. Adeɛ wei ɛde pressure ɛde aba Ghana for so neutrality allowance. Akuma FM. Aban government drops neutrality allowance, set up committee to consider closer demand. Ɛberɛ a CLOSSAG acall off the strike na ɛna ɛna Ghanafoɔ bi ebisa sɛ what went into the acceptance of the neutrality allowance ansa koraa na aban agye atum sɛ Ɔgye ato mu. These and many other issues ɛna nɔpɛ yi yɛbɛnya mmerɛ ne yɛapankye ne ayɛ interrogations nso ɛde aba. Sɛ fɛn no ajoin me on Facebook page a, wobɛtumi akɔ yɛn Facebook page ɛwɔ Akoma 87.9 FM. Wokɔ a, share the video, like page no, na fa comment ɛtoɔ na wayɛ part of the discussion. Production team led by Nana Asenso Mensa, ɔno na ɛhwɛ sɛ we put the show together na biribiaa wote fie no yɛkuku ne kama na yɛde abrɛ wo. Obibini Akwahene, of course, is a very, very, very wonderful rasta man with brains. Ewia ɛnɛ exactly nundu ɛbɔ pɛpɛɛpɛ a kòsi prɛmtobrɛ na ɔbɛtena ase na ɔno nso deɛ bi nsoroma ɛde aba. He is part of the production team a ɔhwɛ baabi akɔ so. The Walker Man on Facebook page, ɛnɛ baabi a ofie, baabi a on your phone no so, YouTube, baabi a pɛ sɛ wohwɛ bia no, ɔde yɛbɛduru hɔ na yɛnya mmerɛ. We be live on Onua TV, live on Onua TV. Nti na nɔpɛ baabi a wɔ bia no, bɔbɔden na wayɛ part of the discussion. Adeɛ baako pɛ ɛna mepɛ sɛ meka sɛ woba a, you share na wa like page na afei wode wo comment ɛde atoɔ. Na wɔtwe the adwadifoɔ a ɛwɔ Kejetia ɛyɛ nsɛntwerɛfoɔ nhyia mu, wɔn asɛm ɛyɛ baako pɛ. Wɔn se the leaders ɛwɔ cent ɛɛ new Kejetia Market no, ɛyɛ adeɛ a wɔn board no ɛmmoa wɔn. Ɛno nti wɔn ɛrehwɛ sɛ mpanimfoɔ bɛsesa wɔn anaasɛ they will dissolve the board and even the management na wɔn atumi aboa apɛ wɔn a ɛyɛ competent enough. But the question obi abisa ne sɛ, deɛ na esi board take policy decisions that are implemented, the policy the operational leaders a wɔn ɛhwɛ? Nti ɛdeɛ na adwadifoɔ no pɔte ehia wɔn nso no, wɔn ni problem. These are many other questions a dodoɔ no ebisa. Yɛbɛnya mmerɛ na afei yɛtumi ahwɛ. In the discussion, ɛne sɛ Kyei Mensah Bonsu yɛ yɛwɔ se wohwɛ Kofi Job ɛne ɛyi contractors ahodoɔ a ɛwɔ kurom a dodoɔ no a wɔn ade wɔn sika ɛna ɛyɛ project, na project dodoɔ no a wɔn de wɔn sika yɛ nyinaa no, aban mpo enya ntua wɔn ka, but they are still committing to do it. In the nutshell, nkɔmɔ dodoɔ a yɛdie nyinaa ne sɛ ɛnyɛ adeɛ a sika wɔ hɔ a yɛde ɛma most of the contractors a wɔn Akoma FM. Ɛna yɛbɛnya mmerɛ na yɛ address the president ɛwɔ the press freedom ɛwɔ ɔman Ghana mu. Ɛtɛfoɔ, wohwɛ ɔman Ghana, wɔka bɛma me the Press Freedom Index. In that, yɛma chronological analysis since 2012 berɛ a na Ghana yɛwɔ akyire, na from 2013 yɛbaeɛ, first time in the history of the republic, 2018, under the second year of the first term of Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, yɛtumi baeɛ no, yɛba bɛtɔ yɛbɛdi first in Africa. Na woba bibima mu a, were somewhere around 10th. Wiase nyinaa, ɔman a sɛtwerɛfoɔ tumi ka wɔn ano ɔbo so asɛm wabrɛ, obiara nyɛ wɔn hwee, nya mmerɛ kasa wabrɛ, biribiara tumi kɔ so ɛwɔ mu. Then 4 years down the lane, we have Nana Addo Dankwa Akufo-Addo dropping drastically from that position to somewhere 60 ɛwɔ abibime mu ɛ ɛwiase nyinaa a Ghanafoɔ sɛ Nana ɛdeɛ na asi nana ɔpɛ on. Mr President, yɛbɛto yɛbo ase na yɛbisa all the questions, the relevant questions, na yɛ interrogating. Mepakyɛw, we are aware sɛ this issue of ɛyɛ e-levy baayɛ de sikatua ne deɛ ɛkɔ so nyinaa no, wo ankasa wayɛ affected na woyɛ affected na e-levy impact bɛn ɛna ɛde ɛba? Chairman Sabo sɛ Ghanafoɔ ɛnyɛ convince na ɔnyɛ aware sɛ nei e-levy no bɛboa ɛma sika a yɛpɛ no nyinaa no, yɛn nsa tumi aka na yɛtumi agya. Now yɛntie Owura Chairman Sabo nso, very quick one. Ɛberɛ a ɔstate sɛ Asanteman Boankra Inland Port, ɔno mmom deɛ, from where he said the reality, ɛnya adeɛ a inland port no yɛbɛtumi anya one deɛ ntira yɛni railway biara ɛwɔ Asanteman mu. Yɛn railway lines ahodoɔ ɛwɔ kurom nyinaa yɛsisi dan. Akoma FM. But sɛ inland port no bɛtumi aboa na make any different a, agye sɛ yɛkɔ na all railway lines ne nyinaa no yɛtumi reposition ansa na aboa ɛma saa project yi no ɛtumi nso aba so. And that is exactly the question a yɛbisa. Nti na aban no nim sɛ all this while yɛntumi ɛnyɛ saa project yi, ɛne yɛbɛyɛ short cutting fa Otumfoɔ ne mpanimfoɔ atwitwa wuro pepia nkoma kɔtena hɔ a yɛbɔ wɔ se akyi gyama kɛkɛ ɛsɔre firi hɔ. Nana, yɛntie Kyei Mensah Bonsu, very quick one. Boankra, the in principle no Inland port no Akoma ɛho FM. asɛm nokorɛ ɛka no kakra. I see. Na meka saa ne sɛ there's no inland port a bɛtumi operate and operate efficiently without being serviced by a rail system. Rail system. Wate aseɛ? Sɛ ɛno nti na yɛyɛ short cutting wɔ cars. Wonkɔyɛ rail system. Right, abusuafoɔ, nti ɛna no pɛ yi yɛbɛnya mmerɛ no, afei yɛ address the president ɛwɔ yɛn press freedom ɛwɔ ɔman Ghana mu. Ɛdeɛn na over the years Ghana aban atumi ayɛ, Nana Addo Dankwa Akufo Addo ayɛ ɛde abɔ yɛn nsɛntwerɛfoɔ ɛwɔ ɔman mu ɛho ɛbra? Yɛnkɔ, Mr President, address to the president ɛwɔ ɔman Ghana mu. Na all that a yɛbisa sɛ wo Akoma wankasa FM. baabi a woteɛ, do you see sɛ Nana Addo Dankwa Akufo Addo atumi achampion the freedom of the media, sɛ obi atumi ka n'asɛm wɔ abere a ɛbɛwi aseɛ no, obi amfa akoma ɛnsɛn kɔm? Why is Ahmed Suale, wɔn a okun no, Ghanafoɔ dodoɔ no abisa for more than 20 cases of assault ɛwɔ nsɛntwerɛfoɔ under Nana Addo Dankwa Akufo Addo, directly and indirectly? Yɛnkɔ ne yɛnkonko ti address to the president. A biggest opportunity a etu saa moment yi a na me ho mmoa asɔre na ɛnɛ, wo a wohwɛ me on TV, wo a wohwɛ me on Facebook page, wotie me wɔ kaa mu, baabi a wowɔ biara, ɛberɛ du sɛ address the President of the Republic of Ghana. Mr Pre, why are we always addressing the president? Yɛbɛ address the president efi sɛ Ghanafoɔ na ɛde yɛn sika ɛde ama no I ask you to a yɛtua ne ka a wɔno ara na agye atom sɛ ɔbɛba abɛdi ɔman Ghana so na ɔde ɔman Ghana akɔ baabi papa. Not spectate. Nti sɛ nneɛma bi nkɔ yi a, sɛ ɛyɛ wɔno na ayɛ nyɛ ɔno na ayɛ, yɛtwe n'adwene de gyina so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔbɛhu sɛ Akoma ɛberɛ du FM. sɛ ɔbɛsɔre na wakentene ne ho as a president. Ɛna nɔpɛ yi, last week ɛna ɛbɛtɔ odwa sɛ an index aba abɛdu a index na ɛbaeɛ no, ɔman Ghana press freedom yɛate afiri baabi a ne yɛda ɛma kyɛ sɛ from 30 akɔ akɔtɔ so 60 a Ghana yɛweawea yɛn nan ɛpempem fam, all because yɛn ho keka ne nneɛma ahodoɔ a atwa se yɛyɛ asɔman ɛnyɛ adeɛ a ɛresɔ ani. Na ɛna nɔpɛ yi yɛbɛto ɛbo ase na yɛbisa Nana Addo Dankwa Akufo Addo, the President of the Republic of Ghana, ɛdeɛ nti ɛde aba abɛduru ha I ask you to be and citizens, why have we gotten to this point? Not spectators. Agyefo, moma yɛhwɛ adeɛ saa press Akoma ɛyɛ FM. freedom index a yɛyɛ ɛne nea yɛka ho asɛm nyinaa, ɛnyɛ nnɛ. Yɛnwe yɛn maame ne wɔn start ɛfiri way back 2013, but ansa na wofa Ghana yɛ constitution na moma me constitution, fa constitution ma me. This is the Constitution of the Republic of Ghana. Mo a mohwɛ bi on Facebook page, wote kaa mu tee bi a wodeɛ wontumi hu, but Ghana constitution yi nie. I ask you to be citizens, Constitution no, article 162, not spectators. Article 162 of the 1992 Constitution, wobie ɛkɔ the chapter 12 a Ghana constitution yɛ ana the chapters ɛnhyɛ da nyɛ relevant for us, but articles, article 162 of the 1992 Constitution, saa constitution na ɛde ɔmampanin Nana Addo Akufo Addo tumi a wɔde di man so a yɛde ne si akonnwa so. 1621 ɔse ɔman Ghana, sɛ woyɛ nsɛntwerɛni anaasɛ woyɛ obi a wobɔ yɛ dawubɔni a, akwanya wɔ hɔ de ma wo a wode yɛ w'adwuma a obiara ni kwan sɛ wonam mmara kwan so de yɛ w'adwuma a yɛsɔre tia wɔ. Na biribi biara a ɛsi kwan a wobɛyɛ w'adwuma a ɛbɛma wasi wo kwan no, ɔman Ghana mmara etia sɛ woba bɛkasa. Kofi Asante masɔre anɔpa yi na nka aban afrɛ mi, "Kofi, asɛm a wokɔka no di kan fa bra, ka wei mɛnka wei." Ghana aban constitution no etia. Na yɛmfa nto dwa sɛ Nana Addo Dankwa Akufo Addo ɛyɛ president a under ne watch as Attorney General under Nana ɔmampanin dada John Agyekum Kufuor, wɔn mo boayɛ ɛma criminal libel law yɛyi firi hɔ, yɛ repeal yɛ criminal libel ne sɛ medi akohene atɛm a, akohene anaasɛ meka biribi fa akohene ho na sɛ tia no a, Ghana mmerɛ mu no, akohene no ankasa de twa so osiw me, ɛnyɛ aban. ɛna anaasɛ Ghana aban ɛna sɔre sɛ ma ma mayɛ bɔne. Na saa criminal libel law yi, Nana Addo Dankwa Akufo-Addo under the presidency of John eh, eh, Agyekum Kufuor ɛtumi yi firi hɔ. Ghanafoɔ nyinaa ne watch abɛn a ɔstartee yɛ Right to Information Bill yi da hɔ a ɛnɛ aba abɛyɛ act a Ghana nyinaa bɔ yɛn nsam de ama Nana Addo. Nana Addo Dankwa Akufo Addo deɛ na asie a under your watch a woatwɔke the better success ɛbɛ wɔ bi a wadefend the freedom and justice, upholding the constitution of the republic a atiefoɔ, this is on Facebook page. Now yɛnkɔ back to the ranking. Eh, Walker, zoom ranking no ma me. Ghana World Press Freedom, the best record ever in the history of the republic, 2013 Ghana enya more than 80 89%. Kyɛ sɛ yɛbɔ yɛn ho mmɔden paa, and that was under Asomdwoe the late Professor John Evans Atta Mills. Na ranking Africa ne yɛtɔ so 7. Wopɛ baabi a kabema mi nka bi, nsɛntwerɛfoɔ tumi kasa ka wɔn bo so asɛm wɔ abere a obiara nyɛ wɔn hwee a, wokɔ wiase nso a, ne yɛtɔ so 41. Now 2014, 2014 yɛba bɛdii third, ɛyi ne yɛtɔ so 30. 2014 third, yɛ maintaini. 2015 yɛba second. Na kyɛ sɛ wofa bibima mu nyinaa, baabi a yɛma kwan mu obiara ka ne bo so asɛm, mesɛ mo 70 no was 2012, 70 no was 2012. 2013 yɛba third, third, second, second, second. 2018 abusuafoɔ, first, second, third nyinaa yɛ abibiman asɛm na meka yi a ewiase nyinaa. In the year 2014 yɛba bɛtɔ so 22. 2016 yɛba bɛtɔ so 26. Kyɛ sɛ wiase wopɛ ɔman a sɛntwerɛni ka n'asɛm a obiara nyɛ ne hwee a, kyɛ sɛ yɛhuru yɛbɔ yɛn nsɛm ayɛ saa. In the year 2019, in fact, Nana Addo first time a wɔbaeɛ, yɛba bɛtɔɔ so second ɛwɔ abibiman mu, ɛma ewiase nyinaa nso yɛba bɛtɔɔ so 26 a ewiase nyinaa ani gyeeɛ a ne yɛbɔ Nana Addo Dankwa Akufo Addo aba sɛ a Nana wayɛ adeɛ, afei na waba saa na Nana de atɛ. Akoma FM. Nana wo second year a Nana bɛtɔ so 2018, wɔka zoom ma me na mehwɛ. I just want to see. In 2018 Nana Addo Dankwa Akufo Addo bɛyɛ the first president a ɔpresiding over country a sɛ wopɛ nsɛntwerɛfoɔ freedom a, ɛy abibima mu nyinaa Ghana na ɛdii kan a kyɛ sɛ wokɔ wiase nyinaa yɛkɔtɔɔ so ɛyɛ 2010. Ɛdeɛ na esi yɛtie Nana Addo Dankwa Akufo Addo 2018 ɛbra May 3rd, ɛbra na wɔkasa afa ɛ ɛ ɛ yɛkɔɔ yɛn anim sɛ yɛdii first no, yɛdii first no na ɛ oman ɔkasa ɛ ɛwɔ nsɛntwerɛfo world press freedom. Yɛntie deɛ Nana Addo kan. Its constitution has enabled us to establish our state on sound democratic principles, grounded on the separation of powers. Though the Constitution of the Fourth Republic guarantees freedom of expression, including freedom of the press and other media, as a fundamental human right, and makes elaborate provisions to protect the freedom and independence of the media, the existing laws, which were continued in force by the same constitution, contain colonial laws on our statute books that were manifestly anti-libertarian and repressive of free speech. That is why, as Attorney General, under the government of the great Ghanaian statesman, His Excellency John Agyekum Kufuor, the second President of the Fourth Republic, I led the process in Parliament for the repeal of the criminal libel law. The repeal, when it occurred on 27 July 2001, was a very happy day for me, representing one of the high points of my public career. Akoma FM. Akoma FM. Nana Addo Dankwa Akufo Addo in the second term, mebatɔ tiɛ ni o, second year ɛwɔ so ɔbɛdi Ghana mampanin, ɔbɛyɛ the best. Yɛ ranking sɛ Ghana yɛpɛ ɔman a sɛ wopɛ sɛ woka ho adwene sɛ nsɛntwerɛni a, in fact, Ghana na ɛdi kan. Ɛna no ɔhoahoa ne ho yi a kyɛ sɛ Ghana nyinaa yɛbɔ Nana Addo Dankwa Akufo Addo aba so. Afei the year 2020, 2019 ne yɛfiri third aba aba 2018 yɛbaa 2019 yɛfiri first ne yɛaba third na 2020 yɛsan kɔ back to second, 2021 ne yɛakɔ third, abibiman ne yɛaba abɛtɔ so 30 ɛwɔ wiase. Ɛna me ne wo kasa, the year 2022, under the watch of Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, Addo do the do, Addo show boy, Addo criminal libel law, Addo right to information, Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, for the first time in the history of the Republic of Ghana, yɛate afiri from first abɛdu 10th position a wokɔ wiase a yɛate afiri 30 akɔ akɔdu 60. This is the worst ever in the history of the Republic of Ghana, and Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ɛkɔ in the record, the Guinness Book of Ghana, say he has been the worst president a wo under your watch waba bɛyɛ worst ɛwɔ press freedom. Ɛdeɛ na esi yɛbɔ waba so, wodi first, Ghana nyinaa bɔ yɛn nsɛm ɛde ma wo, Nana Addo Dankwa Akufo-Addo. Ɛnɛ I will tell you why a baabi a wofiri yɛ no, ɛdeɛ nti ɛde waba bɛdu baabi a ɛduru yi. Ɛkyɛfoɔ obi a wotie nɛ, we will recount an issues na Peter Lanchene Toobo, ɔno yɛ Wa West Member of Parliament. Yɛntie. One thing we have to take note of is the fact that a journalist is seen as a representative of the people, is a mouthpiece of the people. The police can arrest 20 people. When you go and arrest one journalist, it's like the whole Ghana is in trouble. The police can investigate 20 murders. When one single journalist is murdered, it is seen to be an attack on press freedom. So if you find one single case involving a journalist that has gone cold, joining the class of cold cases, it is quite worrying because it seems the understanding of many of the local people, including my people in Wa, when you talk about democracy, they will tell you it means yele kan yele. Yele kan yele in Wale simply means kabimami kabi in Twi. When you're talking about a democracy that is promoting kabimami kabi, it is virtually about the freedom to say what you want to say, the freedom to express yourself. So if that freedom is being affected in a way, curtailed in a way, I'm sure that everybody begins to realize it has a negative consequence on our democracy. So looking at what has transpired in the past one year, I wasn't surprised. What shocked me most was the deep drop from 30th position to 60th position. That is huge and it's quite scary for me. Abusuafoɔ, GJ foɔ wɔn mo president, Owura Alfred Monney, na ɔno nso kasae. Yɛntie Alfred Monney, yɛntie deɛ ɔno nso kae. Used to be 23rd to 27th, 27th to 30th, and now to 60th position. It's incredible. So as we speak, we are finding it difficult to reconcile ourselves to the reports of Journalists Without Borders. I ask you to be citizen, citizen, not spectator. Abusuafoɔ, Ghana Radio Eye deɛ ɔde baeɛ, Dr Rɔkobi, ɛna wɔyɛ strong NPP. Obisa Nana Addo Dankwa Akufo Addo asɛm wei. Yɛntie Dr Rɔkobi. The most dangerous thing you can do is to say, is to sort of stick your head up in the sand and say, "Oh, what outsiders are saying is not true." Government speakers should know that they are not communicating to us in the days when there were no plural media and there was no alternative, and that everything that they say is just maybe a comfort to themselves. Abusuafoɔ, afei Ghanafoɔ mu bisa, in 2012 Ghana na na yɛ worst in the ranking a na abibirema mu nyinaa yɛ nana yɛmmɔ yɛn ho mmɔden ne yɛ na yɛboa yaa. Nana Addo time wobɛtɔkɔ record ever a under your watch, 2018 yɛba bɛyɛ first ɛwɔ Africa mmarima bi aka mmam ka bi wɔ a sɛntwerɛfoɔ obiara tumi kasa. Ɛdeɛ na si yi a yɛaba bɛdu baabi yɛaduru yi. Afei montie me, wohwɛ on Facebook page a yɛnkɔ in 2017, Nana Addo Dankwa Akufo Addo baeɛ, adeɛ a ɛdi kan si yɛ Ghana Web journalist, NPP party office. Ɛna wɔn kɔ bo saa nsɛnkyerɛni, yɛbɔ no susoo. Ɛberɛ a wɔyɛ n'adwuma kɔɔ ɔfis hɔ, yɛde nnua gugu hɔ. Aberanteɛ na ne din de Ebenezer Aka. Ghana Web. Yɛbɔ aberanteɛ no journalist no susoo wɔ NPP office. Mohwɛ, this is the video. Now watch it. Yɛbo ne sɛ kejeti amanikuramfoɔ ɛwɔ NPP party office. Several people kɔmɛntee na anka yɛtwɛn sɛ Nana Addo Dankwa Akufo-Addo will come out and condemn anaasɛ ne mpanimfoɔ bi koraa will come out and condemn. Nobody did that. Saa cameraman a ɔgyina ha yi, ɔyɛ multimedia cameraman, one of them, ɔne Ghana Web. Yɛhwe wɔn mu fimfram a obiara ntumi anka hwee. Ɛma party supporters di atɛm wɔ kurom ha. Atiefoɔ, Hajia Fati on May 4th 2018, May 4th 2018, Hajia Fati ɔno ankasa maame kɛse a wokɔ NPP party headquarters a wɔte hɔ kyɛ sɛ obiara bɛka bi akyerɛ no. Accra base ɛyɛ Adom FM nsɛntwerɛni abaayaa fɛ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  ɔno nso Hajia Fati ɛsɔɔ ne mu paapaa n'asom dii n'atɛm pamoo no firi wɔn hɔ. Ne nyinaa ne sɛ wakɔka NPP asɛm ɛberɛ a na NPP constituency members efiri Alambele aba party office a wɔn ɛ protest. Abusuafoɔ maame yɛtie tɛbɔ hɔ papa ɛyi sɛkyiwa wɔwie yɛ papa na so ga asɛm yi bɛyɛ asɛm kɛseɛ Ghanafoɔ kan ya afei deɛ Hajia Fati ba abɔ Fati ba abɔnten a ɔsɛ ɛne ɔpakyɛw case yi kɔ court ɛma yɛ yɛ ruli tia NPP Hajia Fati. Pamukyɛw, yɛfrɛ me Hajia Fati. Megyina party mpanyimfoɔ anim, megyina Sammy Banku anim, mepa sɛnkyerɛwfoɔ nyinaa kyɛw. Mentumi nyɛ saa. Ɛyɛ mistake. Mesrɛ mo, momfa nkyɛ me. Me kotodwe wɔ fam. Me ba no so. I'm here today to appeal to all press men. I'm on my knees begging you people. I don't have any grudge with any pressman. But what came, it was a mistake. So please, you people should forgive me. I'm on my knees. Please forgive me. Asɛm wɔ yɛ nya panin biara a ɔba abɔnten bɛ kɔndɛm mo yɛ. Maame wɔsi na ɔkaa sɛ abaayɛ no koraa tɔn gyeene ɛna ɔba office wɔ bi and I remember at the time ana Sami Crab yɛ bu wɔn wɔn party mu ɔkɔ fa forms a yɛ pam wɔn no ɛna Hajia Fati yɛ saa asɛm wei. Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, you watched all these things. Ansi hɔ o, July 2018 ɛyi sɛkyiwa deɛ si May 4th July na kyɛ sɛ didi so ɛyi Lateef Idrisu journalist multimedia a aberanteɛ sisi amere kasa yi onie Lateef Idrisu kɔn nie bobɔ no wɔ ɛyi ɛ ɛ ɛ ɛ ɛ in front of criminal investigation department police headquarters ɛwɔ Nkran a kyɛ sɛ ɔkɔ protest National Democratic Congress ɛberɛ a na wɔn ɛyɛ wɔn de wɔn ɛ ɛ koko anyidoho akɔtum ɛna aberanteɛ yi kɔ akɔyɛ coverage yɛbɔ no ama ne kɔn nyinaa kyɛ sɛ na abu a wɔntumi ehu nea ɔyɛ ne ho na yɛka deɛ ɛbɛyɛ yie oh ɛna polisifoɔ na journalistfoɔ ɛna under the watch of Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, we had all these incidents at the time as our story wei ɛkɔ so. We had a narration. Yɛtie. I got to the CID headquarters at around 6:50 p.m. and I was getting ready to do live on Joy News Prime with this camera technician Joel. So I called him and he told me he was on the second floor of the CID main building. So I walked inside. So I was going there, then I said, "No, let me just do some inquiry." Officer who was standing in front of one of the crowd control vehicles. Abusuafoɔ, sɛ wohwɛ yɛn ɛwɔ Akoma 87.9 FM yɛ Facebook page a, share video no na like page. Ɛnɛ address no nyinaa is to draw the president Nana Addo Dankwa Akufo-Addo adwene si so why a ɔde honam honhom kronkron firi aseɛ na Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ewie ɛwɔ honam mu. Why is he failing? Yɛ sɛ bi a na wɔn nim, ebi a na wɔn nkae a yɛkae Nana Addo Dankwa Akufo Addo baabi a deɛ nti a yɛaba abɛdu baabi a yɛadu yi. Abusuafoɔ, saa ntɔkwa wei ne nneɛma wei nyinaa kɔ so the worst of deɛ ɛsii yɛ a ɛhu ɛbɛma Ghana ɛbɛsi nnɛ every journalist is asking sɛ deɛ nti ɛne yɛabɛdu baabi a yɛadu yi. Anaasɛ ne meyɛ anaa sɛdeɛ expose by the biggest ever I ask you to be on citizens. 16th of January 2019 aberanteɛ ne din de Ahmed Hussein Suale, Ghanaian investigative journalist a kyɛ sɛ BBC no mu nyinaa aberanteɛ bɔ adwuma kikikiki. Owura Kennedy Akompreko Agyapong after Anas expose de ne tena radio so ɛn na ɔne no na di wɔn mu nie de ne picture to hɔ mo mo no mo nku no. Kennedy Agyapong is not the mere person in the NPP NPP amanyɔkuo no mu. Ghana ni biara yɛnya panin biara wɔ kurom ha I ask ɔbɛsɔre you ka to be sɛ citizens. ah Ken deɛ woka no nyɛ yɛnti Not Kennedy Agyapong spectators. Citizens. Not Boy a wɔyɛ very dangerous ɔte m'anim ha yi a wohyia baabi a mopaapaa no so ɔba yɛ premises a deɛ mese me mo mu no deɛ ɛbɛba bia me tua you are a bad saa Ahmed no monhwɛ wɔn pictures no ne yɛnhwɛ sɛ mede picture no kyerɛ mo mo nyinaa mo so wɔte m'anim. We will go after them Daniel, Desmond, Ahmed, Sam Larry, Rahman. As quickly as possible. Yeah, wɔn nyinaa. As quickly as possible. Wɔn nyinaa. Abusuafoɔ, yɛnya Owura Kennedy Akompreko Agyapong a kyɛ sɛ wɔkaa asɛm wei ɛdeɛfoɔ one of the dangerous voice ever and obia ni hɔ ɛ bɔ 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 Kennedy Agyapong boy. Boy a wɔyɛ very dangerous ɔte m'anim ha yi a wohyia baabi a mopaapaa no so ɔba yɛ premises a deɛ mese me mo mu no deɛ ɛbɛba bia me tua na ɔyɛ bad saa Ahmed no monhwɛ wɔn pictures no ne yɛnhwɛ sɛ mede picture no kyerɛ mo mo nyinaa mo so wɔte m'anim. We will go after them Daniel, Desmond, Ahmed, Sam Larry, Rahman. As quickly as possible. Yeah, wɔn nyinaa. As quickly as possible. Wɔn nyinaa. Abusuafoɔ as we speak Kennedy Agyapong afa nsoa o wɔka yɛ ni 3 days na ayi Ahmed Suale awia ketee bɔɔl no tuo poa poa yɛ kun no ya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 . Elsewhere ɔman bi a nka nka eh, member of parliament yɛ ntena hɔ ɛnɛnɛ ɔyɛ chairman of the security committee yɛ wɔ mmarahyɛbadwam. We watch all these things. Nana Addo Dankwa Akufo Addo obi a wɔde Right Information Bill aba ama na bɛyɛ act, obi a criminal libel law, and at the time ana wo a year before the whole Africa yabɔ waba so say you are the best president in terms of press freedom, and you watch these things na ɛkɔ so under your watch. Kennedy Agyapong wi ɔso o Ghana Police kwame ntrase wɔn deɛ wɔn yɛ no nyinaa nkwasasɛm yɛntie mu. I don't trust the police. You don't trust the police in this country? Read my lips. You don't trust the I don't trust the police. In Ghana? Yes. Read my lips. Read my lips. In one of the videos, one of the Do you trust do you trust the police to find the killers of Ahmed Hussein? I am doing better investigations than even the police. So you don't trust No. them to do a good job? I don't. I don't. I have a lot of evidence. But I don't share with anybody. I will serialize it for Ghanaians to see all analysis. And I'm not afraid to die. You circulated pictures of Ahmed Hussein Suale. Do you think you bear some moral responsibility? I am not saving Ghanaians from criminals. And I have no regret. You have no regret for what happened to Ahmed Hussein? What has happened to him, yes. But showing his pictures, no regret. Because they disgrace reputable judges, custom officers, GFA. He has destroyed Africa, destroyed Ghana, destroyed Ghanaians. And goes scot-free. Did you contribute in any way to the death of Ahmed Hussein? That's rubbish. You ask intelligent question. How can you ask me, did I contribute in any way? Who is he? I don't know the guy. He has never offended me. How would I go and say that go and kill Ahmed? He has never offended me. You said if they see him, beat him up. Beat him up anywhere. My promise. It's on record. Yeah. And you also said that you'll be responsible for it. Yeah, my premises. You said you said you'll be responsible for Yes, it. if he comes to my premises, anywhere my premises. Abusuafoɔ, ɛbɛsi nnɛ, yɛnkye anomaa ba apa dankwa, yɛnkye wɔ biara ɛwɔ Ahmed Suale ne wuo ho. Na abusuafoɔ, sɛ obi ba, obi papa, panin bi, president bi, MP bi, ɛna nka ne ba ɛne Ahmed Suale a, ka ɛbɛsi nnɛ, mekae sɛ yɛte kurom a na yɛbɔɔ polisini bi tuo, ɛne I 2 ask you days to be ne yɛkɔkɔkye citizen, akorɔmfoɔ no nyinaa. citizens. Yɛkum nipa sɛ akokɔ ɛwɔ ɔman Ghana. I Under ask the you watch to be of Nana Addo citizen. Dankwa Akufo-Addo. Nana, obi nkaa sɛ wo na wayɛ o, but ɛbaeɛ a wodii first no, Ghanafoɔ nyinaa bɔ yɛn nsam maa wo. We celebrated you and therefore sɛ Akoma ntwa no FM. aba a, we are giving it to you because you are the leader. Amɛsoa asɛm yi esi wieɛ ne yɛnim sɛ nkasi Graphic Communications ɔmo reporter on August 2019 Amɛsoa deɛ ne yɛ 16th of January 2019. On August 2019, reporter ne din de Dela Russell ɛyɛ Oklo wɔ escape physical attack. Ɔkɔ asɔre ɛyi ɛ ɛ ɛ ɛ ɛ Prophet Badu Kobi n'asɔre wɔ Sakumɔ no, Glorious Way Chapel. Hey, da kasa wɔn mo pamo ne sɛ kusie, pamo ne sɛ kusie, toto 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 toto. Modern GH ɛyi Modern Ghana journalist official from National Security, 2019 na wɔn kɔkye saa journalist wɔ Emmanuel ayɛ Ajafo and editor ɛna Emmanuel Birichum. Wɔn kyi wɔn nyinaa sɛ cyber crime. Ewi aseɛ hwehwɛ mu aba ee adeɛ no koraa no, it was just a normal practice. Abusuafoɔ, yɛwie yɛ ɛɛ ɛɛ Kɛndapa ɛba abɔnten na ɔso ɛyɛ report bi a national security de baayɛ ɛna ɛmo kɔ kyi wɔn ɛna all that. National Security, City FM on May 11th, 2021, May 11, 2021, kɔkye aberanteɛ ɛyɛ Caleb Kuda bo no ne nyinaa no sɛ wɔkɔ akɔfeme wɔn premises, kɔfeme wɔn premises na wɔn yɛ no fomfram. Ghanafoɔ kasa ewie wiaseɛ ne yaba ne yɛ pakyɛw. Yɛnti aberanteɛ no. I feel pain in my back, my side hurts, and anytime I feel I receive calls from people, the whole episode plays back in my head. I feel pain in my back, my side hurts, and anytime I feel I receive calls from people, the whole episode plays back in my head. Akuma FM. Abusuafoɔ, June just 2021 yaa Adwira, a citizen journalist, Akuma ɔyɛ FM. citizen journalist a ɔno ankasa theories bebree na aba sɛ ɛyɛ link to, ɛnyɛ link to, but ɔno ankasa ne yere ne n'abusua nyinaa sɛ wɔ expose the nneɛma ahodoɔ a ɛnyɛ wɔ ne constituency, ɛna ɔyɛ threaten no, several threat messages a Fix the Country campaigners wɔn mo several threat messages. Ewie yɛ Erastus Asare Donkor, a multimedia journalist a bia me nua Erastus Kennedy Agyapong yaa tete de ma no na nsɛmhunu ɔka yɛ ewi aseɛ ebesi nnɛ from parliament ɛba besi national security, obiara ni hɔ a watu n'asɛm no ho anamɔn. December Akuma 22nd, FM. 2021 yaa Nima Divisional Police Command, mia me nua Kwadwo Smart, Kwadwo Smart, yɛkɔfaa no sɛ he na wakɔka asɛm a ɛbɔ da national security. Ɛno nso yɛbɔɔ ne doboa de ne kɔto mu. Hey, ɛnkyɛ ɛni nanu ani nansa ne yɛsa akɔ akɔfa no ɛna wakɔ akɔgye obi sika and a whole lot of issues. Wowie a, Kwabena Bobie Ansah, on the 10th of February 2022, Kwabena Bobie Ansah yaa yɛsɛ wakɔ akɔ publish a news bi anka saa news no, it was a libel. Wakasa deɛ tia against Akuma the former FM. the first lady a ɛyɛ libel. Nti the first lady n'ankasa ɛbɛsɔre akɔ court sɛ Kwabena Bobie Ansah wakasa atia me, ɛyɛ libel, ɛyɛ civil offence, a tortious offence, ɛnya bɔne a ɛyɛ criminal. Ɛbɛsi nnɛ yɛkyee no wieɛ hunahuna no a as we speak baabi akɔ akɔsi yɛnyae. Ɛna anɔpa yi mebisa sɛ Nana Addo Dankwa Akufo Addo oh you started well but waka ma me Galatians chapter 3 the verse number 3 Galatians chapter 3 the verse number 3 Paul ɛka asɛm bi de kyerɛɛ ɛyɛ Galatians foɔ no. Akoma Ɛna FM. anɔpa yi I want that quotation sɛ Nana Addo Dankwa Akufo Addo bɛto ne bo ase sɛ ɔnhwɛ yie he he should not go into the history of the republic sɛ ɔfiri so as the worst president a ɔfeli wɔ nneɛma bebree ho. Ɛnɛ I am only focusing on press freedom. Saa na monnwene. Mode honhom afiti aseɛ, afei mode honam rewie. Borɔfo no deɛ, I will not read it. Saa na monnwene. Mode honhom afiti aseɛ, afei deɛ Akoma FM. mode honam rewie. I Nana ask Addo you Dankwa to be Akufo-Addo, you citizens. started well. I ask you to be Oh, Nana, you started well. not But spectators. wo ma wo ankasa wo nkurɔfoɔ afaili wo. I ask you to be You are citizens. gradually failing. Every symptom, signs, nneɛma ahodoɔ a ɛkɔ so nyinaa, how come sɛ your second year, now you were the first in Africa. Atiefoɔ, motie ne yie o, wɔka project back the press freedom no. Second year, wo first term, second year, na zoom no ma me. Nana Not Addo Dankwa Akufo-Addo, you were the I first, ask you to the be best citizens. president a wo champion press freedom. Afei deɛ, wo second term, second year, Akoma FM. second term, second year, you are becoming the worst ever in the history of the republic. Adɛn? And because of actions and inactions of wo ankasa wo ministers, wo nkɔɔfoɔ binom a woyɛ nhwɛhan a wontumi ntea wɔn mo. Bebree wɔ ha a, you may not even know anything about it. But wo ne president, wo ɛna yɛde tumi, Ghana tumi nyinaa ahyɛ wo nsa. Ɔte kɔkɔɔ so afutuo ɛda so ayɛ relevant. Nana Addo Dankwa Akufo-Addo anɔpa yi, deɛ yɛbisa ne sɛ, adɛn na wastate wɔ honhom mu na wokɔ wie wɔ honam mu? Ɔte kɔkɔɔ soɔ, yɛnwie no. Ghanafoɔ to aba maa Nana Addo Dankwa Akufo-Addo. Yɛanto aba nipa Akoma FM. Tumi no a ɛde maa no wakyekyɛ bi ama obiara. Enti ka hunu sɛ wɔn mu a wakyekyɛ ama wɔn, obiara nni hɔ a yɛde tumi maa no ka ho. Enti me nana no, wonim Akoma sɛ me ne wo firi nti mefiri adeɛ 87.9. no a yɛnnim berɛ a menni hɔ. Adɛn, me ne wo ne afiri fa nom 77 ansa na wo san aba, meboa anaa? Meboa, Nana. Ɛkyɛmpɔnfoɔ taataa wo a wobaa London, nyɛ me ne wo nana nam ne Kwadwo Nyantakyi nom ansa na wo san baeɛ a moba bɛgyinaa bio a ansa yɛsan aba yi a nnɛ wote ha yi. Aburokyire baeɛ me lɔya no me ne wo na ɛkɔɔ ne nyinaa ɛne yɛakɔ ara bɛpem nnɛ. Ɛno a nso nkurɔfoɔ bɛka kyerɛɛ wo sɛ wɔmpe w'asɛm. Nanso woannye antom, wokaa sɛ dabi sɛdeɛ mesi ne no teɛ deɛ ɛnte saa. Me deɛ kakra ara ne sɛ me deɛ afutu pa na mede bɛma wo. Deɛ Ghanafoɔ pɛ ne adwuma, Akoma deɛ yɛpɛ ne FM. ayarehwɛ, deɛ yɛpɛ ne nkɔsoɔ, ɛno ara na yɛhwehwɛ. Yɛto aba no wieeɛ a yɛbɔ bɔɔl sɛ wɔawen, obi gyina TV tray so ɔka kyerɛ nnipa no a wɔse wo na atumi kɔ mpanyimfoɔ no hɔ Kɔ John Mahama hɔ kɔka kyerɛ no sɛ aba no yɛde kɔm ne abufuo na ɛtoeɛ. Na asan akɔ Nana Addo hɔ nso aka kyerɛ no sɛ ɛkɔm ne abufuo so ɔno nso ba no anyɛ yɛde kɔm ne abufuo bɛsan ato akyi. Wowɔ ho nimdeɛ. Deɛ woaduru yi wompɛ sika ayɛ hwee bio. Enti seesei ku wo ho na yɛ adwuma no yie. Edin nko ara na seesei wopɛ. Sɛ ɛbɛyɛ a wo din bɛkɔ mu sɛ ampa sɛ ɔmampanyin bi baa ne yɛfrɛ no Nana Addo Dankwa na ɔba bɛyɛɛ I Ghana. ask you to be citizens, citizens, not spectators, citizens, not subject, responsible citizens, building your communities. Akoma FM. Ɛyɛ a biggest opportunity a ɛdu saa. Ini de biara ma Kofi Asante abusafoɔ. That was the address a yɛde maa Nana Addo Dankwa Akufo-Addo. Odike, biribi abɔkɔ deɛ. Me ho ɔden te sɛ kuri ni. Anɔpɛ deɛ ɔho ɔden. Hwɛ sɛ de wasi afa wo ho na. Mɛkɔ ayie pankoro no. Saa. Nti wasiesie wo ho a wowie ana kyɛ sɛ. Mentuma nyina gu kam. Nti wowie ana mɛmɛda no Kumase deɛ. Ɛyi yɔ nko ara. Kofi ɛyɛ nkogya nkogya. Na yɛ address Nana Addo on press freedom. Asɛ we are failing as a country. Worst ever in the history of the republic. Ma me nya wo take on that. Ɛkyɛ ɛtiefo mekyia mu nyinaa. Alhaji Nje mekyia ho. Akoma FM. Ma menkyia kakra nsa. Ah, kyia. Wo yɛ kyia. Alhaji Nje ɔyɛ NDC ni, ɔyɛ madamfo. Ɔpɛ first vice. Ɛna Sadiq. Ɔno nso pɛ regional. deputy secretary. Okay. NPP mu so no mewɔ adɔfoɔ wɔ mu paa. Obi te sɛ me nua Pepra a ɔyɛ lecturer wɔ Enoch Pepra. Pɔn ɔyɛ lecturer wɔ friend sɛ University of Technical University. Okay. Amstead. Dabi. Kumasi Technical. Ah, okay. Kumasi Kumasi Technical University. Yeah. Akuma FM. MPP National first vice chairman. Okay. National. Koka deɛ sɛ yɛ ade fo ɛyɛ ɛyɛ ade dada. Koka kɔ so na finish hard. Sese deɛ mo wɔ mo finish mu a. Na baako so wɔ hɔ a yɛfrɛ no Jackson Kodua. Mene na na ɛkɔ Cape wɔ stadium. Okay. Ɔno nso ɔba abɛyi John John Boadu afiri hɔ. John wayɛ bi ma Kodua asɔmra. Ɛfiri sɛ mo ba yɛ Ghana mo ana mo 87.9 mo aban yɛ biara no mo ana mo hyɛ akyiri. Ɛna mo yɛ a egu ɔman ne ne aban. Akoma FM. Yɛ general secretary na wotu galamsey a ɛmfa ni kama. What is the evidence? Oh, yɛn kye ne nkɔla bi a ne ho video bi ba abɔnten. Ah, masa. Meme nka sɛ mo abira mi ni mu yo. Nana Akufo-Addo so abira galamsey. Na yɛ general secretary of NPP na wotu galamsey. Te sɛ de wontumi no mo yɛ na. Na sɛ mo amu defile the orders of the president. Mo mu president. Ɛna mo abu party ma. Eti how do we renew your mandate for you? NPP for delegates. Mo amu kɔ gyigyi sika o. Wei yɛ adeɛ a yɛ mo party no ho asɛmihia. Mo nwene party no ho nsene sika. Wote aseɛ? Obi a ɔne ne yɛ no ɛma no kɔ ama ne nyɛ leader ma ne nyɛ yie. Akoma FM. Ɛɛ maka nsa awie no. Afei ma menkyia Chairman Forson Francis yɛ secretary na ɔyare sese ɛnɛ nyame adaworoma wɔ fie sɔfo so na konta ewu ɔkɔ madamfo Charles wɔ pankorɔ no ɛnɛ wɔyɛ nsie ne masa ne ɛɛ Adasa Kwame Nkrumah. Ok ɛyɛ afei nkyia ne dɔɔso. Ee ma ɛmi nua baako firi London ba believer. Meda ase. Maame nkyia no. Yɛnhwɛ the ti a yɛte ba fam ɛwɔ yɛn ka bi ma mi nka bi ɛwɔ nsɛntwerɛfoɔ a wɔtumi ka wɔn nsɛm ɛwɔ man mu. Maame ntie. Kofi Asante ɛdeɛ na Nana Addo ba yɛn te maa fam. All the facet of the economy. Kyerɛ mi baabi a Nana Addo ba yɛn te maa fam. Ɛna no free education wɔn yɛ impact analysis wɔn se ayɛ dodoɔ wurawura adesua na ɔsɛ nkora ne nya ɛne even the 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 yɛfrɛ sɛ the policy no nneɛma a ɔsɛ ɛbɛyɛ address no ntumi ɛna prospectus bɛtɔ hɔ a nkwadaa no ebi wɔ 5000 3000 a na mene wokasa yi wɔn a wɔpaase yɛ afi a wekura nyɛ wɔn mpaase adeɛ obi ɛkɔ bi 100,000 people wɔn ntumi enter school no because of prospectus no financial demands wɔn ntumi nyɛ na ɛbɛboa ahiafoɔ anaasɛ ɛbɛboa adeɛ ɛnɛ ɛyi classes a nkurɔfoɔ organize ma yɛ ma aduane a ɛnkɔ yie wɔ school mu tikyafoɔ a yɛka bi ɛnyɛ yie ɛnɛ woyɛ headmaster woyɛ teacher ni na wɔ second cycle institution mu a you can talk ɛno na press freedom ne ka ho asɛm no buffer stock nnuane a wɔn ɛde supply ɛka eguɔ wokɔ ka a ɛwɔ nya asɛm wɔn sɔpɛsɛ amanfoɔ. Akoma FM. Asantefoɔ se ɔde amanfoɔ kasaboa ɛɛhyɛ wɔn yam. Ɛma democracy nyɛ dɛ. Wodeɛ no to nkyɛn a planting for food and job ade deɛ ɔsɛ bɛ address ɛntumi na yɛ two models vegetables and cereals ɛnna aburoboa yɛ sɛn tomatoes boɔ yɛ sɛn after committing $2 billion akoto wia so bɛpɛ president adi yɛatam sika twitwi deɛ ama sɛ yɛnyɛ fuo a ɛbɛma tomatoes ne aburo a yɛkra no so ate a afei na mode bi abɛka ho moagye sika no asɛe no ama nɛ ɛburo ne tomatoes ne gyeene ne atosodeɛ ne nneɛma a yɛka firi burkina no manya agorɔ hwɛ nkokɔfunu poultry farmers adwuma nyinaa gu wote aseɛ ɛnɛ the cost of living kɔdwom kɔyɛ adeɛ maka education maba agric meboa ana Kofi Asante Odike. Hwɛ environment galamsey Nana Akufo Addo ɛyɛ ma nsɛntwerɛfoɔ mo yɛ adeɛ mo nyinaa mo te mo gum sɛ galamsey yɛ bɛkɔ wiase no ɔne ne nkurɔfoɔ na ɛyɛ galamsey. Nana pɔn yɛkye wɔn wɔ ayi yɛfrɛ kuro yɛfrɛ sɛn ɛtiwa Flagstaff House foɔ ɛna akɔ kurom a wɔn tu galamsey yɛgya wɔ biara. Hwɛ Dr. Frimpong Aboaten ne nsɛm a ɔde tu dwa ɛna Ghana Water se yɛn nsuo no asɛ ne ti chlorine a yɛde bɛgu mu ansa na yɛpurify water mi anya bi anom no ahosuo mu tum 300% under Nana Addo. Kofi, mefa no sector by sector. Hwɛ communication ɛna yi levy ohiani wa a yɛma no kakra ma adeɛ didie. Nana Addo si sika gye so ɔgye bi wɔaberɛ a moabɛka kyerɛ sɛ yɛkɔ yɛ move away from cash to cashless economy. Afei de mo a mo policy a mode aba no, yɛfrɛ biribi policy cannibalism. Wɔn mo de policy foforɔ abɛkum deɛ kɛ bɛboa Ghana no. Hwɛ Kofi, hwɛ petroleum sector. Yɛwɔ TOR ɛɛ ɛwɔ kurom a yɛwura Kwame Nkrumah bere a wɔ ayi ɛɛ wɔn mu ɛconstruct TOR no na yɛ ni crude oil, but ɛnusuade wuro onyaa ne sɛ yɛbɛnya ɛɛ ɛɛ fɛn sɛn ɛɛ product bebree na afiri crude oil no mu, kerosene, gasoline, regular, super, premix, bitumen, aviation fuel ɛna other others. Eti memfa boɔ baako menkra crude oil no mmra na mmom mekra mbɛnoa no ha a, saa nkyekyɛmu nson no a sɛ nwɔtwe no ɛbɛmi yɛ sɛ wiska dan sɛ yɛbɛka akɔtɔ deɛ yɛakra dada nwɔtwe ama ship nwɔtwe na ɛde aba. Akoma FM. Kofi, Nyame aboa yɛnya crude oil no bi wɔ ha. Nana Addo ɛne ne nkurɔfoɔ wɔn mu se da yɛwura sɛ azekɔsɛe akɔtɔ akɔ rehwɛ akɔ refurbish TOR ɛma TOR is operational now, but BDC sɛ wɔn kra finished product ne ba no, wɔn yɛ finance Nana Addo. Eti Ghanafoɔ ho nkam na wɔn mfamra Nana Addo ɛna no May Day ɔkɔ gyesi mpie so sɛ oyi one tax kora firi petroleum price build up no so a ɔma no bɛ lose 4 billion. Akoma etu ɔnyɛ FM. Nana Addo, maame ka asɛm baako pɛ nkyerɛ wo. Wo de ɔta sese no koraa yɛ esu no yɛn fɛ no to nkyɛn ba yɛ crude na ɛwɔ ayi Cape Three Points no sɛ yɛde gu tanker mu ba Tema Oil Refinery ne yɛbɛ abɛ refine a ɛɛ yɛbɛ save freight na ɛnka ship de bɛkɔ no. At the same time yɛakɔ no awie wɔ aburokyire no, ship nwɔtwe ebi a wei ba okuta gasoline, wei ba okuta petrol, wei ba okuta aviation fuel, wei ba okuta wei, obiara so gye freight na saa freight cost no nkwa freight charges no sɛ Akoma FM. yɛnsu common sense approach ne ɛne ɛnoa no ha na ɛnyɛ mo personal interest ɛne mo parochial interest a, at least ɛbɛ scale down the cost of the price build up no. Kofi, me ne wo kasa yi, every sector of the economy 87.9. ɛnkɔ yie, obiara esu. Sɛ COVID aba sɛ wiase nyinaa su. Ɛyi Kofi, That is what they will tell you. Ameba. Ewiase nyinaa oh su. Nyabotrɛ. Ukraine ko, oh Russia ko, yo COVID aba. Yo. Deɛ Kofi, Yes. Nana Addo baeɛ no, wɔde ne ɔno ɔbɛ wɔde ɔbɛyɛ ɔbɛyɛ apportion blame wama mɛ solve problem. Ɔbaeɛ naa no na ɔsɛ Mahama asɛ ɔman no. Wo ne NDC foɔ, NPP foɔ bɛhyia program a, Mahama asɛ ɔman no, Mahama asɛ ɔman no after borrowing well over 340 billion ɛyɛ na ɔde akɔhyɛ COVID. Ohun sɛ wabɔrɔ a sika no ɔma sɛ no a anya impact on the economy no, ɛna ɔmo move away from John Mahama ɛna ɔmo de kɔhyɛ COVID. Ɛwɔ na World Bank country director ɔba abɔnten na ɔsɛ krakye, your economy was on its knees before COVID. Wodi ka sɛ nneɛma ansa na COVID ba. Yɛne yɛyi yɛ sɛ yɛna. mobɛgye bosea wɔ ɛhɔ sika no a mobɛgyeɛ no yɛyi ma bɛtena kurom a sɛ mehwɛ deɛ wɔde yɛ na me a mete kurom a meyɛ eh, World Bank country director no mese deɛ mede m'ani ahu ɛne records a mewɔ ne sɛ your economy was on tatters ansa na ɛyi covid ba afei deɛ covid no wɔn gyegye mu sika wɔn ntumi mu nkonta nneɛma ayɛ nwonwan a ɛɛ Bawumia speech wɔsɔ ma spend 8.7 8.2 billion Nana Akufo-Addo so ɛɛ presentation in parliament hmm. wɔsɛ 17.7 vice president ne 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 president obi a ma contra contra. nanu obi obi frɛ mi sɛ mi misa sɛ so odike Wonhu ade pa biara wɔ Nana Addo Dankwa Akufo Addo amammuo ho anaa? Ma menka atiefoɔ sɛ wohwɛ yɛ live on Onua TV, wohwɛ yɛ live on our Facebook page ɛwɔ Akoma 87.9 FM. A lot of messages ɛna aba a yɛbɛtumi akenkan de ama from our Facebook page. Nso wobɛtumi akɔ hɔ na de wo comment ɛde aba na wayɛ part of the discussion. Um, Francis Ebenezer Debra, ɔsɛ Kofi good morning. Isaac uh, Akroma, ɔno nso deɛ ɔsɔ wɔ Germany. Uh, Francis Asibe wɔsɛ everything ɛkɔ soro except cocoa price ɛboɔ ɛna ɛnkɔ soro. Nanado deɛ na woyɛ de aboa yɛn. Patro nso wobɛtumi ajoin yɛn on Facebook page ɛwɔ Akoma 87.9 FM. O share video wa like page na do comment ɛde ato hɔ. Uh, Mami nti o dike. Kofi Asante. Nti obisabisa sɛ nti wonya hu ade pa biara oh, ɛwɔ Nana Addo. Maka no time and again sɛ hwɛ Nana Addo wonim adeɛ a ama Nana Addo afrɔpo implementation adeɛ a ama Nana Addo ne nsa si fam ɛyɛ implementation of all the fine and then deliberate policies a Nana Addo wɔde ba sɛ wɔde ba bɛsesa Ghana mi akɔ yiedie mu no it is not impacting on the people hwɛ bibi te sɛ ɛyi one village one dam Kofi Asante ɛberɛ a yɛwɔ start saa program yi na wɔ Nhyira FM meka sɛ that is not the way because 84 communities a yɛ mmɔ mu one dam obi afuo wɔ 10 kilometers away from the dam ɔbɛrɛ wa sɛ wa asɛsi nsuo ni bi eti mi propose sɛ yɛn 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 tutu mɔ ɛyi borehole yɛn bring irrigation to the farm gate yɛtutu borehole no ma akuafoɔ no a Indiafoɔ ayɛ solar water pump machine na nka yɛayɛ reservoir ayi dula plus fɔ rɔba rɔba yi yɛayɛ na afei yɛlay pipes ɛwɔ afuo no ɛti solar water pump machine no ɛberɛ akuani ni pɛ sɛ wɔwɔ ta no wɔbie yɛ ana ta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  ne wɔyɛ wosɛm akɔyɛ dam yɛkae kae deɛ tia nanado mebu afu ne sɛ nneɛma bebree hɔ a yɛkae ɔka kyerɛ sɛ ɛɛ deɛ wɔyɛ no ɛyɛ ya ɛna yɛpɛ sɛ yɛ criticize everything na wɔyɛ but ne nyinaa so wo interrogate a akɔ abɛsi deɛ na meka no yɛnya impact on uh, uh, first, uh, uh, the implementation we are not getting value for money na wokae sɛ wo times kama agric minister okay. so ɔnyɛ planting for food and job na wama no target sɛ ɛpɛ sɛ ɔproduce aburo ebi a 500 million tons mm. na ɔkɔtɔ gye sika no Nana Akufo Addo tu Land Cruiser no ɔte fa ya ɔtu ne Land Cruiser no ɔte fa yɛanyɛ one commercial farm ɛwɔ kurom ama anyɛ dɛm industrial farm baako koraa sika no nyinaa so asa hmm. Kofi Asante hwɛ ɛnyɛ sɛ obi ɛta Nana Addo o ɛnsɛm a ɛka ɛne nyinara ɛna Nana Addo no abɛgye atom sɛ Ghana ayɛ den ɛnyɛ Ukraine ɛne covid bia ɛ it's a big lie hmm. wɔn nka nokorɛ nkyerɛ yɛn free education mhm. me ne Ken Ofori-Atta tena Golden Tulip Kumasi a ɛna mekyerɛ no the best way a yɛde bɛyɛ ofiri hɔ nɔkɔ grante City News eh, eh, interview mm -hmm. a ɔka sɛ me Ken Ofori-Atta me eh, bɛrima aniwu bɛrima ayi sɛ mede me ba bɛkɔ Achimota mm -hmm. na magya no hɔ sɛ free education ti no aban take care Akoma FM. NPP foɔ ba abɔnten bɛtwa bɔɔ naa na na ɔte kɔkɔɔ so ɔsɛ mhm. free education ɛyɛ but it is taking toll on our economy eti Nana Akufo Addo Nyankopɔn koro bɔɔ wiase no ho hmm. ɔbɔɔ wiase yɛ ɔreview Nyankopɔn bɔɔ wiase yɛ ɔreview wiase sɛ ɔka Bible ɔse na ɔwieɛ no ɔhu sɛ wiase wiase yɛ sakasaka anaa nyɛ saa mhm. Na ɔkaa sɛ ɛhɛn mmra. Wɔse na esum adi wiase so. Onyankopɔn hu sɛ esum adi wiase so. Eti ɔreview wiase implementation na Nyankopɔn yɛ kɔ review. Ɛna ɔkaa sɛ let there be light. Ɔyɛ appraisal no wieɛ no ɛna ɔhu sɛ kanea ba ɛbɛboa adeɛ na aba wei ɔyɛ adeɛ no akɔka sɛ nana baabi a wokɔ no ɛmmoa yɛ na yɛn nyinaa ntra ase ne yɛnya wɔ sɛ mempene na mo a moka saa no moyɛ naysayers motaa me mhm. ɛna deɛ meyɛ na ɛyɛ mo ya kofi baabi a ɛba bɛduru ɛyɛ anika hwɛ ɛna electricity mhm. obi sɛ ɔma bɛtom 148 percent wone wo ministers obi antua light bill agents and departments obi antua light bill ɛna ahiafoɔ ɛna ɛka ne nyinaa ba bɛgu yɛ so na 148 percent no wei koraa na ɔmo nya mfa maayɛ no inflation akɔ akɔduru 23 point something percent ɛna anyɛ saa mhm. meba nyɛ saa na na woka mm. all time high 18 years kofi hmm? gpi foɔ first na ɔmo atoto mu no mhm. enya ntaki toll on the next inflation eti ghana foɔ brace up for um, further economic excruciation baabi a ɛkɔ no nyɛ nika na ne deɛ ma ɔfa ase aba wɔtumi bɛka sɛ ɛɛ nika hwɛ boankra wɔn ara ne papa kyerɛ mɛnsa bɔ nsu wɔbɛtena ɛna last week sɛ boankra deɛ ɛyɛ boakye bi de yɛnyi adwene mfiri so nyɛ saa na ɔka ɛ ɔse you think sɛ ɛsɛ yɛyɛ railways ne wie ansa na yɛ meba o meba mewɔ fa ase ɛda wo deɛ wobɛkasa me nɛ menkasa because ghanafoɔ deɛ me kura me amenka hwee a mɛgya ama because sɛ ghanafoɔ no anim baabi a ɛkɔhwɛ railway no kofi ɛberɛ a yɛwura kofoɔ ɛyɛ terminal no hmm. me oppose vehemently sɛ yɛhia railway no first because tɛma abɔ ɛberɛ a me start yɛ importation no ne yɛyi containers ne si mfoturom ɛne atɛkyɛm but because of sɛ na ship timi lande wɔ nti no na ɛyɛ operational eti the first thing akɔ sɛ abɛn bi a ɔyɛ serious a ɔpɛ sɛ Boankra inland port ɛyɛ adwuma no ɛyɛ railway line a ɛbɛ link Tema to Boankra sese yɛwura akofoɔ sii terminal yi si wɔ yi awɔwɔ ne ɛyɛ ɛyi ɛyɛ fɛn sɛn ɛɛ intruders. ɛna ɛyusu facility no ɛyɛ cost ɛyɛ financial cost to the nation okay. nana akufo ado de sɔsɔ ɛfa otumfoɔ ɛsesɛ kumasi mpanimfoɔ ɛma wɔn de anwea kaa de chippings kogu hɔ kofi mm. otumfoɔ no wie adwuma na wɔn firi hɔ naa no na anadwo wɔn bɛsesa chippings no firi hɔ mm. sɛsɛ ɛda wɔn de sɔsɔ bɛbɔ fam for kumasi interchange na mɛ wɔ hɔ. yɛkɔyɛ no wɔ unity oil na a ɛwɔ atonso junction no france ambassador bɛka saa da no hmm. two kilometer stretch na wɔn yɛ akɔsi ɛɛ ɛɛ gihok no ɛyɛ france fo na ɛyɛ ama yɛ kofi akoma fm ɛda nam sɛ ah akoma fm ɔne nanado administration ɛna contractor nkɔ site a yɛtumi de sɔsɔ bɔ fam meti bi da. sɛ na ne nyinaa ɛyɛ ɛyɛ hwɛ buada agenda one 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 hmm. afei de ɔmo sɛ ɔmo enya nsaase na waban wakate sɔr ɛwɔ ɛpɛkyi ɛkuro ne fɛn sɛ ɛɛ fún ase mhm. na wie na abɛka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ na menya ready ah Kofi Asante eh The Kofi Asante municipal chief executive ɛde ma Suame abatɔ ɛɛ eh, Suame amansin no mu ɛyɛ Maxwell Ofosu Boakye bɛma biribi abɔkɔ deɛ. Akoma FM. Ɛda nyame ase ɛɛ bɛgyere sɛ Suamefoɔ nso nyinaa ho yɛ. Oh, obiara ho yɛ. Good. Na mo ho yɛ yi deɛ yɛn nyinaa yɛ ho yɛ. That's good. That's good. Na deɛ ɛnya ne sɛ wagya odi ka ama no atoto a yɛampira bebree. Nneɛma bi wɔ hɔ a na mepɛ sɛ nka wotwe n'adwene si so sɛ baabi a ɔnam no ɛhɔ nyɛ. Emu deɛ. Ɔmfiri hɔ. To say sɛ BDCs no wɔn na etua Akufo Addo ka. Ɛɛ wɔn a wɔkɔkra oil ɔba no. Oh please. Ɛf fact no wo fact anaa hwan fact? Mewɔ. Woyɛ sɛ mɛ prove. Ah me me yɛ a prove mi wote live ah. radio ɛka saa asɛm. Yɛ sɛ meka meka. You see? Well, yeah, I, I, I think Odike, did you say that? He said that. I said it and I will say it. And I want you na repeatedly. Sɛ BDC no na yɛ dɛ. Wɔn ne Nana Addo ɛkɔ nakra na wɔn na mpɛ sɛ tɔɔ no yɛde bɛyɛ adwuma ma Ghana fo ho akɔ. Ɔka ne sɛ ekura mpo a ɔho nka mi nka ho asɛm. Yeah. Yeah, then you are. So ɔka sɛ ɔne ne na ɛkɔ nakra nakra. Ɛsɛ nakra na nneɛma bebree. Ɛbi tie ba ɔyɛ ɔka ne direct. O cost to worry. What o cost to worry. I think I think Odike is unfortunate. information biara. Mewɔ information. Ne jɛ Isaac Osei resign. Why Isaac Osei resign? Odike Odike I think sɛ. Isaac Osei na ne yɛ tua ne ka bosom yɛ o. Mepa kyɛw. O ntumi resign wɔ abira. Ɔse. Ɔama ne ka nkyerɛ obiara sɛ. Masa. Ma Isaac Osei mra ha na mi musa no few questions. Until until ɔbɛba no wabisa no question. Ɛne ɛne ɛmɔ maka eti ase kɔ sɛ mo nkɔfa no sɛ odi ka ka asɛm. Mɛ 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 kɔn asɛm a mo nkɔfa ase kɔ sɛ patɔ. Akɔfa chairman sama ha chairman sama na ndc foɔ wa na parliamentarians ada ɛwa ɛsɛ ɔbɛka dodoɔ na anyɛ nokorɛ. Deɛ hin na ɛnyɛ nokorɛ. Ah, Kofi Asante. Ɔn sɛ wo deɛ ne deɛ wo so wɔ fact yɛn ti o. Ah, anyway. Ɛkyɛ sɛ wo wɔnya akwanya ɛba abɛba ntame. Adi ti na wama NDC anaasɛ ada MPs foɔ bi ama ɛne chairman sama. Me mba ha mɛba nta o. Mame mame. Wate ase. Deɛ meyɛ ne sɛ one asɛm a woka no. Yeah. Wo ni evidence biara to back your claim. No evidence. Nti ɛna platform wo nyɛ platform ketewa sɛ sɛbi mpɛdua san ba bɛtena no. Akoma FM. Ɛdeɛ nti na yɛayɛ tɛmɛ ɔrefine mi na yɛ bi. So the fact sɛ the yɛn refine oil wɔ ha no. Yɛ refine deɛ. Ghana we need more than the 60,000 na yɛ refine ana wo. Ah ɛna no na Paul ba sɛ they are going to meba ɛnna meka kyɛw minister. Anyway maame nkɔ so I just na ma twe wa adwene. Okay I I think yeah ofusu ofusu yɛ right. Ne nsɛ sɛ ogya wɔn akeka saa nsɛm. Anyway Kofi. Yeah. Na me na wase na me nkyia tie. Sure. Na um, bɛka sɛ ɛnɛ sɛbi. Oh, mo ma so shane yɛ shane. Media platform, uh, mm. the media uh, report anaasɛ uh, journalism Akuma FM. De aba no. Yeah. Ɛyɛ concern a wɔsɛ yɛn nyinaa yɛ raise. Pagya microphone kakra mu. Ɛwɔ sɛ yɛn nyinaa yɛ raise. Because an attack on one journalist ɛyɛ attack on all journalists. Adi ntia. Kofi Asante wɔ ha yi. Yɛmfa no sɛ waka asɛm bi afa me ho. Mm. Na masɔre na mapaapaa w'asom. Mm. Anaa matam adeɛ na mede ahwe wo tirim. Ne yɛafa no sɛ oh Maxwell pɛ ɛna ayɛ saa adeɛ anaa nipa baako pɛ ɛna ayɛ saa adeɛ wei nti no ɛɛ ɛnyɛ hwee a mm. wonim nsunsuansoɔ it emboldens others. Akoma FM. Wate aseɛ ɛma wanhwɛ yi a ebeduru baabi no ɛɛ wote wo studio ara na ɛɛ yabɛtwe wo asi abɔnten apaapaa w'ani so so wonim saa nti it's good sɛ Ghana ɛɛ yɛyɛ nyinaa yɛbɛ yɛbɛ yi yɛn ho atɛn mm. na yɛ raise concerns about the rate at which a nneɛma ɛrekɔ nneɛma no largely mm. mɛtumi aka akyerɛ wo sɛ woredi report no a um, about Ghana yɛ media space no kofi wo nso ne me bɛyɛ adwene sɛ mm. Ghana wɔ the best uh, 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 system a nkurɔfoɔ ka wɔn adwene fa wɔn ho di obiara nyɛ wɔn ho hwee ɛnyɛ wɔn ho. Akoma FM. Obiara ka n'adwene freely a ehu ne suro biara nyɛ den ɛnim mm. ba sɛdeɛ meka no sɛ adeɛ ketewa ba bɛfra mm. na wantu aseɛ na wɔma no wɔ hɔ a ɛbɛba abɛyɛ kan ma ahwɛ yɛ ɛbɛnyini Kofi wate aseɛ? Yeah. Sɛ wokan report no a aba no koraa mpo a ɛsɛ Ghana ɛwɔ adi ɛtɔɔ so 60 na. 60 na. Kofi report no acknowledge sɛ Ghana ɛyɛ a leader in democracy ɛwɔ Africa. Kofi sɛ wate aseɛ? Sure. Report korɔ no agye tum saa. Mm-hmm. Sɛ in terms of democracy, Ghana is still a leader. Akuma ɛne yɛwɔ a stable environment when it comes to democracy. Of course. The whole of Africa ɛna wɔ mention you. So what democracy ne fapem ne den rule of law yeah. and then freedom of speech. Freedom of speech. Nti ɛde asɛm na yɛ kɛn report korɔ naa yɛsɛ Ghana yɛatɔ so edu nsia no eh, sorry ɛyi eh, aduosia no ɛsɛ Ghana in terms of democracy yɛyɛ leaders ɛne yɛwɔ stability nso wɔ hanom democracy democracy ne nyinaa yɛ ka bi na me nso menyɛ dɛn menka bi na mmom baabi a ɛwɔ sɛ yɛyɛ worried ɛne trend nketenkete bi a ɛrefefɛ ba no. Akoma FM. Wate aseɛ? Ɔba ɔba bɛtɛ ɔde bi ba. Wo baa ne no wamfa bia. Ɔde bi ba don't worry. Kofi wɔn ho sɛ deɛ mekyerɛ no mm. Now again, report no nso no, ne fa bi na sɛ Kofi mo yɛ adesoboɔ no nyinaa bɔ amanyɔfoɔ no. Metie wɔ anɔpa yi na ɔyɛ emotional, but I believe sɛ probably mohwɛ wohwɛ one side of it. Ah, ɛno nso yɛ worrying for all of us. Because me nua no, yɛmfa ne sɛ kyena mɛte sɛ Kofi Asante akɔka asɛm bi na obi ayɛ no bɔne bi a, Kofi m'ani bɛbere paa, ɛbɛyɛ me ya paa. Wate aseɛ? Same way nka me menyɛ media o, but the relationship between me no wo nti no, ɛbɛha me. Same way wo nua bi kura bi wɔn mo ɔyɛ journalist, wonhyia ne da, wonhyia no nso da. But the fact say you are in the same profession no, wokɔ na aboa no ɔte wo nua so a, yɛnka sɛ sɔɔ ne so, yɛka sɛ sɔɔ yɛ so. Meboa. Eti the emotions are now put in it no. I have no issue with it. Wohwɛ report na ɔmo grouping into five areas ɛna report no ɛhwɛ yɛ. Emu baako ne security. Ɔmo hwɛ socio-cultural issues. Ɔmo hwɛ economic context. Ɔmo hwɛ legal framework. Ɔmo hwɛ political context. Wate ase? But let's not forget, report no nyɛ ne nyinaa na blame politician na ɛyɛ yie. They blame part of the media. Yes. And allowing Because- the political parties to set up media houses bebree ɛwɔ Ghana. Aside that, no, report no talks about rumors, Rumors, yeah. propaganda, disinformation. Ah, most of it, saa nneɛma no nyinaa no yɛ yɛn yɛn mediafoɔ na ɛma saa nneɛma no kɔ so. Eti sɛ yɛakɔdi 60 a, report no wei ka ho na ɛma yɛdi 60. Adɛn na yɛde ne nyinaa bɛbɔ Nana Addo Dankwa Akufo Addo? Nana Addo na ka kyerɛ media house bi sɛ ɔnkɔ nkɔyɛ propaganda akyi, ɔno abɛsan bɛba abɛpa akyɛw anaa wɔnka asɛm a ɛnyɛ accurate na akyire that media house no is being exposed, anaasɛ disinf kyɛ sɛ nneɛma a yɛn nyinaa nim sɛ ɛnyɛ nokorɛ, but for ɛtorɔ ne ɛsɛ yɛbɛgu obi ho fi nti no ne yɛte platforms na media houses yɛ champion. Why should we put this blame on the political head no? When it comes to security issues na mese ɛhɔ no deɛ ɛyɛ worrying, so me mpɛ sɛ mɛba hɔ nom pii. Bɛ hɔ no koraa mesa wɔ issue kakra. Wonim sɛ yɛka Kofi, yɛkɔfa 2017 deɛ ne abɛka aka ho, 2018 deɛ. This report ended January 2022 yi, so it has a calendar. Eti sɛ yɛsɛ yɛka de adeɛ yɛde akɔ 60 na why don't we stick to the calendar period na yɛde yɛ this report? But I thought that you look at precedent. I know, but sɛ yɛka a, yɛka ne nyinaa fra as if sɛ report no hwɛ accumulative nneɛma a asie anaa nneɛma a asie from that period ne ba bɛpem ne. Don't forget, most of the issues are now wokeka ne nyinaa no, saa berɛ no esi ba, Ghana di third. Most of it esi, Ghana di first. Most of it esi, Ghana di second. Kofi, wahu sɛ deɛ meteɛ ɛteɛ no, ɛnɛ yi deɛ ɛsɛ yɛatɔ so 60. Ɛdɛn na ma yɛkɔtɔɔ so 60 no? Deɛ yɛtɔɔ so ama Suale ewu yɛ koraa no, yɛantɔ so 60 anaa meboa? Nti deɛ na ma yɛtɔɔ so 60 no? Sɛ accumulate. No, accumulate no, ɔmo introduce wọn sɛ report no this time round, ɔmo introduce ade foforɔ. Saa key areas no ɔmo de baayɛ no, ɔmo ɔmo sɛ areas ɛyi ɔmo introduce the economic aspect no. Journalist, ɔmo hwɛ ɔmo akatua, reporters akatua, mo a mo wɔ media space no akatua sɛn ni yɛde ma mo na Kofi? Many are poorly paid. Poorly paid, is that ɛyɛ Akufo Addo problem? Akuma FM. Ɛyɛ private entity. Ɔn sɛ media houses no dodoɔ naa na ɛyɛ individuals dea anaa mɛboa? Apart from morning show host ne kiki a mo salary etimi bie bank. Masa, masa. Ɔmo kari saa na ɔmo ama yi bi. Ara yɛ yɛ odi ke. Kofi, apart from mo mu bi no, journalist yɛn nuanom dodoɔ na akatua nyɛ. Oh yeah. Ebi mo akatua kura nu thousand a month. Yeah, sure. Wɔn sɛ deɛ teɛ eti ɛno no yɛ the economic aspect a yɛde abɛka ho a, ɛno no alone no akora de yɛbɛkɔ akyiri. Akuma FM. Ɛno nko ara de yɛbɛkɔ akyiri sɛ yɛhwɛ generally, yɛnim sɛ yɛ journalist akatua nyɛ. Eti report no a yɛakɔ 60 no, mo ma yɛn ma ne nkɔyɛ sɛ asɛ security aspect na ɛwɔ mu no na atwe yɛkɔ 60 o. No, ɛyɛ yɛn yɛn nneɛma bi a ɛwɔ mu, journalist nankasa propaganda, misinformation ɛne nneɛma a media nankasa yɛ no ɛde akɔ 60. Two, the owners of the media houses no nso no, the rate at which anaasɛ meka sɛ salaries a yɛde ma yɛn nkurɔfoɔ bebree wɔ, reporters bebree wɔ kɔ a yɛntua wɔn ka. Oh yeah. Ɔyɛ adwuma no bɛyɛ ntua ne ka. Eti wobɛhu sɛ media ayi press conference biara no ɔna sɛ bɛyɛ biribi kakra ebe kushin no. Kofi wate aseɛ? Yes, sɛ ɔman no yɛtumi akyekyere duru mpɛmpɛnsoɔ bi a egyina ne nan so yie a, ebi anka obi bɛka so oh media house no anaasɛ ɔno nso nya mfasoɔ mmɔ a ɔno nso bɛtumi eh, atua such individuals no nso ka yie. But mo ma yɛnfa yɛ adwene obi yɛ ka bi a n'adwene wɔ the criminal wei wui ɛna yɛabo wei ɛna yɛayɛ sei. Ɛno no ntumi nfa yɛn nkɔ 60 ɛno nko ntumi couldn't have taken us to that 60 no. But the, intro, the introduction of some of these things no ɛna ɛde yɛ akɔ ɛnɛ wonim sɛ ɛyi digital platforms ni nyinaa bɛka ho. First na yɛ traditional media no nko a etu kɔ Facebook ɛɛ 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 Insta, Instagram ne hwan hwan no mu nsɛm a wɔn ka ne ne nyinaa wɔn de aba abɛka ho. Nsaa nneɛma no nyinaa ka ho na ɛde akɔ akɔduru 60 no. Eti ase yɛka asɛm no a yɛka tu yɛ yam dodo. Okay. Ba nneɛma no nso no ɛnte saa. Wate aseɛ? Eti yɛbɛsrɛ sɛ obiara ma n'akoma ɛntɔ fam, ɛmmra fam. The most important thing ne sɛ in terms of our democratic nneɛma sɛ yɛka bi na me nso maka bi te sɛ nka odike ɛka ɛka n'adwene Akufo Addo ayɛ wei wei ayɛ wei wei tu galamsey nka obepie na nka sogyafoɔ ana ɔte ha yi ana sogyafoɔ abɛfa na ɛno deɛ hei ɛne nka ehu paa o ba odike bɛka ne nsɛm nyinaa obi anyɛ ne hwee ɔbɛsɔre akɔ fie anka adeɛ kye anka waba hwan na ɛyɛ wo hwee wo deɛ bɛtwa ntoro wate aseɛ ɔbɛka deɛ ɔbɛka bi ɔbɛfa ne ho adi obiara bɛtena radio so aka deɛ ɔbɛka biara obiara nyɛ ne hwee. Again, adeɛ baako a report no san kaa yɛ ne sɛ Kofi hwɛ o, yɛmfa ne sɛ meme ɔsoa me yɛyɛ demonstration anaa sɛ sorry yɛyɛ float anaa ebi mpo a yɛayɛ program bi ebi kura mpo a nyɛ me mpo na meyɛ ɛɛ obi na afrɛ ne press conference ɛna biribi asi na police foɔ akɔ hɔ na amfikyire hɔ nom a police ni baako abɔ journalist bi aso obiara ni hɔ a ɔbɛfoa saa nsɛm no so Kofi. But let's not forget o deɛ mɛmfa no kora wabɔ obi asom yes na abɛyɛ hoo polisi ni wɔnyɛ NPP ni wɔnyɛ NDC ni but for political mischief nti no yɛde bɛhyɛ aban no don't forget ɛyɛ ɛ report yi a wɔn maa yɛn nso no nkurɔfoɔ a wɔn interview yɛ yɛ human rights activists yeah. academicians yeah. uh, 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 security experts ne saa nkurɔfoɔ no ɛne journalists mo ankasa about I say 120 or 130 of you biribi saa na wɔn faeɛ wɔn no nso hwɛ nneɛma a ɛretwa gu no but don't forget saa nkurɔfoɔ a yɛ interview wɔ mu no ɛnyɛ a true representation of Ghanafoɔ nyinaa adwene because sample size no ɛyɛ esua dodo. Kofi wate aseɛ but ɛno ne nhia me deɛ meka ne sɛ sɛ ade ne ba ne bɛyɛ hoo a prosini no a ɔbɔɔ journalist no aso mu no wabɔ n'aso mu o prosecution no hwan mo na ɛyɛ prosecution nyɛ polisifoɔ yɛ eti President Akufo Addo bɛtumi aba abɛka sɛ wɔno no ɛde polisini no a ɔbɔɔ journalist no aso mu no ɛkɔ court. Kofi mibusa wo. Eti report no ka sɛ when it comes to security ebetumi anya better system. When it ɛno ana mi bɛka no. It's about the system. Meba. Nyabotere me ɛno ana mi bɛka ebesi so no. Meba. When it comes to uh, security aspect no of the report na ɔsi security ni yɛ slow in prosecuting issues involving ɛyɛ journalists ɛne wɔn mo ahɔ no. Kofi wate aseɛ. They are slow. The report no acknowledges that. But don't forget, sir. Now what can say politician bi maame na ewu ya wei maame na ewu ya. Police na it's more like say ni nua kɔ ya ade a cover ne back wei kɔ I cover your back you cover mine. But kɔba sɛ yɛ bɔ police foɔ naa mu bi it's alleged na court nyɛ indetermine wie. And wɔn yɛ nhwehwɛmu sɛ wɔn wɔn bi na ekokum wɔn colleagues no. Issue a yɛnim saa ada koraa na wɔn tumi ehu. Ɛkɔ fa ba. Okay. But the moment akofi yɛbɛ politicize nsɛm no nyinaa no mepɛ sɛ nka security na ɛhɔ na soboɔ no ba ɔho yɛmfa nkɔ the moment yɛbɛ politicize no ka bɔ sɛ me nso mɛba bɛtena ha yi me nso mebɛ defend ma aban afei na institutions ne sectors a wɔsɛ yɛde soboɔ no ankasa kɔ no na ayera wokɔ ka yɛbɛka kyerɛ so the buck stops with the, the president anaa president na ɛyɛ soro wɔka ne sɛ asɛm no wobɛyera no Okay. yɛnya results a yɛpɛ lastly Yes, on on lastly. on this issue no Yeah. Kofi. Yɛtu agyinamoafo no. Ɛwɔ sɛ yɛtu mɔmɔne nso fo. Sɛbi media houses no ne journalists no yɛ mu bebree kofi wogye tum sɛ yano ɔya papapapa yano ɔya papapapapapa ɛmka meka me kyerɛ o kofi wɔn sɛ wote ha yi anɔpɛ waka wo nsɛm though ɛnyɛ ne nyinaa na mewɔ issue wɔ bi ho hmm. but you did it professionally wo bakee ne with previous nneɛma a ɛsisie hmm. wate aseɛ but ebi mu deɛ no yɛ blatant insult ɔho sɛ deɛ teɛ no mhm. obi tumi tam obi si hɔ na wahoro no pasaa mm. sɛbi akoma ɛda me yam no ɛna obi nso obi nso deɛ ɛnwo sɛ ebi a me deɛ yi o mm. bi yi sɛ ɔyɛ npp bi yi sɛ ɔyɛ security man bi yi sɛ wɔyɛ ɛɛ eh, business man sɛbi wɔntumi ansɔ n'akoma mu a na wɔkɔto ne nsa a at the end of the day ɛbɛ reflect wɔ saa index yi a yɛn nyinaa yɛka ho asɛm yi eti yɛn nuanom journalist no nso no wɔn nka ehunu sɛ wɔbɛtena microphone n'akyi a ɛma wo werɛ mfi wo ho sɛ wo nso woyɛ nipa na wo wie abɛsi fam of course wɔn sɛ deɛ teɛ asɛ bi mu tena microphone n'akyi a asɛ yɛate apea bi agu no so asɛ yɛate biribi agu no so deɛ wɔka biara na you wonder sɛ ah eti ntete a yɛn nyinaa yɛnya ha nipa koro no wɔnya bi. Hmm. Ɔhu sɛ deɛ ɛteɛ, we are not saying sɛ we shouldn't criticize. But the criticism should be measured. It shouldn't turn into insults. Mm. I believe that na yatra and I, I always tell most of my communicators no, I say hey, politics of insult, eh atete kwa asɛm. Yɛn mpo yɛtu yɛn ho fuo yɛn mpo no a yɛyɛ amanyɔfoɔ na na yɛnim sɛ amanyɔfoɔ deɛ sɛ bi wɔn ano ɔya wɔn bɛtwa mpoa yɛn mpo no yɛtu yɛn ho fo ama ɛnɛ aba fam hmm. how much more uh, journalists a yɛ expect sɛ mo bɛ mo bɛ act in a more refined way. Hmm. Eti kofi mɛfutuo kakra mi sɛ ɔbɛma mi. Odike yɛ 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 move to the subject I think sɛ yɛ time ni sɔ for that. A very quick one you have just one minute. Ɛɛ wɔn fa se ɛkasa no. Idi Amin ka asɛm bi. Ɔsɛ mhm. freedom of speech I can give it to you but freedom of the speech I cannot guarantee. Mm. So Ghana yɛ deɛ no rule of law yɛhwɛ deɛ Nana Addo wɔde rule of law yɛ ɛna NPP ni nya asɛm a ɛkɔ a na akɔ da din NPP ni kɔ excavators yɛbɛbobɔ ayɛ nwie da meba meba ah ɛyi report no rule of law ɛyi fundamental human rights Akoma ka ho 87.9. amanfoɔ fo ahodie ɛ culture of impunity ɛna ɛkɔ so hwɛ security unemployment ɛyɛ security threat mm. me oh nyabotrɛ me pa kyɛw yɛka ah ah o da me ba oh maka me kaba me de kaba ɛni report o nkan report ah me ba me ba ɛnfa wa dwene nkɔ kɛ odike mu fast ayi ɛɛ security no mm. unemployment ɛyɛ security ɛwɔ report no mesi the moment we, we mention security mm -hmm. employment ka ho okay. you can't take it away from it but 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 the, saa report yi security in respect of mention, press freedom uh, wunim yes mm -hmm. na uh, security wɔn ka ho asɛm okay ɛna political infiltration okay a wɔn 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 interfere state institutions. Yeah, including the media. Exactly. Ọmọ anka ne sa. Meba meba meba. And the security wọn asɛm na mɛka. Ɛɛ power ya center on executive. Mm. Edi enya. Ni nyinaa wɔm. Economy economy no. No, I think so. Odike ɛ ɛ de ne deɛ ɛfo aso. Ɔyɛ de report. Ah, yeah, not necessarily the report. Yes. Oyɛ de economy na. Ɛɛ ya downgrade here from B plus to CAA one. Akuma FM. Ɛwɔ nsusuansoɔ even on journalists. Okay. Because sɛdeɛ ɔka sɛ yɛntua mu ka yie no. Mm. Na economy wɔ yɛ nnɛ wohwɛ inflationary figures ɛne galloping inflation. My brother, wɔn na bɛyɛ honest no wama wo a, a, a very a, a refined reportage. Hwɛ ɛɛ wode yɛn to nkyɛn a mm-hmm. na ɔka rumo ɛ ɛɛ legal. Mm-hmm. Judicial na UN wɔn sɛ ghana judiciary no a compromise ɛyɛ na meka hmm. eti nneɛma a ɛkɔ soɔ no yes un latest report kɔpɛ kan. no it's not un. akuma fm us based report a wɔn issue yɛ on ghana. saa report no kura mpo no hmm. sɛ wahwɛ uh, kwaku baako de revelation bi ba report no year in year out ɛyɛ cut and paste asɛ yɛ abɔkse yɛn. Hmm. to a certain ayi sɛ mo deɛ sɛ yɛ ana mo eti already this year nyamutɛ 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 already this year yira the following year the same kɔ hmm. ɛnoa na wɔ biribi ansesan. Now odike yɛn hwɛ April inflation ahete 23.6. Record high since 18 years. As we speak, transport fares ɛkɔ soro. The ordinary Ghanaian, sɛn na wɔnsi position ho? As we speak, CLOSSAG foɔ nso aban wɔase neutrality allowance ɛnyɛ adeɛ a wɔn hold on a wɔn ne wɔn ne wɔn meet though wɔn akɔle off the strike. Yɛn ka ne nyinaa mu economically Ghana ni nyɛ den. Oh, sɛ wei deɛ Nana Addo ne Bawumia bɛka sɛ wɔn agye wɔn nsam. Nana Addo wato n'anum tuo sɛ wɔadmit sɛ nneɛma mu ayɛ den. At least wɔayɛ sincere. Eh, but ɔntumi ntwa ntorɔ because Ghana ni bia ɛyɛ glaring Ghana ni bia ɛyɛ sɔfa. Eti president he has no other alternative than to come and accept the realities on the ground. Kofi ɛyɛ wɔn adoing aban wɔ no anam ahokyɛ aba Ghana global economic excruciation or whatever yɛ deɛ keyɛ wɔyɛ kwan yɛ nam so hwɛ Kofi Asante hwɛ bosia aban yɛ agyeɛ wo deɛ no to nkyɛn a petrol asɛm a yɛ kɛn ɛna medi kaka sɛ deɛ bɛtumi anoa yɛ deɛ no wɔ ha a ɛnyia sɛ yɛde bɛkɔ aburokyire ne yɛsa akɔkra refine wine aba hmm. It doesn't make sense a kɛboɔ no bɛba fam even freight nko a yɛde efura aburokyire ba ne yɛde yɛsue crude no akɔ no can be avoided. Yɛde kɔ bɛ scale down the price build up. Kofi wo deɛ no to nkyɛn a Akoma FM. Aban wei ɛɛ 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 IMF report ba yɛ sɛ aban no lack transparency. Ne nneɛma wɔyɛ mu na hɔ sikasɛm mu na ɔyɛ nyinaa yɛ nim electricity a yɛsu yi PDS sika no ɛwɔ yi, where is the money from the PDS? Na the moment a wobɛtoto petrol mu astronomically ɛ affect general performance of the economy. Now Kofi, ɛba saa epushi Bank of Ghana, Bank of Ghana ɛma ɔno nso wɔ adjust ne policy rate sɛ ebi no ka sɛ Bank of Ghana wɔn adjust wɔn nsa aba adjust biem. Na deɛ ha adwene koraa ne sɛ ahokyerɛ yɛ wɔn mu nyinaa akyi no, Kofi Asante, lorry fare yɛ atoto mu yi enya nkɔ hit the next inflationary figures yɛ bɛba. Electricity ne water deɛ no ɛtwɛn a ɛbɛkɔ akɔ hit deɛ ɛbɛba no. Eti wɔnyɛ all time high. The worst days are yet to come. Ghana ni bia must brace up seriously for the next economic excruciation. Deɛ wɔn yɛ ayɛ su. Akoma FM. Ɛnimu wɔ ohun. Ee ada masa ɔma ɔkɔ baabi sɛ wohwɛ nneɛma a ɛkɔ so aba ne ni solution, no solution in sight. Ɔmu ni adeɛ bi a ɔmo de bɛ mitigate ahokyɛ na ɛwɔ mu no. Ɛti sɛ Ghana ne da auto pilot woda nyane a deɛ wobɛhyia bi ana wofa wonim. Ɛnɛ kɛnɛfoɔ atade wobɛtumi abɛka kyerɛ no sɛ montwɛ mmere pɛ ba wakasa asɛm yi bebrebee mmere pa no so ma da sɛ wɔn prepare sɛ wɔn de agyapa bɛba 11 wɔn prepare sɛ wɔn de bɛkɔ akɔ collateralize akɔgye loan na masa Akoma sɛ wobu FM. ɔman se ya adeɛ yɛ meyɛ pa yɛ NPP as a party because NPP fo bebree yɛ fine gentleman wo ko mbɛtumi aboa ma nneɛma ayɛ yie na nado asala ne wɔn a yɛsusu sɛ NPP ba power a wɔn na nkɛbɛdi anim atoto nneɛma no. Ɛnɛ yɛde ntansa ne ɛbɔ ɛsɛ NPP aban ba yɛ wɔanyɛ adeɛ sɛ wohwɛ a Kofi Asante eti wɔn na kɛtɔ sɛ bankye a yɛne ayɛ dua no sɛ nyɛ petrol boa a ɛka wɔn inflation nam baabi ɛnyɛ poor implementation of Planting for Food and Job Planting for a Food and yɛda so ka tomatoes efiri Burkina yɛde foreign currency na ɛkɔtɔ a ɛne gye ne kɔkɔ ada so ne kɔ gye na ɛkoto baaki a deɛ eyi ne nɛ. Hwɛ aburo poultry farmers fira wɔn na busa wɔn sɛ metia na meyɛ propaganda anaa nneɛma yɛ basaa na ama kyɛ sɛ sese every Ghanaian wosɔre a you've been greeted by hopelessness. Unemployment koa na ɛkɔ so. Ɛno a presidency nurses brain drain wo kae. Yeah, it's our issue. Brain drain. Akoma FM. Yɛde sika ɛhwɛ nursefoɔ wie a yɛni nkrataa bi a ɛhyehyɛeɛ a at the end of their training no yɛne mu ebe post wɔ mu anaasɛ yɛde wɔ mu kɔ aman foforɔ so ayɛ obi ama no baage so ano ɔkɔ ne yɛde ordinary Ghanaian yɛ tax ɛtire no obi na ɔde service na akɔma obi man wokɔka sɛ yɛmpɛ sɛ nursefoɔ bɛnya allowance wokɔka sɛ yɛmpɛ sɛ teacherfoɔ bɛnya allowance Kofi Asante if it must be done it must be done well. Okay, what would have been the best solution a better approach than what saa bɛn ɛyɛ sɛ wo na nka wote so anaasɛ nsusuiɛ bɛn na yɛde bɛboa ma nka nneɛma ayɛ better beyond yɛ yɛhu yi. Deɛ di kan sɛ yɛnya aban a obɛnya self confidence sɛ Ghana yɛbɛtumi ayɛ. Na sɛ Nana Addo baeɛ wɔ se oh, yɛbɛyɛ biribiara wɔ Ghana. Tiɛ deɛ meka no na ne ne policies ayɛ home grown policies especially on education. Mm. Yɛ saa ɛɛ eh, ɛɛ eh, vocational and technical no ɛwɔ sɛ yɛde start primary koraa na yɛ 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 yɛtumi ɔnɛte every child's talent our education system no hia a serious transformation yɛno kora de ɛhia kyɛn sɛ yɛma ayɛ free no wode ɛno to nkyɛn a sɛdeɛ nana ado de free ɛsɛ sisa oh mese ɛno kora nka wɔ sɛ ɛno di ka kora ansa na free no aba so that wowie sukua no wanya w'adwuma ɛyɛ you carry your job wherever you go agriculture the way yɛyɛ no no yɛdi agorɔ gorgeous bed type of agriculture ne yɛyɛ no ɛnka the whole akoto yɛ man target sɛ sika yɛ akɔmete ama no yɛnyɛ aduane a the whole west africa bɛso yɛn that should be ɛwɔ sɛ ɔma minister tena sɛ ɔma no target hwɛ state ɛnɛ ɛna no ɛyi state ɛyi enterprises wɔn abɔ ka over 5 billion Akoma a FM. yi revenue kora yɛ pɛ no ɛka wɔn abɔ no ɛntumi ntua baa wɔn da so gya katua kaseɛ wɔn da so de dara nkurusɛm eti we need a home grown policy a ɛbɛma Ghana yɛtumi amove from ɛɛ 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 asrɛsrɛ no a ɛne yɛgye loan. Yes, loan yɛgye a meyɛ business man, megye loan a mede bɛyɛ adwuma no akɔtua, but yɛnye loan kɔtɔ past questions. Membɛyɛ president a mɛgye loan a megye aboa business private sector. Mekɔ World Bank a ebi a magada businessmen wɔn mu yɛfrɛ sɛ wɔn mu data, wɔn mu proposals. Mepakyɛw, be serious with me. Let us have quality discussions. Na Nana Addo deɛ nkurɔfoɔ ka faa ne ho no ne bi ne na na ɔda so te so a ɛyɛ wayɛ nneɛma atoro kan no yɛkɔgye bosia a yɛgye ma businessmen na wɔn acreate employment na wɔn mu taxes a ɛyɛ PAYE ne corporate taxes no yɛde ayɛ akwan ne nneɛma. Yɛtumi nkɔgye sika ne abɛlɔ kono nneɛma a ɛmfa returns on awan. Nana Addo ba yɛ adeɛ bi ti de paa yɛ yɛde sika dodoɔ no akɔ consumption. I see. Eti yɛnya value for money. Eti Ghanafoɔ sɛ moto aba ma me a yɛ constitution no so yɛ yɛ number one enemy a ɛhia review. Ɛno counting ɛkɔm de yɛ nana. Of course, sɛ woma powers ɛkɔ center baabi na wɔn gye nneɛma kɛntɛn so na ɛne aka ne nhunu amane a ɛna abɛn mu nipa bɛn na ehunu amane. Oh really? Tell me. Nti sɛ mo na so dɛm. Maxwell ohunu amane. Ah. MC. Mi wɔ faase hwɛ ne mo ma so sane ɛhyɛ. Wa enjoy ebi didi. Ebi didi na ebi esu. Oh, I see. Eti na sɛ ɔmo ɔmo ju ayɛ ni nti ɔmo ka. Masa. Huh? Do you want me to believe this? Oh yeah. Ah. For almost one year. Wɔwɔ wɔwɔ abɛn mu eti saa ni ma ne don. Yɛn tuya ne kakra de sika na accumulated. They say don't talk about it. Oh, I see. And we have to move away Ghana from import based import economy to that of export. Thank you very much. Eti nneɛma bebree na ɛbrɛ ne mma kwan kama mɛ mɛ atɛmɛ ase. Ɛbrɛ deɛ wɔnyɛ bi paa but deɛ ɛsɛ ɔka na ano aka. Maxwell, maami tie o. The yes deɛ yɛ nan mu sisi. Deɛ ɛwɔ mu no sɛ. Akuma FM. Akuma FM. Politician na the last time na ɛm sɛ ɛyɛ abɛyɛ sɛ journalist ni nyinaa no. You are speaking for MCs ne sɛ yɛntua wɔn ka. Yɛ tua mo ka. I'm saying say you are speaking for MCs ne sɛ yɛntua wɔn ka. But mepɛ sɛ metwe mo adwene bi si. Ɔn sɛ odi ke kasa sisi ano. Oh. Okay. Sɛ sɛ ebi mu amɛn ɛna ebi mu nso. Kofi. Sɛ kɔyɛɛ sɛ nɛɛsefoɔ ne yɛntua wɔn ka a, na mo mo deɛ mo amee nti, kɔyɛɛ sɛ teacherfoɔ ne yɛntua wɔn ka a, ɛkɔyɛɛ sɛ any sector of this economy na group bi yɛntua wɔn ka a. Ɔn sɛ da biara yɛfa political class ne sɛ wɔn deɛ all is rosy, wɔn anka yɛtua wɔn bɔ a ne na wɔtumi Akoma nipa ne yɛtua FM. ka. Wate ase? But do you know the danger of not paying the MCs? What is the danger? Ebridi Do you- serious corruption. Mo, every environment be ah wait wait. Ebridi wait, serious wait, corruption. Meba. Untua nurse ni ka. Don't, Don't you think the environment on is corruption? Or? Oni access. Who told you? Oni access. Hey, Ɛwɔ nneɛma hey, bi ho. hey. Na access Kofi no kora yɛ Nyabotre, limited. Kofi But Nyabotre. you are sitting on the money. Sitting on the money. Yes, you cannot just withdraw aban I sika. know, but oh, many ways ah, Eh, you yɛfunu can bɔne, compromise yɛfunu the bɔne, situation. yɛfunu bɔne ni masa. Ah, well, ɛno no wɔ hɔ. Yɛfunu bɔne enim masa. And then most of these MCEs are gainfully employed. Kofi, you know adwuma a meyɛ. Yeah. At least how much I get a month is more than what the government will pay me. And then- Akoma What FM. Me yi me cratch dada ansa an appointment neighbor. Nti I will not rely on my salary. And many of Ɛna them mede were asurvive. also government workers. Ah, no, money, other source of income. Me Oh, say they are most, exclusive. I know most of the MCs Yeah. are already ɔmo wɔ ɔmo biibi yɛ koraa dada And ansa then na yɛba most hɔ. of them MCs ɔmo ba yɛ na ɔmo ni wareɛ. Mpa na nkwa bi a Me kyɛ de ɔmo a sɛ mi ɔno nim no. ɔmo de. I mean, so Maxwell, you are well to do as an appointed as MC. Meba, It to me, meba, but I wait. know people who were ordinary But the point party a- the point members. a- Have you all at most teacher? Kofi the point ana me me pɛ sɛ me focus koraa on ne sɛ. Akoma Like you are FM. saying. Sɛ kɔyɛ any other year, yɛfa ne sɛ politician ne deɛ ɔno deɛ deɛ no ano no. Kofi wate ase. But that should tell you sɛ one government ne toto nneɛma. Two, let me memra odike ne nsɛm a Yeah. yɛ raise sisi about inflation ne nneɛma a ɛ happen now. Inflation is at 23%, 23.6 6. Yeah. percent, and ɛnyɛ news. Mm. Kofi, ɛnyɛ news because ɛyɛ wiase amansan nyinaa na saa nneɛma no ɛ happen. Ɛna sɛbio yɛatoto petrol mu driverfoɔ a ɛresu ɛsɛ petrol bu ɔden nyinaa Kofi mi ne wɔn yɛ ade. Akoma Wate FM. aseɛ wei yɛ ni yareɛ nyɛ yɛfunu yareɛ trɔtrɔ driver taxi driver deɛ ɔuse private car yɛn nyinaa yɛtɔ petrol ni bi yɛn maame nom tɔ bi yɛn nua nom tɔ bi yɛn namfo nom tɔ bi eti yɛnim sɛdeɛ petrol ni yɛ den ɛne diesel boɔ yɛ den ɛteɛ Yeah. obiara tɔ bi ɛyɛ ɛyɛ ni yadeɛ nti obiara ɔresu sɛ petrol no yɛnyɛ ho biribi no mene nipa korɔ yɛ adwene Ɔman no emu ayɛ den mabɛka akyerɛ wo sɛ Kofi sɛbi mprɛduasa Ghana yɛn hyehyɛ maa ne nyɛ sɛ heaven emu nneɛma mu ɔden as we speak. Ɔmanpanyini agye atum sɛ yes nneɛma mu ɔden. Akoma FM. Kofi sɛ ɔbɛkae a COVID time no nneɛma bɛgye gui koraa sɛ ɔkae. Teacherfoɔ tena fie for close to a year ne yɛtua wɔn ka meboa aban na nkasa mu te fie nti metua half ɛna na aban no nso ntumi nkasa mu te fie metua half because sika na wɔn gye no ɛno ana wɔn de hwɛ wɔn yere ne wɔn ma. Okay. Kofi wate ase there was no productivity but salaries were being paid. Private schools nyinaa for close to a year ne nyinaa no shut it down. Eti taxes ne revenue anka wobɛnya ɛde asupport economy no ama the tourism Akoma sector FM. hotels restaurants clubs whatever ne nyinaa no nyinaa close ne nyinaa down for almost more than a year beaches ne ade nyinaa more than a year so revenue aban bɛ generate for these areas from these areas no ɛma ɛnɛ nye hotels no nko o of it affected almost suppliers. They all supply mattress, they all supply foodstuffs, they all supply detergents, they also ɔmo nyinaa nso affect wɔn because ɔmo deɛ ɛni yɛ indirect. Akoma Kofi, wate ase? 87.9. Ne nyinaa no ɛba to its knees so wohwɛ all these sectors ama mention and many more Kofi to the point say even at a point yɛ nya Akoma lockdown FM. ɛne ade ne nyinaa de ahohiahia ne ahokyerɛ ɛbrɛ businesses wɔ ɔman yi mu COVID 19 adaworoma ɛna ɛde saa ahokyerɛ wei nyinaa baeɛ aban no wɔbɛka yɛ a President Akufo Addo ɛka asɛm bi ɔsɛ ɛwɔ sɛ yɛyɛ deɛ yɛbɛyɛ biara sɛ yɛbɛbɔ nipa nkwa ho ban because sɛ nipa baako firi mu a yɛntumi ɛmfa ne mma nkwa mu bio na mmom economy no deɛ ɛtete pansam a yɛbɛtumi akeka nneɛma asi ani ahyehyɛ ama yɛabɛgyina konkɔn so bio Kofi meboa. Sure. That was an admission from the president sɛ ahohiahia a yɛakɔ mu no Ɛbɛnya nsunsuanso bɔne wɔ economy ne so. Kofi anaa meboa? Enti ahokyerɛ a na yɛwɔ mu yɛ firi covid ba nyinaa no ahokyerɛ a yɛwɔ yɛ ne yɛwɔ mu no aban no bɔɔ ne ho mmɔden sɛ wɔresɔ business ase ama no apagya ɛne ade schools san kɔɔ back eti school no akɔ back no nyinaa kyɛ sɛ nneɛma no kakra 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 na yɛrefefɛ ɛba kofi obi anso daeɛ na obiara nim even covid de ayi ayi ɛbɛbɔ wiase nyinaa nyanya ama wiase nyinaa ani atotɔ hmm. kofi ɛde ahokyerɛ soronko abɛto amansan nyinaa so no already ne yɛwɔ ahokyerɛ mu dada yɛnim sɛ nneɛma no nkɔ yie afei ne yɛbɛtoto nneɛma yie dada na ɛnyɛ Ghana US nsu Germany nsu all other countries obi ɛteɛ mu just when a yɛnim sɛ covid no anahoɔden akɔ fam a nneɛma yɛbɛfa no ɛna yɛanya energy crisis ɛyɛ petrol ne diesel crisis the world over ewiase afa naa nyinaa ɛna saa energy crisis wei aba abɛbɔ amansan nyinaa wokɔ ka wɔn sɛ o oh, daabi moka Ghana asɛm yɛbia yes ɛyɛ nokorɛ sɛ mekɔka US asɛm a sɛ yɛatoto nneɛma mu wɔ US a mhm. sɛbi ɛhɔ yɛ US ɛhɔ nyɛ Ghana mhm. mekɔka Germany deɛ ɛhɔ yɛ Germany ɛhɔ nyɛ Ghana And moreover, eh, Kofi sɛ ɔne me yɛ adwene sɛ ɛsono ɔbrɛkuo kra ɛna ɛsono ɔdabɔ ɔdabɔ deɛ mhm. anaa meboa ɔbrɛkuo kra nko na ɔdabɔ nso kra nko eti it's not good kra mpo sɛ mɛyɛ da comparison no but let's not forget mm. mfato ho nso nti na prison ni wura anyɛ dɛn ahoɔ mm. petrol ɛne diesel anaasɛ crude oil ɛyɛ international commodity. Sɛ yɛtɔn no one cedi wɔ adwaman so a, amansan nyinaa saa na obi atɔ no. Meboa aka kyerɛ me. Anaa yɛwɔ Ghana boɔ na yɛwɔ US boɔ. Mm. Yɛwɔ Germany boɔ na yɛwɔ China boɔ. Ɛyɛ international commodity a sɛ ɛkɔ soro a ɛyɛ affect ɔman biara. Advantage a yɛwɔ no sɛ yɛtu bi wɔ ha. Hɛnhɛnfoɔ na ɛtu petrol sin US. Petrol a US tu no, mm. yɛkyɛ mu 20 a wonni one. Mm. Yɛkyɛ mu 50 koraa wonni one. Mm-hmm. Wabisa sɛ US ɛnɛ petrol bɔ yɛ sɛ? Hmm. Asa 3 days ago a me check yɛ no, na US a, lit, a, a gallon of petrol in 2017 was $2.41. Mm. 3 days ago a me check ɔmo hɔ no, na yɛ 4.995 per gallon dollars per gallon. Ɛhefo na tu petrol? Let's assume say that is ɛno yɛ about 100% increase. Mo, yes, meba, me, it's even more than that. Well, a little over 100%. Yeah, ka But energy. Ghana, we are Ɔsɛ ma talking limit about me ho to over energy. 120, 150% increase. Very high. 120, 150%. Increase. All the total from 2017 even coming. I mean, fuel border cost 2017 na fuel boy sɛ. was just around 2 point something. No, a gallon of fuel na yɛ sɛ. A no, a liter and as a gallon. Gallon, gallon may not na get yɛ it. 18 cedis 74 pesos. I'm talking about liter. Divided by Nti sɛ wode 4.5. wokɔ calculation ne kɔyɛ ɛyɛ NDC 14 cedis na yɛ ana ɔmo sɔre a ɔmo ka na that is a lie. Akuma FM. NDC free power 2 days to say NDC free power ɔmo tu fuel ɔmo 11%. 5th January ɔmo tu fuel ɔmo 11%. Wate ase ti saa 14 cedis na yɛ ana ɔmo ka no ɛyɛ ɛyɛ mesra I'm still surprised that they still hold on to that figure. No, you are right. So ɔmo tu fuel mu. But now- mɛba fuel aspect Yeah, no so kofi fine. o de ma me me make this a you Dabi wakasa. Oh, na me sɛn na me Allow him. ka Ma me me ntie. nuru 10 minutes kura. Kofi wate ase. Eti fuel ɔsɛm na yɛka no yɛ international issue a ɛyɛ affect wiase amansan nyinaa. Ɔnim sɛ hɛ US ɛna nu Trump o sɛ Trump nso san pa bi ɔ ɔ ɔma ɛ ɔ criticize Joe Biden. Akuma FM. Inflation US in 2017 na yɛ 2 point sorry 1.26%. As at 3 days ago a me check yɛ na inflation wɔ US yɛ 8.5%. Kofi ɔmo inflation abɔ ho mpere nsia ɔmo ti bi kura da. But US deɛ yɛ US eti me bɛ me wia bɛka me fie deɛ. Germany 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 inflation na yɛ 2.15%. What what ne sorry na Germany 2017 yɛ 1.51%. As we speak ɛyɛ 7.4% in Germany. What's the US inflation now? 3 days ago, na yɛ sɛ. 4 days ago na yɛ 8.5%. Okay. I know it's about 8.3. Okay, me me ayi a me check site a me check yɛ no maa me 8.5%. What? Yes, almost good. Kofi, the point is, ɛyɛ maa bɛka wei ni nyinaa no nkyɛn sɛ Ghana deɛ abɛduru 23% a yɛ mu si anaa yɛ ma yɛ ni nyi. No. Ɛyɛ mfato ho sɛ ɔmo hɔ no ɔmo nti bi mpɛ ne nsɛm da. US o check site na the past 40 years nie, wei ni the highest inflation a ɛsi US. 40 years ɔmo nuru 8.5 da ɛwɔ US. 40 decades. Akuma Four FM. decades. 4 decades ɔmo nuru bi da. Etu that should tell you sɛ energy crisis a ɛsi no ɛyɛ wiase amansan nyinaa. Ɛno nim the western aspect sɛ si you know European Union no ɛ try sɛ ɔmo bɛ ban ɛyɛ Russia oil from coming to Europe. Russia nso ɛ ɔmo oil no ɔmo consume about 50%. Sɛ sɛ afɛn na Russia nso tutu n'ani, even deɛ India tɔ firi Russia hɔ koraa, ɔmo afɛn na ɔmo kakra bi na ɔmo tɔ. Eti Russia pump oil no na ntumi ma adwaman so a, what happens? Ɛma supply ɛbɛ short, so demand no nso deɛ ɛyɛ constant and it even keeps increasing. Eti deɛ yɛn ka yɛn yɛ kɔ a yɛn bɛkɔ akɔnya bi no, ɛno na Germany ne Poland ne Finland ne wɔn a wɔn aka ne nyinaa ne yɛ ba abɛpere ho. And don't forget, wɔn wɔ the muscles more than even us. Nti basa ne boɔ bɛyɛ den, ɛbɛkɔ soro. Asɛm ne nyinaa no nti yɛkɔka sɛ ɛyi Russia Ukraine war no ɛna ɛde ahohiahia aba a nkurɔfoɔ sɛ ei na de Ukraine ɛbɛn Ghana anaa Russia ɛbɛn Ghana. Let's not forget, the world is now a global village. Kofi, wate aseɛ? Na yɛmmra Ghana nsɛm no mu nyinaa no, yɛsɛ oh nyabotrɛ ɛyɛ nsi ɛ oh nyabotrɛ odike nyabotrɛ. Akuma FM. Odike, odike nyabotrɛ, you see. Mese mepɛ information. Odike nyabotrɛ, nyabotrɛ ɔsɛ mama o other areas anka wode bɛyɛ wɔ argument. Ɛnɛ Togo kura inflation aduru 8%. Togo ɔmo nti bi da. Togo 8%. Ɛno deɛ sɛ yɛ hwene ano yɛ yɛ, but the adeɛ a aboa wɔn ne sɛ, Kofi, adeɛ a aboa wɔn ne sɛ ɔnso wɔn no wɔn si di no Togo, Mali, Cote d'Ivoire, Senegal, saa wɔn ne nyinaa no sefa no wɔn di ne ntina ma wɔn sika no etimi ɛyɛ stronger than yɛn yɛ single one na yɛ yɛ yɛn nko ayɛ ne yɛ take shocks no. Kofi, wate ase? Akuma ɛhɔ FM. koraa no prices ahwirihwiri. Eti nye Ghana nko abadeɛ meka ne sɛ sɛbi woto petrol mu a, bankyeboɔ bɛyɛ den because yɛde kaa na ɛfa. Ɛnura akyi yɛkɔyi aburo maame kaa sika a na metua ɔka. Poultry farmers no, we are all suffering. Yɛnim ahohiahia a yɛkɔm. Kofi, wate aseɛ? Aburo a yɛkɔyi maame kaa sika a na yɛgye me kane no, they say it's more than 70% increase ɛna yɛgye me. And you think sɛ ɛyɛ me da anaa ɛyɛ ade a woyɛ ho hwee a ɛnyɛ yie because okɔtɔ crude no wɔ international market a, ɛboɔ ne kɔ soro. Kofi, wate aseɛ? Ebio meka sɛ nfa to hi ti no, yes, Akoma ahobrɛaseɛ mu FM. nneɛma mu ayɛ den, Kofi, but let's not forget aban wei wɔkɔka free SHS. Ɛka saa mmerɛ yi no ɛnyɛ Ghana ni ba bia na ɛkɔ free SHS ni bi ba yɛ maame no dodoɔ na yɛ bia nkɔmɔ ntumi nfa ɔmo ma nkɔ school ba. Aban yi wɔsi nneɛma mu ayɛ den koraa, let's maintain free SHS. Nka berɛ bɛn na ɔsɛ nka yɛtwa mu nyɛ berɛ wei mu ka aban ahokyerɛ aba? Nka berɛ a ɔsɛ yɛtwa mu nie ba yɛsɛ still naa no sɛbi metua wo ba free school fees ma na mentutu wo ho aka nwie yi. The first watua me ba fees ama me nti petrol boɔ yɛ den ama me nka mekɔtɔ bankyena ne boɔ ayɛ den ama me nka. Akufo Addo wo ne waba mo ayɛ adeɛ, moatua yɛ ma ne fees ama yɛ, but still yɛsɛ ahokyerɛ wɔ mu, munya biribi mfa ho. Ɛyɛ Akoma it's a good call. Obi ka sɛ tɔnkyere di wɔnum aku a wɔnyɛ o. That is why me, I will not begrudge obi a ɔsɛ ɔman anim ayɛ den na mmom no onim sɛ yɛ ne yɛbɛtumi ayɛ nti wɔsɛ yɛyɛ ne yɛyɛ ne yie, yɛhyehyɛ nneɛma yie. Nursing training allowance, teacher training allowance, ebere bi wɔ hɔ anka aban ne pɛ sɛ kò otwa mu anka ebere ne nie. Nneɛma mu ayɛ den. NDC ne President Mahama de adeɛ na wɔn yɛ, wɔn sɛ yɛntumi ntua bio because nneɛma nkɔ yie. Yàwé nneɛma nam nam naka dompe eti nursing training allowance yɛtwam anamibua. Aban yi si no ahokyerɛ mu no yɛn support yɛn wɔfa ase ne yɛn nuanom a wɔn ntumi nwo school. Odike yɛ wie a na wafa time wa nyabotere. Akoma FM. Metwɛn o, wate aseɛ? Yɛn yɛn ma wɔn saa ɛbrɛ no utility bills ahokyerɛ na wɔ NDC abrɛ so wɔn a wɔn sɛ yɛn fa ma wɔn yɛn mɛ yi yɛn fi wɔn fo wɔn mmra no mere utility bills at the university ne other tertiary institutions wɔn twɛm in 2014. Aban wei sɛ yɛ restore ne nyinaa. Ɛno weinom yɛ nneɛma a yɛde support obi bɛ sɛ pro poor measures. Kofi, wate aseɛ? Yɛka employment na yɛwɔ embargo on employment ne yɛde taboɔ ato sɛ yɛbɛfa nnwuma mmabunu awie schools. Meboa ka kyerɛ me. IMF conditionality. Ɛnɛ local government fa bi. Ɛnɛ cocoa board fa bi. Polisifoɔ bi wɔ training. Military wɔ training. Immigration foɔ ɔfa. Fire service foɔ ɔfa. Prisons foɔ ɔfa. Ɛno ɛnyɛ nnwuma ni bi a. Kofi mi busa. I said this every government about. The magnitude of it. Ka ɛfa no. Ah, local government 3 months ago ɔmo fɛ nipa sɛn. 3 months ago local government fɛ nipa sɛn. Kofi mi bua. Ɛnu akyi ɔmo asan koraa de additional ones bi aba a ɔmo posting recently. A yɛfɛ nipa from all the assemblies. Mebo aka kyerɛ me. There is no embargo. Cocoa board afa sɛn. Ghana Revenue Authority afa sɛn. Yes, okay, ya ne yɛ wɔ mmabunu kuo a yɛfrɛ ɔmo Unemployed Graduates Association. Ɛnɛ mmabunu kuo no a na ɔmo nso ɔmo ni adwuma yɛ no ebi ni hɔ bio adentira Wrap up, man. Because wɔn ho sɛ Kofi anya adwuma. Yes, onyaa ne deɛ ama anya adwuma, onyaa ne deɛ, but the fact sɛ nkurɔfoɔ kɔ baako, mmienu, mmiɛnsa no, ohun sɛ anidasoɔ yɛ dɛn. Thank you very much. Maxwell Ofosu-Boakye, the municipal chief executive at the Masuame Abato Mpesua so, and I'm ne nka no. Jojo Ko wɔse US people are working, nti mesrɛ wo saa comparison no mmoa yɛn. Saidi Sabanda wɔse dabi a mo compare amanene nkɔhwɛ US, obi te fie korɔ yɛma ne sika di. Ghana da bɛn ne ama yɛ sika di saa? Benjamin Ama Anaba Maxwell, get it right on journalists in Ghana represent not less than 2,000. Therefore, journalists in Ghana are not safe under Akufo-Addo. Anyway, minim how the numbers are though. Are we up to 2,000? Or was it 20,000 though? Richard Menu, NPP, NDC, we be our defend it. Na deɛ kura ni Kofi. Anyway, anɔpa yi we hear Top Chocho. Top Chocho ɛyɛ nneɛma mmienu. Top Chocho chocolate spread a wotwa bread na na ade afam bɛka sɛ ɛwɔ akura ase no, paano na mfuturo bɔ ho no, gye na anɔpa na wokɔ na wodi kura na wonam kwan so kɔ sukuu a wodi a na kyɛ sɛ wano ho nyinaa wobɛdu sukuu mu, wano ho nyinaa yɛ mfuturo na madam aka clean your mouth bo nso woni hanky na ado nsa afɔ ataadeɛ ni na wapepa na kyɛ sɛ kɔ wɔ anim. Ɛnti anɔpa yi odike no yɛ data no ɔmo da kam dada mmaa ne yɛbɛfa ɔmo wɔ sukuu kwan so, nti no ɛnyɛ adeɛ a ɔmo nante yɛ, nti ɔmo enjoy bi, but you will enjoy Top Chocho every a onya bread na de fam a mpatwɔ 3 in 1 ɛwɔ the chocolate drink nso, very delicious. Milk, cocoa ɛna sugar ɛna yɛde ayɛ. Anɔpɛ yi bɔbɔden na tobi every shop. Number no yɛ 0243 03 0243 033 033 na yɛtumi nso aboa wo. Maame nka Oxford Institute of Business and Journalism ho asɛm ɛma wo. Mebakyɛw, ebi a wopɛ sɛ woyɛ nsɛntwerɛni ɛwɔ man Ghana mu a, baabi a wo a wotie me, Oxford Institute of Business and Journalism ɛɛka kyerɛw sɛ nanɔpɛ a yɛkasa yi, 2-year journalism and media studies course ɛwɔ hɔ, business administration ɛna hospitality management. Oxford Institute of Business and Journalism ɛwɔ Kwada so Humasi Rolex atete adesuafoɔ Ghana ha bebree, nti baabi a wo biara no woba a wobɛnya baabi ada ama nneɛma nyinaa atumi akɔ so. Yɛwɔ 6 months courses ɛwɔ cosmetology and makeup, saa nso ɛna digital and social media marketing, radio and broadcasting, ɛna afei video and photography. Oxford Institute of Business and Journalism ɛwɔ well equipped FM studio ɛne TV studio. Awura hɔ tum sampa nneɛma nyinaa da n'akɔ mu. Ɛne nti bɔ mmɔden a na bra Kwada so Humasi Rollers, anaa wobɛtumi akɔ ɔmo website www.oxfordinstitute.edu.gh. Wobɛtumi anya wo forms na watɔ, anaa wobɛtumi adownload no wɔ ɛyɛ website hɔ na wayɛ part of it. Frɛ school no mpanimfoɔ 0504 234005, 0504 234005 na biribi akɔ so, anaa 0244 72 40 87, 0244 72 40 87 na wo ne Oxford akasa na yɛtumi nso aboa. Zoom Lion Ghana Limited sɛ yɛmfa nto atiefoɔ nyinaa anim sɛ ɛnɛ yi yɛyɛ disinfection ɛne fumigation ɛwɔ educational institutions, hotels, nsɔre ne mmeammea nyinaa, nti door to door waste collection yɛyɛ bi. Saa nso na event management sɛ wedding, eyi ase baayɛ bɛsiesie wɔnyɛ biribi ama wa Zoom Lion Ghana Limited yɛba bɛyɛ biribi ama wo. Yɛrente ɛyɛ tipper trucks akɛseɛ, cargo trucks, ɛne cleaning offices, landscaping, lawns management ne nyinaa yɛbɛyɛ no kamakama ɛde ama wo. Nti anɔpɛ yi bɔmmɔden sɛ ɔde w'ani ɛbɛkyerɛ Zoom Lion. Ɛwɔ Old Jude Factory. Factory behind China Mall ɛwɔ Atonsu Ahensan. Saa nso na Ghana ha baabi a bɛnya wɔn biara no wobɛtumi ne wɔn adi nkɔmmɔ. Yɛn namba no yɛ 0208 630745 0208 630745. Odike yɛnhwɛ the other issues a ɛyɛ of much important. Aban ɛresrɛ sɛ nurses nka but as we speak brain drain uh, statistics kyerɛ sɛ more than 10 percent 15 percent of nurses a yɛtrain wɔn almost every year wɔn firi ɔman Ghana mu continuously the figure continues to increase why are we there and why are we here. Kofi um, aban wei adeɛ a mede kɔgye animonyam ɛyɛ ne dɛ sene sɛ yɛyɛ adeɛ no amena yɛ sustainable. I see. That is the biggest challenge. Ɔwɔ fine policies bebree naa no ɔrase into the implementation. Ɛna mɛyɛ mentie obiara mo po mo mpo mɛyɛ ɔyɛ ana akɔhwɛ fam zem ɛna ɛbɔ ɔma ne kaa ama yɛhunu amane Ukraine ka ho COVID nka ho COVID yɛnya 25.5 billion inflows. Asɛm bɛ na ɔbɛka kyerɛ no. Akoma petrol 87.9. Ɛnyɛ wiase ɛyɛ yɛ ɛyɛ yɛ ni proper planning. Ah, na yɛde bɛgu ship mu akɔ aburokyi akɔtɔn na yɛsɛ akɔtɔn refine one separate separate nso freight nkwa ship na de ba no nkwa ho sika yɛ sɛ. Me ɔfa ase baako yɛfrɛ no Roland Opoku ɔse Kofi uncle, yes, the MC may be right with the high inflation rate in the US and Germany, but it correspond with their wages, which cannot be compared with the wages in Ghana of a Ghanaian Wontua worker. Ghanafoɔ ka yie. Nti I think sɛ ɔse yes, inflation bɛkɔ soro wɔ hɔ, but wɔn sika no Ɛne no maakye. Ghana ni bi obi wɔ abɛn mu ɛ ɛ asɛm ɔgye 300 400 ebi Na kura ah, NABCO no kura bobɔ odin no sɛ sika ka sika sɛ ɔsese NABCO ni akwalaa wɔn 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 de wɔn tra nkɔ baabi a trɔtrɔ nkɔ de bɛkɔ aba a day ɛyɛ 20 Ghana sɛ bosome kɔma no 700 Ghana wɔ ɛ ɛ bosome no ɔbɛ spend more than 500 on transport. NABCO na wosi mo fɛ nipa mo mo di dwa mo num no na akɔ mo bi adwuma no ɔbɛ spend more than 500 na wakɔ gye 700 a month. Oh please, no, no, don't do this. Hwɛ, wobɛ mu obi adwuma a ɛnyɛ starving wage. Starving wage yɛ no ɛsɛ nipa no koraa adwene. Oh really? Yɛ mi ɛntɛpɛ no a so wotua obi ka fia a ogya adwuma wo nya no ɔso gu ne yam and ɛnneɛma a ɔbɛyɛ no sɛ wo study ne careful a wɔn sɛ ɛma productivity nkɔ yie. Wote aseɛ? Na kura yɛ kan obi deɛ di 6 months yɛntua ama no ah, na ɛnyɛ bɛta sɛ wobɛtɛ fɛ no wakɔpɛ pɛɛ bi adie wakɔ soasoa mɔta sɛ wode program bɛba sɛ obi nkɔyɛ adwuma na bɛtua no ka ne duro a wontua nurses and teachers yi ɔmo sika no ɛma. I know for sure nanu yakora no ɛyi teacher training wɔn release sika bi a sɛ ɔbɛka a the schools were prepared to use their GIG to support them. Ah, yɛba ne abɛtu mfutu agu Ghanafoɔ ani. Me nua, deɛ wɔm nyinaa no sɛ nurses no maka no mmerɛ bebree sɛ Ghana economy no ɛnsupporto saa nneɛma no free free bc no. Ghana economy at the moment ɛnsupporto because mpanimfoɔ no a successive government wɔn adi ɔman no awu. Yɛyɛ minerals, yɛyɛ ne buroni bi akɔyɛ agreement a Ghana nya 10% na aborɔfo asesa 20% because a constitution ma mpanimfoɔ no mu di anim kwan sɛ wɔn mu na nkɔ round table bargaining negotiation. Wɔn kɔ a na wɔn akɔ gye sika kɛseɛ no back door na wɔn de ketewa bi abɛ abɛkyerɛ Ghana. Eti yɛ mineral resources a yɛwɔ nyinaa no yɛ waste no. Aborɔfo no sisa kɔ free. Ebi na ɔyɛ asɛm yi ɔyɛ etu na yi ano yɛ percentage a wɔn yɛ sɛn na nurses wa wa mo bi training wuntumi impost no ɔnyɛ dɛ deɛ yɛ yɛ kora wɔn sɛ yɛde taxpayers money na training no mi sika ɛna yɛde atraining no yɛwi abanse oni clearance a ɔde mo mo akɔyɛ adwuma. But dodoɔ no a ɛkɔ no dodoɔ no are not even those who are not posted, but dodoɔ no are those working. Yes, because ɛno nso adɛn? Deɛ nti aba saa no sɛ sika na yɛde training no, ɛnyɛ ne sika, ɛnyɛ ne sika ɛne ɛmbɔndo no. Yɛnni nhyehyɛe biara wɔ ho. Etu owie na nanafo bi wɔ UK na ɔfrɛ no sɛ akɔsoa na ɔte sɛ so aha deɛ megye sei. Mekae gay bi mekɔpɛ kwan wɔ Gyaakye Pram so nurses training ma ɛyi midwifery na ɔyɛ nurse dada ɛna ɔkra me so ɔkɔ holidays wɔ UK aba. Akoma FM. Wakɔ ware awo a wɔyɛ nurse wɔ hɔ. Wagya wɔ hɔ. Oh, dabi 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 meboa no kɛkɛ no no. Oh, okay. Not that line. Woka kora woka sɛ ɛnyɛ ɛnyɛ crime ma ɛnyɛ news. Ɔn eti sɛ mi na mi yɛ president a honestly speaking let us call, call them a spade a spade mm. and, and not a big four. Teacher trainee yɛpɛ sɛ yɛn ne yɛ ne yɛ a ɔsɛ yɛ bɔndo wɔ mu ne sika yɛde hwɛ mu na yɛ revolving fund wowia a na foforɔ so abɛfa hmm. yɛntumi nyɛ sika ɛmfa ma nkurɔfoɔ for political expediency firifirifiri na yɛka firi no koraa no sɛbi akora no wɔ sukuu hɔ no kò bi bɛboa no koraa yɛsɛ eh, aban bɛma mo subvention ntumi eh, ne wɔfa kɔɔse sika yɛsɛ yɛbrɛ mu sika na bi a bosome nsia ne mmaa yɛn kreti educational bank ɛwɔ me manifesto no mu wopɛ sɛ ɔyɛ nurse ni a go there take money finance your education wowie na nyɛ adwuma yɛ a wabɛtua sɛ saa deɛ ne ba a ɔntumi nya ɛka na ɔde no ɔnkɔtena aburokyire hmm. wɔ abere a wɔntua yɛ ka yɛde ɛtrɛ new fine wokɔ aburokyire kɔyɛ adwuma ɛyɛ but ɔma ne trɛ new wɔ no yɛ yɛn fa so a yɛbɛnya firi ho ne deɛ hmm. ɛdi investment na ɛdi trɛ new wɔ no ɛwɔ sɛ nsaka returns on our investment meyɛ madwene yɛ me sɛ school biara akɔda biara kɔ no yɛn kreti eh, options woyɛ papa no abɛtumi ahwɛ ɔba tua school fees no ɔnkɔ hmm. wo a wontumi ntua no yɛ bɔndo akora na na state no aboa no owie no anya adwuma yɛ na ɔbɛtua yɛ adeɛ ama yɛn hmm. ɛntumi nyɛ firi gya Germany no nyinaa there is a way na wɔfa ase wɔ hɔ ne bɛɛ kɔ sukuu anɔpa a wɔfii bi a ɔde hyɛ akora nsɛm ano de kɔ sukuu ɔda biara hmm. Ɛyɛ ntorɔ bebree America ɛne ayi college wo a wokɔ college firi bia yɛ day community ah wokɛ sɛ mente adeɛ bi ase mm. sɛ wo ba kɔ eh, boarding house aban sɛ ɔbɛmɛ no aduane adi baakora ne maako aba deɛ a ne maame na mɛ no aduane di adɛn nti na ne maame no aduane a ɔde ma no fie no ɔmfa ntɔ so ɛwɔ sukuu ɔma no sɛ akora no ankɔ sukuu kora ne maame nwɛ no anaa mm. sɛ akora no wankɔ shs a ne maame ma no aduane ni anaa I mean Nana Akufo Addo asesa nneɛma bi ɛkɔ pɛ animonyam fi bi na adeɛ no ɛnyɛ yie me me support paa me ne kanofo ata yɛ adwene sɛ sikafoɔ ntua nneɛma ahiafoɔ ah mechanism no mede ato me se wo a wopɛ sɛ wotua wo ba school fees hmm. a wonkɔde aba aka tua ma no wo a wopɛ sɛ wogye bank loan de hwɛ ɔba bank ɛwɔ hɔ kɔgye hmm. Yɛnka sɛ tena fie yɛse wopɛ sɛ ɔhwɛ ɔba a kyerɛ deɛ nti a ɔsɛ hwɛ ɔba no ma wo okay. ah oh masa kanofo ata kɔ kaeɛ no na ɔdi ka mene ne yɛ adwene wobɛtumi ahwɛ ɔsɛ kɔ a mede spa ba ama no yɛyɛ 10 percent koraa ɛbɛ reduce the burden of the government ɛyɛ common sense mese ɛmaeɛ no ɛmaeɛ na meba kɔ me akora mehwɛ mu school me ana metua me school fees mm. ɛkɔ secondary school obi aka prɛ ba nam because I was determined sɛ mɛkɔ ɛna meba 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 ɛna obi wɔ so a ɛbɛ ɛsrɛm free no nipa dodoɔ no ankɔ ɛsrɛm free education na wɔ hɔ from Nkrumah time ɛso nipa dodoɔ no ankɔ ask yourself why ɛnna kora mi n'o kasa yi nipa over 100,000 prospectors nti wɔn ankɔ wɔn ankɔ they didn't report. so you mean say sɛ free shs na ama would have been worse. no what i mean is sɛ ɛbɛyɛ a yɛnyɛ ne yie ɛnyɛ free na ehia o hmm. we need quality ɛna no ɛ ɛ ɛ un ɛ yɛfrɛ n sɛ ɛ sda. Akoma FM. SDGs no. SDGs no. Wɔn say every country must have quality education. Mm. Yɛ de yɛ quantitative education. Okay. For political expediency. Kofi deɛ yɛka no sɛ nurses no wɔn kɔ a wɔn di kɔ because ebi yɛ pɔn encourage wɔn. Ah. Okay, that, is a, that is a hallmark of a wrong leader. No, and a bad one. Because nhyehyɛ na hɔ no nhyehyɛ na hɔ no. ɛn tí a sɔ kan bibi kyerɛ ɔmo. ɛna mi se aba ni nya hyɛ papa yɛ sɛ biredire no ɛ ɛ ntwa. Nana Akufo-Addo so ɔbɛka saa yɛ no wɔsi he is begging the nurse. Tie ne yie, me wo ka me me deɛ. Wɔn deɛ ɔsɛ wɔn ni nhyehyɛ bi ada hɔ. He is begging the nurse not to go. Ah, president only lamenting. Wankyerɛ kwan a ɔbɛfa so a ɔbɛ mitigate brain drain no. Na hwɛ Philippines, wɔn wɔ nhyehyɛ bi made house help wɔn de wɔn kɔ Hong Kong. Aban no na ɛyɛ program no ɛna yɛ training house help. Hong Kong fo de pɛ bia no wɔn de abɛsi aban no so. Pɛ yɛde bɛma no ne nhyehyɛɛ ɛne condition of service nyinaa no ɛyɛ package. Eti akora no wɔ Hong Kong na wɔn sɛbo no ne pay na ɛde ma no aban no nim. Ebi ba Philippines ɛma wɔn de ɛboa ɔman no nkyekyereɛ. Nti nkɛ na nka Ghanafoɔ ne Nigeriafoɔ mmayewa bi nkɔnkɔ ne nkraman nkɔ deda wɔ Dubai. If sɛ government ne control even mmayewa a yɛde wɔn kɔ amanane no a, we able to monitor them. Exactly. Na nka obi ɛma treat wɔn. Ɛkɔyɛ deɛ ɔbɛn ne yɛde obi akɔsi Dubai ne yɛde obi kɔ Qatar ne bi nsu aba abɛfa yɛn o all these things could have been avoided. Ebi te sɛ nurses ya nurses yi yɛ train wɔn wie na aban wɔ ɛ. Ba mekae sɛ ɛyi ɛ kodua in 2018 or 2019 ɔde Ghana for nurses over 100 and something ɛkɔ Trinidad and Tobago. Ekosi sɛn? Nso wɔn wɔ hɔ. Wɔn wɔ hɔ a Kofi Asante nkɔmɔ na na ahosa di ba no ɛna aban na ɔsɛ ɔde wɔn akɔ Trinidad no ɔsɛ afɛ de brain drain aba nti deɛ bɛ na esi a wantoa ɛɛ ɛ Trinidad. That was under youth employment. Ayi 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 under whose regime? Under Nana Addo. Ɛna wabɔ kwan no ɔba kwasia wɔsɛ deɛ menim hwɛ kwabi sɛ dɔkono ɛto ahyɛ na abene. You've modeled the way wode bi akɔ afei de wasa bɛ complain sɛ. No but brain drain started way back ah. Rawlings time. Meba meba meba. Akuma FM. Brain drain was a big. It's a the under Rawlings na me taste abrofo no. So are we reinventing the wheel or what? I think or finding solution. A unity. How do we? So we need to look for the solution. Exactly. We are talking about solution. So can the atwa mu. Sɛ Rawlings na namamuo ɛtoa so yɛ yɛ akakofo ama. Sɛ kofoɔ deɛ na ɛtoa so yɛ yɛ aka atamesere mu ama. Eti yɛtu asɔman a yɛkyekyerɛ no. Yeah. Successive government wɔn flaws nneɛma ɛha wɔn mu na yɛasesɛm na yɛayɛ appraiser. Yeah. Na yɛfa ne a very well thought plans a yɛde bɛkɔ yɛn anim. But sɛ ne bɛka sɛ yɛba bɛ juxtapose deɛ obi yɛɛyɛ ne saa de ma no what is this. Wrap up ma me na menkɔ Maxwell. Eti mede ma no nsi no Kofi. Yeah. The conditions in the country. Ayɛ tough. That tough. Is it that serious? More than tough. Sɛ biribi wɔ tough akyi a. Na ɛnyɛ nurses nkwa na ɛkuro. Me Kofi Asante. Meka kyerɛ wo nnɛ. Sɛdeɛ Ghana ayɛ dene no. Kofi sɛ onim the magnitude no aka wo ntena kɔnso n'anim. Ɛntena hɔ amusamusa questions na womusa no. Ato adwo afa mpieto brɛ me. Kofi mese metumi tena ase dii na mabisa mo sɛ. Na sɛ wo dike deɛ Ghana nyɛ den ma. Kofi Asante. Mapake me cars nyinaa wo. Oh really? Wopa yɛkɔ fam kɔyɛ car mede baɛ. Eh. Metumi tɔ petrol. Oh sɛdeɛ ɛyɛ economic economical consumption. Na cars akɛseɛ a nea yɛatotɔ nyinaa sɛ sɛ deɛ yɛapake. Mefa trɔtrɔ kora nya nwanwa kɔsɛ ɔmo mforo trɔtrɔ mo nkyɛn me meba meba kofi asante ɛna no meforo trɔtrɔ meba meforo trɔtrɔ ɛkɔ santase oh okay na ntɔkwa paa ɛwɔ trɔtrɔ no mu no ɔmo kɔ ɔmo yɛ abo ɛnsesa ho dabi sɛ ɛnsesa ho mate driver issue kofi tomatoes ɛna ɛka mmiɛnsa ma wa kofi hmm? brain drain no yɛne a yɛbɛ drain but nado meka kyerɛ ne nɛ wɔno so no soɛɛ no money drain mhm. sika nwunu gu mm. na na moani na hɔ na nkurɔfoɔ na atwa ho ahyia no wɔn na ɛma wonyɛ yie mm. ɛna wofi sɛ wɔn yɛ ɔnamfofoɔ abusuafoɔ at a point na nanado cabinet ne kuromfoɔ ne n'akyemfoɔ nkwa yɛ 11 out of 19 really cabinet na ade wabu ma ɛbɛrɛ na ayɛ yie ma bɛtuma bobɔ ayi amoakɔ ata yɛ akyem ni ɛɛ efra ne sɛ. ɛɛ ɛɛ agric minister ne maame firi akyem bafo akoto ba ne maame yɛ akyem ni kɔpu sa sɔ wode rɛkɔ ɛbobɔ yɛ ti oforiata oforiata yɛ akyem ni ah. mhm. ɛɛ deɛ ne ɔyɛ house yɛ a mhm. ɔwɔ kan no kora yɛ apam ni mhm. atakyea atakyea ɔyɛ akyem ni ɔsra yɛ deɛ ni mebobɔ ba masa ɛɛ who else wɔnyɛ akyem ni baabi aturo wɔn kɔ cabinet meeting. Ɔyɛ cabinet minister. Ɔyɛ senior president. Ɔkɔ cabinet. He is a cabinet member. He goes to parliament. Asɛ de baabi aturo nkɔ bi. That's the press secretary. Uh, who else? Who else? Ɛka cabinet ministers. They may do nine. Uh-huh. I cut the last two. Ofori ata wa bɔ. Yabɔ. Meba meba dabi. Ɔma sa ɔma sa. Mɛ fie yɛ. Oh no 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 meba. Bibi yɛ bi ti mi wa. Ɔbɔ ɔfa yɛ time na mi. Akuma Origin I see. Na wei di mu ma na ye ye. No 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 they did. But what happened? Because you are overly late, which very serious for me. Masɔre anɔpa bɛyɛ seven me ba program wɔ akoma me kɔtena me kaa mu a. Me spark adeɛ yi nye so. Sɛ ahokyerɛ no nti nokora sɛm deɛ meyɛ maintenance akyɛ. Bɛfɛkyerɛ fɛkyerɛ fɛkyerɛ me kɔpɛ obi hwɛ me nsam. Kafa. Kɔpɛ electrician bi a. Me kɔpɛ ah na kaa kaa na sɛ na kaa no ansfa. Woda so tie bu akwa. Me wɔ Kenya ase hɔ baabi. Meka sɛ woda so tie. Akoma FM. Aduanaba, nti ma memfa akwanya wei so na menkyerɛ tiefoɔ. Mm, nyɛ boapayɔ. I hear because me, I was surprised. I, I, me, because me, me, me deɛ da biara me kora da biara me na me di kan ba. Na me ba me tie Maxwell no. Mm. Na ɛyɛ ma awerɛho bebree kyɛ sɛ. We are closing. You the next by the next 15 minutes we are wrapping up. Sɛ me ba me tie Maxwell na ɛyɛ akɔyɛ sɛ NPP deɛ Adebɔne bi a asi wɔ wɔn aban mu no nyɛ wɔn a. Bɔ deɛ woka no nyinaa in five minutes Mate, na nyɛ menkonko nyɛ wie den. Aye, because wa Ɔho. wama ntɛm. Wohwɛ one of the topics a ɛsɛ sɛ yɛ discuss no nnɛ a, ɛyɛ inflation a Yeah. for the first time Akoma in 18 FM years ɛduru 23 point something 87.9. percent. Na me deɛ mehuu saa adeɛ no deɛ mekaeɛ ne sɛ ei, Nti solid economic management team no a Dr. Bawumia bɛkaeɛ, Alan Kyeremanteng, ɛɛ hwan koraa bio, Ɔsafo Maafo, Kyeremanteng Agyako no. Solid team no a Dr. Bawumia da ano no, ɔmo na de yɛduru baabi a yɛduru yi anaa? Na Aduanaba, obi bɛbusa ne ho sɛ deɛn na ɛde saa adeɛ yi ayɛ dɛn aba? Inflation, obi a onim economics bi akyerɛ sɛ nneɛma boɔ a ɛrekɔ soro generally mm. nneɛma boɔ a ɛsɛ nneɛma boɔ kɔ soro a na kyerɛ sɛ no the the general mm. prices the general rise yeah. in the prices of goods and services, services. within a particular period that is mm. that is inflation me mm. i'm a student of economics mm. na adeɛ a ɛma inflation yɛ ade bɔne ne sɛ it erodes the purchasing power mm. of an individual sɛ wo kofi asante first wɔ hɔ yi cement na yɛ 20 cedis mm. ɛna wakatua yɛ 5 million a wotumi tɔ cement no bɛyɛ 20 25 bags or so mm. but inflation bɛba na cement boɔ no ayɛ dɛ akɔ soro na wo sika no ada so yɛ Akoma FM 87.9 sika dodoɔ a na wakatua tumi cement dodoɔ a na wakatua tumi tɔ no ɛnɛ ntumi nyɛ dɛ ntɔ Nti inflation yi deɛ ɛyɛ kodiawu ankasa. Na deɛn na ama inflation yi aba? Inflation a aba yi yɛ Ɔmanpanyin Akufo Addo ne Doctor Bawumia wɔn sikasɛm nhyehyɛeɛ bɔne ne covid a wɔfaa ho de yɛɛ nneɛma basaa basaa no na ama yɛ sikasɛm ayɛ dɛn? Atɔ ape. Yɛ sikasɛm tɔ ape no na wɔyɛ wɔn adwene sɛ wɔde taxes ne nneɛma nneɛma bi yɛ dɛn? Ɛreba. Ɛna ama cost of production ayɛ dɛn? Akɔ soro. Aduanaba hwɛ nansa yi ara na yɛwɔ retail industries bi a wokɔtɔ adeɛ wɔ wɔn hɔ te sɛ Melcom, Game nom ne adeɛ a na yɛgye wo flat rate 3%. Ɛnnɛ wonim sɛ aban no regye wɔn 17.5%. Melcom ne Game ne ha yi a na ɛyɛ flat rate 3%. Sɛ sɛ aban no se wo a wo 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 sika a wode yɛ adwuma boro 5 billion no ɔbɛgye wo 17.5%. Ɔno nso obi a wakɔtɔ adeɛ a ɔde yi levy akɔtua a wakɔtɔ raw materials bɛyɛ adwuma ɔde yi levy na akɔtua no he will pass all those things on to the final consumer nti ɛbɛma nneɛma boa yɛ dɛ akɔ soro hmm. nti one of the major causes of ɛyɛ inflation a ɛkɔ so sɛ ne nneɛma boa a ɛkɔ soro hwimhwimhwim no Ɛyɛ Ɔmanpanyin Akufo Addo ne Dɔkta Bawumia wɔn si wɔn sikasɛm nhyehyɛeɛ bɔne, Akoma FM. taxes a wɔde aba, covid sika a wɔadi ama yɛ sikasɛm anim agu ase a ɛnnɛ yɛ interest rate ɛ obiara mpɛ sɛ ɔde ne sika bɛba abɛhyɛ Ghana man na wokɔka wɔn sɛ o ɛyɛ ɛ Russia ne Ukraine wɔ na me me deɛ ɛyɛ a na mente aseɛ Russia ne Ukraine ntɔkwa no Ghana nko ara na wɔn ko ama yɛ anaa? There are about 180 countries in the world. Ɛdeɛn nti na Ghana nko ara na ɛwɔ sɛ eh, Russia ne Ukraine ntɔkwa a affect yɛ kyɛn obia? Hwɛ, wokɔ Togo, Togo ɔn sɛ Maxwell yɛ analysis no na ɔde kɔtoto US a, it was a complete mmerɛ mu no yɛbɛka sɛ it was complete case of misdirection. Because wontumi nfa Ghana economy no nkɔtoto US economy wɔ baabi a wo yɛse woyɛ mootia na wopɛ obi de wo ho atoto a wode wo ho toto woyɛ sɛbi aboa tia mm. na wopɛ obi de wo ho atoto wode wo ho toto wayɔnko akwatiafoɔ mm. ɛnyɛ ɔkwabrane meboa mm. nti sɛ wopɛ sɛ wohu sɛ Ghana yɛ economy no nya a fa toto economies a yɛne wɔn nyinaa yɛ dɛ yɛbɔ atipɛnko ɛte sɛ Cote d'Ivoire ne Togo Ɛnɛ wokɔ Cote d'Ivoire sɛsi ɛyɛ a inflation yɛ 7%. Ah, Cote d'Ivoire, the characteristics of our economy are the same. Wokɔ Togo a inflation yɛ 3%. Adɛn nti na Ghana nko adu 23%? Ɛdeɛ ntia ɛyɛ ɔmampanyin Akufo Addo ne Dr. Bawumia sikasɛm nhyehyɛ yɛ bɔne. One other factor ama nneɛma boɔ kɔ so hwimhwim aduanaba sɛ wonim sɛ ɛyɛ petrol boɔ nso ɛno nso ayɛ dɛn akɔ soro ɔhu na petrol boɔ a akɔ soro no aduane wɔn sɛ time a ndc ɛwɔ hɔ a na awu adaako wɔ hɔ no yɛtumi manage tɔɔ ne bust ɛma ne yɛtumi kɔyɛ adeɛ bi a yɛfrɛ no oil price hedging ebi a oil price no sɛsi ɛwɔ $70 mm. yɛyɛ projection no yɛhu sɛ in the next 3 months yɛbɛtumi akɔ $100 ne yɛkɔtua sika no ato hɔ nnɛ. Yɛwɔ strategic reserves wɔ bɔ bus ne tɔ a ne yɛde store petrol no. Hmm. Nti petrol ne boɔ bɛkɔ soro no, na yɛyɛ deɛ yɛwɔ petrol no bi yɛ dɛ dada. Deɛ ɔmanpanyin Akufo Addo aban ɛyɛ ne ɛnɛ wɔn sɛ wa collapse tɔ because NPP financiers a wɔn finance ɔmanpanyin Akufo Addo na wɔn business ne sɛ wɔn yɛ BDCs wɔn na ɛkɔfa petrol ne ba. Wɔn na ɛkɔfa petrol ne ba kurom ha. Nti sɛ ɔmanpanyin Akufo Addo yɛ biribiara no ɛma Ghanafoɔ yɛn ho tɔ wɔn wɔn adwuma bɛgu. Enti ɔma ɔyi ɔyi dabi menka sɛ menka sɛ akufo me se mhm. Kwame awu adako wɔ ɛyi ɛyi ɛdi you know that sɛ tɔɔ ɛdeɛ nti na ɛnɛ tɔɔ nyɛ adwuma tɔɔ ɛnɛ tɔɔ facilities no yɛde ama BDCs no na wɔde ayɛ storage facilities for wɔn private ɛyi wɔn kɔfa ba ayi adi nti na yɛn aban ne deɛ yɛntumi nkɔtɔ petrol ne bi mbɛ store ebio petrol bo a akɔ soro no Ghana nɛ yɛn nso yɛ produce petrol. Enti nnɛ petrol bo a ɛkɔɔ soro no, yɛanya a windfall of over $300 million because petrol yɛn nso yɛkɔtɔn yɛ petrol no ne bo akɔ soro. Enti adɛn nti na aban fa saa sika no mɛkushii Ghanafoɔ anaasɛ ɔmfa mɛkushii petrol boɔ na Ghanafoɔ nya ahotɔ? Enti na woyɛ Ghanani wokɔtɔ adeɛ na adeɛ ne boɔ akɔ soro, wonoa aduane, nneɛma a wode yɛ ayi no nyinaa akɔ soro, woyɛ mason ni, woyɛ building contractor, nneɛma a wode yɛ nyinaa akɔ soro a, ɛmfa nkɔhyɛ Russia ne Ukraine anaa covid. Ɛyɛ ɔmanpanyin Akufo Addo ne Nana Addo eh, Dr. Bawumia ɔmo nhyehyɛ yɛ bɔne na ɛde ayɛ dɛ yi, mm. ɛde abɛduru baabi a yɛayɛ dɛ yi, baabi a yɛaduru yi. Covid mo fa covid ho ɛno nana his excellency ka no sika a mode covid kɔgyeeɛ no ɛnyɛ sika ketewa. Okay. But ɛnɛ yi sika no nyinaa moayɛ ne basaa. Obiara kɔka sɛ yɛnyɛ sika no ho hwɛ mu a mode ne ngaw. Obiara kɔyɛ sɛ covid sika no yɛnyɛ forensic audit a mode ne ngaw. Ɛdeɛn nti na mosuro a covid expenditure mompɛ sɛ awia bɛyɛ dɛn? Okay. Awia bɛbɔ mu. You mentioned sɛ Togo inflation yɛ 3%. Yeah. It should be to be as at March na ɛyɛ 8.7. Ɛne ɛne Cote d'Ivoire deɛ no ma mixe. Yeah. Cote d'Ivoire as at March na yɛ I think 3 or 7%. Okay. But whatever it is, so they are say yes. But they are still in single digit. Yes, yeah, yeah, single digit inflation. Edward. Yeah. Meba as at mami nwie as at March o de yɛn fa ne sɛ Cote d'Ivoire yɛ 7 ɛna Togo yɛ 8.5%. 7 ne 8.7% no ɛne 23% yɛ hin na ɛdɔɔso. Ɛdeɛn na Cote d'Ivoire ɛdeɛn na Cote d'Ivoire na Togo wɔ kyɛn a ɛsɛ sɛ wɔn inflation wɔ fam na yɛyɛ deɛ wɔ soro. Thank you. The only difference ne sɛ aban a ɛwɔ hɔ sɛsi a ɛne nyɛ Dr. Bawumia a ɔbɛdwa n'anim sɛ wiase sikasɛm nhyehyɛeɛ nyinaa wɔ ne tirim no saa ɔnim hu ɛnyɛ wadane ɛyɛ. Digital comedian. Wie ma me na. Yɛka inflation. Yeah. Na ɔsi Cote d'Ivoire ɔsɛ. Hmm. Cote d'Ivoire inflation ɛhɔ inflation na ɛkɔ soro anaa ɛnkɔ soro because ɔmo relatively stable environment na ɔmo because of the CFA. Yeah. Ɔsɛ I mentioned that in my argument. Yeah. Wate ase. Meba ɛnna ɛhɔ koraa no inflation kɔ soro. But ɛba wɔn economic ɛba wɔn peace and stability Ghana yɛ far far better. Ɛnyɛ no because hɔ wɔn wɔ rebels wɔn wɔ a lot of uh, issues a. Yɛka sikasɛm anaa yɛka. Fine yɛka sika but ɛmu sɛ ne nyinaa impact. Togo meba Togo Togo edi sefa. Yeah. Cote d'Ivoire di sefa. Yeah. Senegal. Yeah. Mali mention them. Tɔmɔ no wɔ stable. Eti wɔn no shock koraa ba a wɔn tumi absorb it because it doesn't ɛnyɛ one country. And that is true. Kofi wate aseɛ. Na aka sɛ deɛ nti na Africa ne yɛ fight sɛ nka ebedi one country. Mm. Ba yɛn fɛ no nti wɔn ɛno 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 fa mi time. Mm. Ma ɛno fa yɛ time ma mi kɔ m'anim. Wɔsi yɛn nka Togo hɛ yɛ. Mm-hmm. Togo ɛyi Asat na ɔmo ɛyi ɛnɛ mi n'o kasa 8.5 from 2.75 to 8.5. Nti just look at inflation a nneɛma the rate at which ɛhɔ nso nneɛma yɛ den ehurihuri hmm. ɛno ne nyɛ justification enough like I said ade a ɛde ahohiahia aba kɛse no ɛyɛ ɛɛ fuel ɔse yɛkɔkra fuel ba akufo ado abere nso ne yɛkɔkra fuel ba hmm. tɔ ebetumi a refine all yɛ emiti yɛ demands. Is that what you are saying? Meba, meba. Oh, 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 mama, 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 mama. Oh, meba, meba. Odi ko. Eye bi aye kyira na. Na enye bi. Enye egu. Enye bi. Magu tɔ sɛ sɛ ɛyɛ ho enye bi bia. Ɔda mo Yɛ yɛ about 60,000. Ba kofi ma me nkɔ so. Yeah. Ɛwɔ he. Hey. Maame nkɔ mi asɛm so. Nti inflation ɔno ɛka no ɔkɔ ɛhyɛ sɛ yɛn ka Togo. Togo wɔ yaboboa ano ha yi a obi a ɔno ɔmo tumi manage inflation kura sometimes ɛnu 2%. But ɛnɛ ɔde nam 8.5% a how many times wakeka abom? It should tell you sɛ nneɛma ehwirihwiri wɔ baabi a. Na mese yɛ ahokyerɛ mu koraa no nneɛma yɛ because yɛwɔ anidasoɔ. Wonim deɛ ntira? Meba in the banking sector. Nyabotrɛ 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 in the banking sector. Meba meba. Oh, ontua dan ka. Abas mi ni wuni saa de. Ade ntia. Mi ni wuni saa. Na dɔw yɛ nfi na na wo bɛ kasa abira yɛ wɔ mu nneɛma yɛ adeɛ na wopɛ sɛ wo. Nuruddin allow him. Dabi dabi dabi. Allow him. Ɛyɛ didi atam saa asɛm na wɔsɔ ɔte san na ɔpa kyɛw. Ah. Nneɛma yɛ na ɔpɔ nneɛma bɛɛ na yɛ. Dabi dabi dabi. Nneɛma yɛ. Ɔno na ɛse ɔse in all nneɛma yɛ. Nneɛma na yɛ. Mo ma no nkasa nwie. Nneɛma nkasa wɔ awie. Ɛnna o yusu. Allow him allow him. They are just wasting time. Yes. So onim sɛ ɔ o mi ni o si a yɛ ni saa deɛ o mesrɛ o. Wie wie wie. Kofi mɛ di kan aka. Mɛ sɛ yɛ ahokyerɛ bere mu a ɛwɔ Ghana yi. Yeah. Ɛberɛ bi wɔ hɔ a nka ɔsi yɛtwa free SHS mu nie meboa. Mm. Aban bi baeɛ ahohiahia a yɛkɔ mu yi mm. wankɔ bi. Mm. Nursing training wɔtwa mu yɛde aba. Mm. Bank interest rate na nanka mebɛka ho asɛm sɛ yɛahokyerɛ berɛ mu koraa no. Ɛnɛ interest rate yɛ sɛ woboro a ɔdi kɛkaa sɛ yɛkɔbɔ bosea ɛba bɛyɛ business meboa. Mm. He is a businessman. Ɔmmusa ne ho sɛ NDC wɔ hɔ na ɔmobɔ bosea ne yɛtua sɛn na ɛnɛ yɛtua sɛn. Oh nyabotrɛ ɔdi kɛ nyabotrɛ wo sɛ maka agye atum sɛ petrol de ahokyerɛ kɛseɛ aba covid de ahokyerɛ kɛseɛ aba ba mesan ma mfatoho foforɔ anaa meboa hmm. eti adan no yɛpɛ sɛ yɛhwɛ from an angle sɛ biribi agye agu deɛ ɔno sɛ yɛmpam yɛmfa ne mmara no dum sɔ enwuma sɛn na egu no ɔman wei nyabotrɛ Dumsor, Dumsor. Mm. 4.5 years. It was a self-inflicted problem. Dumsor, Mame Mawayi. 26 October, me say the then minister, don't know a deputy minister. No, yeah, 26 October, go to my joy online. It's there. Wate aseɛ? Ɛyi John Jinapor admitted sɛ dumsɔ sika na na aban no nie. Eti na yɛwɔ dumsɔ mu. Saa berɛ no na na sukuufoɔ ɛkɔ sɔ light na aka a month ama yɛaba 26 October 2016. Na aka bosome ɛne kakra ama yɛaba abɛto aba. Still ne yɛwɔ dumsɔ mu. Mo sɔre a mo se ɛyi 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 mo solve dumsɔ ansa na mo kɔ. Mo solve ne berɛ bɛyi? Aka bosome ne kakra ne yɛba abɛto aba. Enie, Kofi meboa ɔse Dumsɔ, mm -hmm. frankly money is a challenge. Enie, mm. sɛ memfa ma wa, wobusa me. Nyabotrɛ, nyabotrɛ, nyabotrɛ. Mm. It was in April. Or May, is it March? Nyabotrɛ, March, April 2016. Yeah. Ɛhɔ na President Mahama bɛkaa sɛ Ghanafoɔ aha President Mahama bɛmɛkii comment bi sɛ wɔn asɔ bi dum so. Yeah. Wate aseɛ? Mm. That time na na wapamo the then minister uh, uh, of power. Yeah. Ɛna power ne yɛ stable for just one month bi sɛ 3 weeks bi. Sure. Ɛna President Mahama ɛbɔ ne ho safohene sɛ wa ɛndi dum so. Ɔkaa yɛn ani naawɔtwe mmienu ne yɛsan wuraa Dumso mu. Dumso gyinaa mu ara till October when the then acting, though the finance minister was acting, mm. but the Abu, sorry, John Jinapor was the deputy minister but acting at that ministry. Yeah. A man to mm-hmm. ɔno gye uh, media for epusu no no mm-hmm. ɔsi sika na aban ne ne nti na egu so wɔ Dumso mu yɛnyɛ sika ntɔ gyɛnsɛ eti nyabote nyabote eti sɛ oh nyabote nyabote oh aba aba. Uh, no reading man The point I'm making is. Yeah. Momia mmusa yɛn ho sɛ, Coal store foɔ nnwuma sɛn na yɛguu no ɔman yi mu? Ɛnnɛ deɛ petrol no yɛpɛ bi a nka yɛnya bi tɔ o. Wate aseɛ? Coal store wura no wɔnya light ɛtɔ. Wate aseɛ? Barber foɔ sɛn nnwuma na yɛguu no? Come to Suabe magazine, nipa sɛn nnwuma na yɛguu no? Kofi, wo nkwan a na ɛhyɛ fridge mu no, ahodoɔ mmerɛ, mprɛ sɛn na ɛsɛeɛ? Ɛnnɛ ɔno a ɔse yɛmpamo yɛ no, Kofi yɛduru mmerɛ bi a ɛbɔ nnɔnsia ne yɛnum kanea no ase, ei nkurɔfoɔ no wɔn werɛ fi anaa? Kofi yɛn kaa sɛ Ghanafoɔ ho tɔ wɔn mo. Ɔmanpanyin abɛgye atum sɛ ahokyerɛ wɔ hɔ. Ɔkaa no covid berɛ sɛ nneɛma a ɛsisie no deɛ ɛbɛkɔ ahohiahia mu. Ɛberɛ no nie wɔ sɛ yɛwɔ the capability yɛwɔ nyansa ne nimdeɛ a ɛbɛtumi de atoto nneɛma de aba abɛgyina nkonkɔn so. Aboterɛ na yɛsrɛ firi Ghanafoɔ hɔ. Na mmom ɛnyɛ wɔn a wɔseɛ sɛ wɔn wɔ hɔ no wɔn bɛyɛɛ dɛn nti wɔ sɛ Kofi yɛkaakae wɔn sɛ Yɛde tumi no maa wɔn no, Thank you. wɔn antumi anyɛ hwee Meda amma ase. ɔman. Uh, Odike, we're wrapping up with the MPP's yeah, regional election and national. No, you're only 3 minutes. Dabi, I, Hwaya. Dabi, I know the annual asem. Yeah, my point is exactly 10 o'clock. I could have extended it, but me were equally important a year. It was a yeah, my kasa no ka sɛ deɛ me ne woyɛ no mɔ equally important ɛyɛ na kyɛ sɛ deɛ ɔno yɛ no ɛyɛ ɛyɛ yɛ time no so 10 o'clock ɛsɛ yɛ pɔn on record patro nti yɛ 3 3 minutes for the npp Dr. Dufour iwi anam ebie phone lines ɔne Atames time na inflation 8.5%. Dr. Dufour Kwabena Dufour. Oh yeah. Mepa. So obi anka sɛ inflation ɛnyɛ dede. Deɛ me meka ne sɛ. Under Prof Milston we had a burst of inflation. Nneɛma akɔ so a ɛha yɛ nyinaa no. Ɛyɛ asoɔden a. Meba. Nana Addo Nana Addo ne Bawumia wɔn ɛhyɛ da na abɛsɛ Ghana. Okay. Wɔn ni bibi a wɔn de bɛsesa Ghana yɛ mɔmɔ 100 years. Nana Addo ne Bawumia ntumi nchange Ghana. Okay, yɛnhwɛ the national NPP election happenings, especially the Ashanti regional region. Anaasɛ national? Both national and regional, but you can focus on regional. The dynamics. Well, me mmom deɛ mede m'ani ahunu ne sɛ NPP ehia a serious reforms. Constituency wɔn de ba yɛ nyinara aba wɔn ato abugabuga ɛne deɛ wɔn yɛ no, it is unlike NPP. Ɛnyɛ NPP fo suban no, ɛtete hɔ NDC suban bi a na Ashanti Region yɛn pa nti yɛde NDC to tankuruwa mu no. NDC foɔ ɛyi ti wɔn humble pie a wɔn move away from it, ɛna NPP foɔ akɔfa ɛna bugabuga yɛyɛ machination ɛ yɛsɛ biribi de mafia abɔ wei nkurɔfoɔ yɛrɛ a wɔn bɛto ama ɛ candidate A yɛn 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 sala ne wɔn yɛtu bi anadwo na wɔn sɛ wɔn practice democracy wɔ international community no. Wei nyɛ wɔn ahunu adeɛ a the ruling party ne yɛ. Afoko yɛ akɔto aba, Afoko yɛ national chairman, Kwabena Agyapong yɛ national general secretary. Nana Akufo so mitimi ne ɔmo nyɛ adwuma na wafrɛfrɛ wu talking almost 7 years ago. Ɛno ɛna bɛ adeɛ bɛduru nɛ no, saa machination a wɔde yi Afoko mu firi mu no, party na peke ɛna wɔn nso bɛyɛ move away from wɔn mu normal democratic path no to Nana Addo bugabuga ɛ ah asɛm a meka yi ah ɛnyɛ. Suame ɔma bɔ buga bi wɔ hɔ ama nkɔfoɔ bi suame. Suame pasa sɛ ɔde de bi mfi. Hwɛ hwɛ, ayɛ sɛ bɔɔla so yɛn nso yɛayɛ sim yɛyɛ meetings wɔ hɔ nyinaa. Ɛyi ɛyi papa yi a wɔde no bɛtena hɔ a wɔsɔ. Wọ́n sá bẹ fẹ́ sẹ́. Wate sɛ wabɔ baabi din. Asare bedi ako. Wọ́wọ́ kɔ ayi mo kɔ adwira. All the indicators kyɛ sɛ wobɛdi chairman. Wosɛ Nana Addo sɛ ɛgye sika na kɔ fie. Nana Addo practice democracy no. Ɔsɛ wɔn bribe no ɔsɛ kaa ɔbɔɔ yɛ no. Ah Jesus Christ ɛkyerɛ sɛn. Ɛkyerɛ sɛ kaa ɔbɔɔ yɛ no. Ɛkyerɛ sɛn yɛkɔ contest. Mm. That is the beauty of democracy. Wosɛ wo sama me favourite nkɔ. Akuma FM. Mepacho, mepacho, mepacho. Mm. That two wrongs doesn't. That two wrongs. That two wrongs doesn't make right. Mm. Hwɛ obi ti sɛ Freddie Bray. Na mo mo bɛ kɔ mo primaries na. Me me dɛ mankɔ bi kura me brande me. Aboɔ ni dua nyame na fra no. Na me nkɔ wia sika wɔ abɛn mu da. Onu obi ani Ɛna Ghana fo sika ha medi mi hɔ da. Mo na mo sisa sika ni bi a mo de akɔ gu dɛm. Oh masa. Odike wrap up ma mi tie. Bible se eku ketewa ma mu nsuro. Ɛbɛyɛ agya no fɛ sɛ ɔde ahemman no bɛma mo. Me Ghanafoɔ nyinaa nim sɛ mewɔ solutions a mede bɛyɛ Ghana yie. Sɛ Ghana ni bi a wɔdwene Ghana ho paa na akoma da sɛ ɛsesa Ghana ho no obi a watie me biara no sɛ menam ame so mehyia nipa mm. information a mepeke ɛne nsɛm a ɛba me maboboa people like you yes mm. eti Nana Akufo Addo baa yi NPP mpanimfoɔ dodoɔ no a wɔn adwene mu dɔ a ɛkɔ mɛtumi aboa ma ɔman no akɔ n'anim no ɔso ɔtumi na wɔn nyɛ adwuma ɛna wɔn atu so ne young guys a ofiri sɛ wɔn bɛtumi obi atena baabi baako 6 years no reshuffle because of cronyism wei di ba wei di ba yane ne yɛte mu mo ma Bawumia ɛmɛkata akyi eti ɛkwan bi aso ɔsɛ ɛde Bawumia ba na ɔbɛyɛ cover up. Nti abɔ no a yɛyɛ no yɛhwɛ sɛ obiara ɔbɛtɔ ama Bawumia na yɛ yɛ yɛ. I mean, what is this? I see. Eti ɛyɛ Nana Addo instruction ɛna akaskedi ɛna ɛ wɔn mu de ɛnam so but deɛ mi yɛ ne sɛ. 87.9. Kofi, the organizational behaviour of this government ɛne ɛɛ what do we call it, the party structures. Ɛne wɔn nneɛma a ɔretiatia soɔ no sɛ NPP kɔ opposition a ɛbɛyɛ dene so mɛtumi aka biribi agu Ghanafoɔ aso. Thank you very much. Ɛti mu tumi no a jake party no ɛna wɔn de yɛ deɛ wɔn pɛ ɛna wɔn tu galamsey na wɔn de sika no ɛyɛ deɛ wɔn pɛ ɛna wɔn de gold bɛ gu TV so na wɔn de kyerɛ Flagstaff House ne yɛ de bi kɔ hɔ ɛɛ. Ne yɛ de kɔ hɔ sisan. Ah, ala deɛ ɛyi ka yi papa yi ɛɛ. Yɛfrɛ no sɛ deɛ no ɔyɛ doctor Frimpong Boate deɛ ɔka wante. Party hia sika. Ah, nanu deɛ kɔsi ati wanyɛ fila saa awɔfoɔ na kɔɛ. Ah, ne yɛ kɔkye wɔ. Ɛnna yɛ na meka ma sɛmɛ tumi sɛ binom nyame ka ho. Ah, hɛ, kuromɔfoɔ bɔ tɔbɔ akyi wɔ mu. Ɛdeɛ na asi. Okay. Excavators 400 na ɛsesa yɛ no. Ɛdeɛ na asi. Thank you. Thank you. No, they have me too. Aduana ba mɛda wase wɔhu sɛ aban a wɔyɛ kwadworɔ wɔhu aban a ɔyɛ akwadworɔ aban a ɔnwene nhwɛ kan no ɔno ɛna sɛ ɔhaw bi ba n'aban mu a ɔnyi ntom sɛ bɛrima nsi nsuo mu ansa na waham asɛm a aba biara no tuotu atwene bɛrima bo mɛgye atom na matu ho anammɔn. Aban a ɔyɛ akwadworɔ no biribi a ɛbɛba n'akwan mu biara na ɔpere akɔto obi so. Aban bɛn na aba a ɔmmɛtoo challenge? NDC yɛba power 2009 na global economic crisis wɔ hɔ. Kofi Asante meboa. Meba meba. Yɛ yɛ ti leaders to solve problems. Yes. Eti wo ba ma meba. Eh, mesrɛ wo kasa mankasa Maxwell mesrɛ. Na we know how do we. Na global economic na wiase nyinaa economy na tete apansam. Saa berɛ no ɛna yɛbaayɛ. Yɛbaayɛ nso ne asa akɔfa biribi a yɛfrɛ no single spine ama abɛ increase wage bill no by about 300%. 2014 NDC abrɛ so Russia ne Ukraine yɛ asa akoe ɛma oil price ehuri koduru $135 per barrel. Kofi, yɛbɛblame mu obi sɛ ɛyɛ kofoɔ na ayɛ ɛyɛ Russia Ukraine anaa? Because ɔmampanyini Mahama na ɔyɛ visionary, ɔyɛ panyini bi a sɛbi ɛsɔn sɛbi ɛnya ado sɛ ɔba na ɔbɛto sɛ haw wɔ hɔ a in spite sɛ of the fact sɛ ebi a obi koraa na ayɛ no ɔmfa nkɔhyɛ obi a ɔno agye haw ne to ne ho so na wasɔfo sɛnea ɔsɔfo dumsɔ no. Dumsɔ ɛnyɛ Mahama na ɛde baayɛ o. Ɔmampanyini Kufuor abrɛ so no dumsɔ bae wokeka bom a almost 2.5 years to 3 years ba berɛ biara no dumsɔ ba a na ayɛ sɛ Kofi deɛ kura tu no atutu a wasesa anwea gu ani na ɛyɛ wo sɛ ani awowe sen na ɛyɛ wo sɛ abere a awu wode kɔbɔɔbɔ obi de ne nan wae mu a na awɔ bere na ani na ɛda hɔ no. Saa na wɔyɛɛ no. Ɔmampanyin Mahama na ɛbaeɛ na ɔse bɛrima nsi nsuo ma nsa na waham. Dumsɔ no a aha Ghana adwene firi tete nteredee no, me, John Dramani Mahama, srem sɛɛ gyata, mɛtu aseɛ. Nti ɛgyee berɛ kakra. Ampa ne ampa nso ɔtu aseɛ. Ɛnnɛ, ne interventions a ɔyɛeɛ no, yɛdundum ne nyinaa. Ghana bɛda dumsɔm, the whole Ghana bɛda dumsɔm a obiara nnya light bɛyɛ one month. Ameri, ɛnyɛ Mahama na ɛde baeɛ. Ɛnyɛ ɛno na ɛnam ama yɛ light gyina so yi. Nansa yi a yɛse dumsɔ wɔ Kumase, Napo ɛse wakɔfa Ameri de aba Kumase. Mahama intervention na ɔmo yɛ na ɔmo se ɛyɛ corruption no, Napo so wakɔfa de aba Kumase. Ɛno na ɛnam ama Kofi wanya light a wotie hɔ. Nti nɛ wodi dɔkono no a, wodi abɛ kwan a ɛyɛ wo dɛ no na wakae deɛ onu abɛ no. Ɛnɛ sɛ wo light gyina so kyerɛ bi wɔ Kumase a, na wowɔ asafo coastal mu, wowɔ pata ase mpaboa mu hɔ, wowɔ ɛyɛ baabi a wowɔ bia no, na wode aseda ama Ɔmampanyin John Mahama. Sɛ nyɛ Ɔmampanyin John Mahama a, nnɛ nka wonni light. Ɛdeɛn na moyɛ de dumsɔ no, deɛn na moayɛ wɔ ho? Nansa yi ara, Napo kɔtee committee bi, Aduana ba masɛnde committee report no ama wahwɛ. Ɔkɔtee committee bi maa mo ɛyɛ nhwehwɛmu sɛ yɛ yɛ energy sector prospect, Your Excellency mɛsɛnde ama wo na wo nso akan. Saa NPP foɔ yɛ sɛ Yɛwɔ excess capacity, excess capacity, excess capacity a ɛno nti wɔn baayɛ wɔn generate megawatt bi a yɛsi 2023 2024 yɛwɔ energy shortfall of about 500 meg 500 megawatts at peak season a ɛwɔ sɛ yɛhyɛ aseɛ generate power aban a ɔyɛ akwadworɔ no saa na wɔdwene ɔban na mahama generate adeɛ no bebree ɛne etua take or pay ɔma tena ho saa ɔma nfa bi a mɛka ho Enti sɛ sɛ adeɛ na saa bill de ayɛ dɛn agu hɔ NDC ɛbɛba 2025 ne yɛanyɛ careful a na ɛsɛ ɛbɛyɛ dɛn ɛsɛ ɛbɛgu yɛ so because hmm? Ah, your excellency wo de yɛba yɛba wowɔ ideas your excellency deɛ hmm. obi a ɔbɛka sɛ wonni nimdeɛ a yɛde boɔ man biara saa nipa no na ɔyɛ ɔbofoɔ yɛn mu bi yɛtie wokura sua adeɛ yɛ dɛn yɛfiri wo hɔ Enti no, wo deɛ wo nso boa yɛn ne mmra na yɛn ho yɛmfa wɔ ɔho. Yɛn no yɛn no yɛabasa mu odu kyɛn wo. Wɔho. Sɛsi a mprempren ne deɛ yɛn yɛabasa mu odu kyɛn wo. Nti wo boa yɛn ne yɛba a, yɛnyɛ sɛ NPP foɔ no a wobɛn wɔn koraa na wɔn prɛ wo to baabi no. Yɛbɛka wo ahyɛ yɛn yam ne yɛapɛ baabi business. Woyɛ business man. Wode wo business ideas aba ayɛ dɛn abɛ boa. Hwɛ nurses asɛm a yɛreka yi, Aduanaba, wahu. Ɛnyɛ nurses nko ara o. Yɛse nnɛ teacher training no ɔmo wɔ a yearly attrition rate of 15%. Sɛ teachers yɛ 150,000 a, afe bia 15,000 gyae. Tie nie o Aduanaba. Nkurɔfoɔ wei nso yɛ nkurɔfoɔ bi a aban bi a ɛsiane sɛ sɛnea Your Excellency ka ɔyɛ mfanimu aban, ɔyɛ aban a ɔnwene nhwɛ kan nti no, Wakɔyɛ nhyehyɛeɛ bi ama nnɛ nkurɔfoɔ bi rebɛnɛfete na wɔrebu ɔman no kwasea. Hwɛ! Akoma FM. Ɛdeɛn nti na Training College Allowance baeɛ? Training College Allowance, Nkrumah na ɛde baeɛ, Ɔmanpanin Akuffo Addo papa bɛtwaa mu. Ɛna Rawlings time, Your Excellency, Ghanafoɔ bebree na wɔkɔ Nigeria ne Liberia kɔkyerɛ adeɛ, na teaching service no nyɛ attractive. Ɛna ɔse yɛmfa allowance mmra na yɛmfa induce nnipa into the teaching service. Saa berɛ no na woyɛ teacher ni a wonya certificate A, Your Excellency meboa? Na training colleges nyɛ ɛyɛ ɛɛ ɛnyɛ ɛ ɔmo nyɛ licentiate exam na ɔmo nyɛ yes na ɔmo nyɛ tertiary institution but nnɛ saa adeɛ no ayɛ dɛ afiri hɔ ɛnɛ yɛwɔ teacher shortfall of about 200,000 but Mampɔn training college sɛ ebetumi afa nipa 500 aban sɛ betumi atua quota for 50 nti na operate way below capacity Ɔmanpanyin Mahama yii nursing training allowance ne ɛyi no firi hɔ, wanyi amfiri hɔ o, ɔde ɛyɛ student loan no bɛ replace ɛbɛ replace yɛ no afe baako. Nipa a enya training college kɔɛ no jump from 9,000 to 25,000. Nipa 9,000 to 25,000. Enti ɛdeɛ na bɛtie ɛnɛ yɛmfa ne sɛ nipa no wagye bosea ɛna ɔde atua ne school fees na owie yɛ watua ka na ɔkɔ aburokyire a obi amfa ho. But nnɛ, wo se yɛde sika etua nipa, nipa no wie a, wannwene ho sɛ ɔman yi na ayɛ dɛn ahwɛ no o, na wasan agya ɔman no hɔ yɛ dɛn ɛkɔ. Ɔman yi nso yɛkɔ ahohiahia mu sɛ sɛ adeɛ no koraa montumi nkyɛ, wɔn sɛ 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 ɛtwetwe wɔn bo, wɔn sɛ nansa ɛba abɔnten sɛ wɔn so wɔn Your Excellency boa me. Na wowɔ time bi o. Dabi. ɛkɔ sua adeɛ wɔ aburokyire no mhm. emu dodoɔ sɛ na ɛɛba eti ɛyɛ adesua sɛ thank you very much dabi dabi sɛ masɔ de wakasa masɔ de kasa na odi dabi I will start I will start discussion with you I start with you Ma one minute because wọn sɛ ɛdi anaba wọn sɛ deɛ wɔn sɛ. Dabi o ma ɔma ndɛ I'm not considering that. One minute mesrɛ wo mesrɛ wo Why you late one and consider? 30 seconds. Ɛdi anaba 30 seconds. NPP NPP. Ɛne nsɛnsɛm a ɛkɔ so no, Aduana ba sɛ menam paa na mehu sɛnea NPP foɔ asɛe ɔman yi, wɔn asa atumi anya akokoduro de sika twitwiridii akɔyeyɛ billboards asi baabi a na me nsono mu te. Na sɛ NPP foɔ nnwene Ghanafoɔ ho. NPP foɔ wɔn no kakra a wɔn bɛnya adi anaa ɔman ne mogya a wɔn nom no ɛno na wɔn yɛ de wɔn dwene ho. Ɛnnɛ nipa baako atumi a erect billboards bɛyɛ 30 baako koraa yɛ 150 million a calculate hwɛ. Wɔn nya saa sika no wɔ he? Nansa yi ara NPP Bantama election yɛse nipa baako amonom ɔsɛe 14 billion wɔ lusu yi ɔse ɛnyɛ sika. Party a nnura yi a na mo nni sika a mo srɛsrɛ sika wɔ kwan ho mo tɔn credit one cedi one cedi no ɛdeɛn na asie wɔ sɛkyerɛ gyama ase ntumpan ana nnɛ nipa baako ne bɔtɔ mu ayɛ ma mo sika adɔɔso ama mo se sɛsɛ mo sika nkɔ mo bɔtɔ mu nti sika no yɛnkɔ twa one million ne 2 million sɛnea ɛbɛyɛ a sika no ɛbɛyɛ dɛn ɛbɛkɔ mo bɔtɔ mu yɛ because sɛsɛ 250 Ghana no koraa ɛdɔɔso ma mo dodo. Ɔmo sɛ kɔyɛ printing. Ɔmo sɛ kɔyɛ printing. Ɔmo sɛ kɔyɛ printing. Eti ɛdi na ba awurawusɛm a ɛwɔ mu sɛ. Thank you very much. Ɛnɛ sɛ ɔyɛ Ghana ni na wohu Wontumi billboard, wohu Asare Ako billboard, wohu Koka billboard a, ɛwɔ sɛ ɛma abufuhyew bi bɛhyɛ ɔmo sɛ nkurɔfoɔ yi sɛnea ɔmo asɛ asɛe ɔman no. Saa bere nka wɔ sɛ ɔmo wɔ ahobrɛaseɛ. Maxwell, ma mi ntie o. Me nua ne kasa a ɛtɔ da yɛ a na ɛyɛ mesere kakra. Mo deɛ kɔhyɛ IMF ase. In simple terms, IMF, wo ba kɔ private school, yɛse yi no firi hɔ fa no kɔ Saito. Wo ne wo yere modidi anɔpa awia anwummerɛ, yɛse daabi, monidi anɔpa awia ma monidi na monidi anwummerɛ. Sɛ motwitwi mo se anɔpa, wo nkwadaa motwitwi mo se, IMF se mosɛe paste, nti montwitwi anɔpa nko, anwummerɛ ma montwitwi. Kofi, woammɔ wo bra yi a na yɛhyɛ mmara fo sei ma wo. Sɛ ɔne me yɛ adwene. NDC, mokɔ, mode yɛkɔɔ IMF. Ɛna ano yi koraa mpo a yɛka yi levy, mo ka kyerɛ sɛ we should run back to IMF na yɛnkɔ hyehyɛ mmara fo sei nsan ama yɛn. Meba nya aboterɛ. Na IMF yɛkɔ 16 times. Okay. Odike, Walker on boardroom. Yeah, wrap up ma me na me nya ade bi sisi. Mo nursing training allowance mo twam. Teacher training allowance mo atwam, free SHS mo sɛ ɛmoa wɔ man no yɛde ba a ɛnyɛ yie. Adeɛ bi a yɛde bɛboa ahiafoɔ bi. Kofi me se ɔse wɔn sɔɔve dum so a me se na aka bosome ama yɛrebɛto aba ɛna energy minister power minister then bɛgye tuu mu sɛ dum so aban ne nni sika ntia. It wasn't about capacity. Mase one minute. Kofi one minute mede ma no si on this. No, no, I'll, I'll come back to you. I'll come back to you. So wo na ade yɛ baby. Walker, mame announce me phone lines no. Mo a mo hwɛ yɛ on Onua TV. From Nondu Kobia no, we may be off Onua TV by about 5 minutes. Radio and Facebook page and YouTube you bet my rapper. But a very happy birthday kɛseɛ nkɔma nipa mmienu ɛna nɔpɛ yi. Happy birthday to Esther Opoku Afriyie. Onyame nhyira wo. Wo sister panin ɛyɛ Linda mo wɔ Mercury. Me nua Ofosu Boakye ne mpasua so so am Mercury. Nti Esther Opoku Afriyie ɛnɛ yɛ wo birthday. Happy happy birthday wo big sister Linda so am Mercury ɛwɔ wo happy happy birthday. Saa nso ɛna birthday kɛseɛ ɛnkɔ ɛma de yɛne ankasa yɛn nua Benjamin Edu ɛwɔ newsroom multimedia media general aha TV3 Onua TV and all the platforms ne ne ba ɛnɛ ɛyɛ ne birthday kɛseɛ Benjamin Edu ne ba ɛnɛ ɛyɛ ne birthday kɛseɛ paa nti Ben anɔpɛ yi happy birthday ne ba ɛhɛn ɔse akwadaa no bɛyɛ lawyer nti wagye ne wig kɛseɛ kɛseɛ ɛna ɔde ahyɛ no happy birthday. Saa nso na the last happy birthday kɛseɛ nkɔma ɛyɛ from Jennifer to Nana Esibe aka Sak Sokat is it Sakatoa is it Sokatoa na we producer ayɛ no Sakatoa producer ayɛ Sakatoa o Sokatoa okay from London nti Jennifer ɛwɔ Amsterdam wɔwɔ Nana Esibe happy birthday kɛseɛ ɛwɔ hɔ nti Nana another birthday ɛyɛ hwan ya okay ɔsɛ ɔfrɛ no ɔdɔ buroni ɔdɔ buroni ɔbaa yɛ yi ɔdɔ buroni nti ɔdɔ buroni live awurade abasa ɛnyɛ kɛseɛ wɔ so a very nice picture and a very sweet lady odike wei deɛ number yi abayɛ yi picture yi ɛyɛ waa wo picture a ɛsɛ ɔhwɛ ne yie. A very nice picture and then you like this type of pictures. Ɛyi nti ɔdɔ ɔdɔ broni ɛnɛ yɛ birthday happy happy birthday to you Awurade nhyira from Angel ɔyɛ ɔwɔ marketing department ɛwɔ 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 media general nti anɔpɛ odike ɔdɔ broni ni nie ayi so so sweet happy birthday to you nti. Nti abusuafoɔ yɛbɛda mu nyinaa ase. Ah, nti happy birthday sɛdeɛ ɛdi kan kan. Nti wo a wo celebrate wo birthday nyinaa no yɛda mu nyinaa ase. Uh, Esther Opoku Afriyie once again happy birthday from your big sister uh, Linda. Nti onyame ɛnyɛ mu nyinaa kɛseɛ. Mebakyɛw 03224 98035 03224 98036 03224 98037 ana 0243 1144 97. Uh, Masɔ wie ma me na afei menkɔ matiefoɔ hɔ na uh, yes. Sɛbi dum so Ameri power mm. uh, cow power Ameri ama December 2016 na na NDC firi so. Nso ne nyinaa wɔ hɔ ne nyinaa no ne yɛ da so ekusu wɔ dum so. Kofi sɛ ɔne me yɛ adwene. Okay. To the point sɛ mɛsɛ aka bosome koraa power minister then though no ɔyɛ deputy. Ɛbɛgye tu mu sɛ aban ne ne sika a wɔde to crude. There were other gensets a na aban no nya sika ntɔ. Comment quickly on mo party election. Nanka. Wate ase nti mo ɔmo nclaim sɛ dum so ɔmo yɛ biribi afa ɔmo anyɛ hwee. Mm. On our party no, Kofi largely yɛ nneɛma no yɛ very successful. Woyɛ dɛn a NPP soa me ɛrepresent NPP ɛwɔ Ghana nyinaa nti sɛ NPP soa me kɔyɛ biribi na ɛyɛ dede pɛ mm. ɛka sɛ NPP foɔ no na ɛbɔ atwɛdeɛ because yɛn nyinaa yɛ wɔ the same symbol the same colours the same name. Mm. Wate ase wohwɛ polling station election a yɛkɔɔyɛ no a about 95 to 98% na yɛ very successful adede biara ma mm. but ɛyɛ ɛ baabi kakraa bi no woyi kasa ɛnyɛ NPP fo ɛnyɛ yie because ɔmo kɔ bɔ maa adeɛ nso ɛma ama dede no bi wɔn ma kofi ma kasa ne ɛho hia ɛkyɛ sɛ imagine yɛyi committee. I was the regional chairman of the uh, committee a ɛhwɛ election no so at the polling station and co coordinators deɛ kofi oh nya abotrɛ nya abotrɛ ɛyɛ me na mekɔ kan ama asɛm. Ɛna wontumi mhm. ɛno is even a year old. Oh, okay. Afe atwam koraa bɛɛ 2020 mm. December yɛto aba no wie no mm, mm. Ɛna meka sɛ nneɛma a ɛma yɛ votes ama ɛkɔɔ fam. I mentioned MPs election a yɛyɛɛ sɛ polling station election wɔsi yɛ biem no yɛnya card bearing members ɛna meka sɛ regional executives anamontuo bi nso ankɔ yie. And I mentioned Wontumi nso eh, gold a wɔbɛyi no wɔ TV so no and I believe on my Wayi ba fam paa. Yes, ɛna meka sɛ mebɛkaeɛ no but instead of responding to me no ɛna ɔbɛ attack Kyei Mensah Bonsu. That's right. Wate ase. But I believe sɛ ayi oni oni hu a ɔde bɛto dwa ne deɛ. Anyway, maame nfa But the callers point- bɛɛ but the three. point is- the point Mede is- ase. but- Maame anase phone lines bi 0322498035 0322498036. Mo a mowɔ Onua TV eh, numbers no gu screen n'ani nti mobɛtumi apeke numbers no. Hello, good morning. Ɔpanyin, Yes, sir. Nyankopɔn asomdwe nka wo. Ɔnka wo nso. Wei yɛ the king of taxi drivers, aka aka Abɔbɔsi Gɔgɔdɛ. Mame ntie very quick kwa me time ni so akɔ Ɔde ne straight. Kwaku Appiah nko a ɛna wawo ne tia ɛɛ na bi ɔwɔ kurom ase dendendenden koraa na mesrɛ odike deɛ yɛ na ɛtɔ da bi wɔ ne yɛka n'asɛm a yɛ na bɛyɛ sɛ masa mesrɛ nti sɛ ɔdike sɛ sɛ ɔyɛ ɔyɛ de ade ɔyɛ ɔpere president anaasɛ ɔyɛ deɛ ɛyɛ too much. Okay, hello, good morning. Ɔbaako no te sɛ. Mankɔ Amerika ma minti okay kwa. Ansɛ sɛ deda dodo no asɛm da bi. Na ɔfa yi sɛ wɔfa ase megyina mu o yɛ dɛ na ɛduru so a communication officer. Mate. Bosomtwefoɔ nyɛ m'adom na ɔmo mboa me. Na me boss no ne di ɔse ndɛ wayɛ adwuma no nyinaa na Nyame ka no paa. Na ɔyɛ so happy birthday deɛ na ɛnyɛ Julius Agyewa ndɛ so yɛ ne birthday o. Okay. Ah, nti ɔfa ayɛ ayɛ so no bi ma yɛ. Na ɔfa Ɔn sɛ dɛ tumi hyɛɛ Kufuor de ne NPP foɔ nsa 2017 ɛna ɔstate sɛ ɔblame sɛ John Mahama ne NDC foɔ abɔ ɔman no. Waka ara ma yɛbɛsii Covid mu ɛma no de nsoboɔ no sa kɔbɔɔ Covid sɛ Covid nti na ɔman no asase. Okay. Sɛsei ɔman no asa agye nsɛmmu ama ɛsi a wosa sɛ Russia ne Ukraine. Ɛfiri dɛ da biara bɛnya obi de soboɔ akɔ akɔbɔ no. Thank you. Hello, good morning. Who are you? Hello, 03224 98035 98036 and 0243 114497. Good morning. Good morning. Yes, sir. Diana Bakose Asante Amia Seven Wonder. Mami Ntio, quick one. Quickly, Mami Ntia Ivan Samankwa no Nurudin Abbas. Na Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, Nyankopɔn sɛ yɛnka nokorɛ. Ɔman no ɛdi sɛ Yɛn kuafo bere a yɛbrɛ no nyinaa no, ne nyinaa gyina Nana Addo Dankwa Akufo-Addo. Nti ɛno deɛ ɛbɛyɛ a ɔmfa ɔman no nto hɔ na ɔnkɔ. Meda ase. Hello, good morning. Morning. Yeah. Pastor Femi Thomas. Mami nti o, bo frefre he. Mpacho me di aso. Wo di aso, di aso wɔ which of the regions? Mpacho Denkyira, Denkyira. Denkyira, mpacho mami nti o. Mpacho Kufu Ado de yɛ sɛ, Kufu Ado party yi wie. Sɛ ne 4 years na aka deɛ ɛbɛha adwene. Adɛn? Papa na wabɔ ho nti sɛ yɛpam no firi so. That is wrong. Okay. Akufo Addo wie ne 4 years na aka na ɛbɛwu. Nti ɛkɔm de o. Okay. Hello, good morning. Hello, good morning. Ɔfa Kofi na ɔte sɛn? Yeah, hwan ni? Yeah, yɛfrɛ me Kogi, meka sɛ Fita bi Johnson pɛɛ. Maame nti o. Yo, maame nkyia me nua Abbas Medin, ɔsan kɔ com eh, deputy communication officer. The second time no menim sɛ Asante region man yɛmfa ndɔmɔ no because ɔbaeɛ wa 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 transfer eh, communication ama no akɔ n'anim paa nti Maame mebɔ nti o. n'aba so. Yo, ɔfa Kofi Akoma yɛ FM. yɛhwɛ yɛwura eh, Akufo Addo ɔbɛtena abannwa so a ɛde ahokyerɛ ɔyaw na ebue na Ghanafo kɔ mu. Ɔfa Kofi wobɛhu sɛ ɛno a E-levy nsɛnsɛm yi a aba yi a na minorityfoɔ kasa tia E-levy yi a na eh, yɛn nuanom majorityfoɔ nte aseɛ no. Hwɛ E-levy a yɛgye too mu yi baanaa wei. Wonim sɛ mekuta eh, 500 Ghana cedis ɛkɔ sɛnde ama me maame wɔ akuraase a eh, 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 sisi a yɛse mentumi nsɛn mfa mma mo ba mu ne merchant sɛ ɔmfa ntu ɛmfa ma me maame gye sɛ mede to me wallet so na deɛ mmara paa nie. Okay, meda ase. Good morning. Hwan ni o? Hello, morning. Yes, sir. Ayagovi. Yes, sir. Oh. Yeah. Maame mmɔ aba so paa. Ɛne ɔnabo ne redi aba adwuma no nyinaa. NDC bɛgyina akyɛ aba no mɛsɛ fi. Ɛkyia no. Ɛɛ aba akyɛnfoɔ ne ɔnabo de. I'm sorry, time ni so a woba nkyia dɔɔso. Good morning. Hwan ni o? Hello, good morning, Kofi. Yes, sir. Nyame ma ɔho ba ma me ɛku na deɛ mefrɛ fi kumasa. Maame ntie o. Na wɔmmɔ Mr. President yɛwura Odike ho. Hwɛ Ghana foɔ mesrɛ mo mo tie. Wɔhu sɛ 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 yɛwura Odike NPP foɔ si yɛ ba aban mu a NDC foɔ si yɛ ba aban mu a ɛnyɛ minista wo nkɔmɔ no yɛ ɛhia ɔman no o. Yɛfo ɔman no nhyɛ ne nsa na n'adwene mu pɔ no a ɛwɔ ne tirim no a ne mu dɔ ne ne nyansa ne ne nimdeɛ no a asɛm bi a ɔma ho solution no wɔn na sɛ Ghana sika no hyɛ ne nsa a wɔde bɛyɛ atoteɛ ma me. Okay, meda ase. Good morning. Hwan ni o? Papa Kofi, good morning. Yeah. Mepakyɛ me bia na ɔgyina ti dwam kasa Ma ma me nti o, wo ne me last caller. Mepakyɛ o, wɔn sɛ ɛno na wofrɛ ma bi wɔ so wɔ fom so no nti a na ɔba se an ti sɛ ɔka bi sɛ man deɛ wɔba saa ɛho hia me paa. Ɛbɔ odi ka ba so. Meyɛ full MPP ni, wobɛ dum PZ a Ronaldo ba no yɛ faa me 2 million ma me kɔ fie busu ni. Eti de o odi kesi ba se MPP fo no. Ɛyɛ me dɛm ɔde ɔsɛ ɔba se because Akoma asɛm yɛ yɛka FM. akyi ɛwɔ puntum. Yɛka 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 ho yɛn ntɛm ne wɔfa no ɔko kyerɛ odi ka ɛne sɛ. Okay, maame nfa good this caller. Good morning. Ade no kɔtɛ yante. Tupac maame nti o. O ɔbɔ ɔbra ne din paa na bi ka Nyankopɔn nhyira wo. Ɔmo akɔtɛ nkyɛn wɔde wɔm no aboa kurom na. Na meka kyerɛ wo ɛ ɛ yɛwura diki ana afei bi so no ɛ NDC a ɔwɔ sɛ ɔmo nka ɔmo ano ntom ɛsan sɛ deɛ Nana Addo yɛ no ɛboro adwene ne nteaseɛ so. Yɛka dum so a maa ma wɔgyina asɔfo dum so o. Sɛ Kofo kɔ mo time wɔde power plant bi baeɛ ewi aseɛ na barima ama wɔde ade no wɔ Sierra Leone sɛ wɔmɛkae a wɔde akɔsan so wate aseɛ ɛti dum so bɛn na wɔtumi sɔ boyɛ Nana Addo ba yɛ sɛ nneɛma no nyinaa kɔta. Okay, meda ase. Obi de message aba, ɔsɛ hi, Kofi ka kyerɛ Maxwell ma me sɛ me ba baa ɛwɔ nursing training, on receive allowance for the past one year as a final year. Kofi sakra wo foɔ nyinaa ɛretie anɔpɛ yi. Nyame nhyira. Maxwell anɔpɛ ma me na wase. Deɛ allowance aban de ne ka ɛne deɛ ɔno nso watwam ɔntua deɛ ɛhe na ɛyɛ. Okay. Ah watwam loan ɛne ɛyi grant ɛyɛ pɛ. Yes. Loan ne grant Obi a ɛyɛ ɔsɛ pɛ. ɔma w'adwuma ayɛ. Okay. Na wa wakɔyɛ adwuma one year na otua ɔka. Ɛne deɛ ɔsi Ɛne deɛ ɔsi ɛne Mini hwee ɛne ma patɔ ɔdeɛ na ɛyɛ. mini hwee wakɔ pɛ bibi yɛ. Nti Mini hwee yɛnyɛ wakɔ pɛ bibi yɛ no. Ɛnidasoɔ wɔ ɛso sene obi a ɔbɛfa wa Uh, wɔtumi tua. Kwasi Ado Odike anɔpɛ yi maame na wase Abbas Nurudeen thank thank you very much uh, final words what is your comment o final words ne sɛ yeah me nuanom NDC foɔ sɛ reorganization ahyɛ aseɛ yɛsrɛ deɛ NPP foɔ yɛ no yɛmpɛ sɛ yɛbɛhunu bi baabiaa obi a obɛtumi ayɛ adwuma no ɔno ne yɛmfa adwuma no nyɛ dɛn ɛnhyɛ ne nsa ne yɛnkɔyɛ kokoa mu adeɛ nkɔyɛ ayi ma amanfoɔ bu mmɛfu. Yɛnyɛ deɛ ɛbɛboa party no ne yɛmfa yɛ party no nyina na fapem papa so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Ghanafoɔ bɛhu yɛn mmɔbɔ na 2025 wɔde ɔman no ahyɛ yɛn nsa na Ɔmampanyini Mahama ne nnwumadie a ɔhyɛ aseɛ a wanwie no nyinaa no ɔde akɔ awieɛ pa. Thank you. Abusuafo ha ne yɛde dwumadi no nyinaa bɛsi. Me din de Aduana Bakofi Asante on behalf of the production team. Mɛda mo ase mo a mowɔ MCR ɛwɔ Onua TV team no nyinaa special good morning to you all. Woba Akoma 87.9 FM a Nana Asansu Mensah ɔna producer ɔputu the show together. Saa nso na Obibini Akohene mepakyɛw me sorry ɔno na ɛde Abibi Nsoroma ɛbrɛ yɛn the best of reggae ɛna ɛde ɛba the Walker man anɔpɛ yi ɔna hwɛ Facebook page ɛde ma yɛ ɔkogye aman anɔpɛ yi nyame nhyira wo saa nso ɛna ɛyɛ me a meba obolo nyame yɛ obolo ɔno nso ɛboa the production team the entire team ne nyinaa ɛda mo ase on behalf of the team anɔpɛ yi good morning yɛsɔre ɛma abibi nsoroma up next with obibini akohene wɔde aboa mo.